Wanya na kyerɛkyerɛ wo nsɛm mu de akyerɛ yɛn. Wei yɛ mmarahyɛbadwa no de ma ɔmanfoɔ a wɔnom wɔ bosome frɛ ho abatoɔ mpɛsoa so ne ne na woteɛ na mmarahyɛbadwa fie nso ɔyɛ ranking member ma ɛdɔm kuma wɔ fie hɔ a na yɛda so gyina mmarahyɛbadwa fie hɔ. Nkra yɛn nsa ɛka ne sɛ sesei deɛ ɔkɔduru hɔ a sɛ dɔm dodoɔ no mu no huhuhu bi kɔ so aane na adɛn na mpanin si gyinaeɛ ɛna wɔnom nka nkyerɛ yɛn ɛna mpanin si gyinaeɛ ne nyinaa ne sɛ sɛ meka sɛ panin a ɔda dɔm dodoɔ no ano no Onimuonyamfo Mahama Ayariga, sesei deɛ ɔnyɛ baanodani ma dɔm dodoɔ no biom, yɛabɔ ne dini, ɔbɛdi soafo. Mekɔ. Sɛn na ɛyɛ na ade ma wɔn? Oh, the time na mma wɔn 70 cedis. A day? A day. Eti mekɔ ba a, na sɛ wɔanyɛ aduane a, metɔ aduane, mebisa no, mefrɛ no sɛ, ɛdeɛn na wɔn bɛdi? Anaa adeɛ na ɔno bɛdi? Ɔka a na matɔ na mede aba. Na yɛn nyinaa yɛadidi na yɛada. Eti ɛdidi mu ara na akwadaa no nyaa, ɔnya 3 years. Yɛwɔ no third February 2023. Ɔhene, m'agya mmra wo mu ne yɛnkɔ ntɛm. Eti mefa no sɛ next year third February na akwadaa no anya 4 years. Ɛna eti edidi mu a na maame yɛ dɛ efiri mu. Ti me ne ɔbaa no ne n'abusuafoɔ nyinaa na ɛkɔɛ ɛkɔyɛɛ maame ayie wɔ Gyaakye. Ti ɛkɔyɛ wieɛ no na ɛyɛ sɛ mepɛ adwuma yɛ dɛ ɛma ɔbaa no yɛ dɛ ɛyɛ. Ti mebaa na mmaa ne sika. Ɛsɛ ɔmfa nstate adwuma. Nti ɔde kɔfaa nku. Nku no a ɔkɔfaeɛ no. Sika, woka sika a, ɛyɛ a bɔ sika no din. Sika sɛn? Nku no memaa no thousand. Ɛna ɔde kɔfaa nku no. Nti ɔde kɔfaa nku no, ɔyɛɛ sika no basaa. Ɔhyee sika no. Ɛna me mma no gyaee nku no. Ɛna mesan maa no thousand biom. Ɛna ɔse ɔde bɛnoa kosua atɔn. Ɛna ɔde noa kosua no tɔn. Nti ɔtɔn kosua no a, obi a me ne no da ɔbɛyɛ 10 to 11. Kosua baako a 3 cedi a obi tɔ no, na ɔde ne number ama nipa no. Wantumi nka nkyerɛ nipa no sɛ ɔne bɛrima na ɛte. Kosua a yɛanoa ne mako anaa? Anadwo 11. Sɛ ne deɛ yɛngye number. Na nipa no afrɛ. Na sɛ bia ɔpɛ delivery na na sɛ wiase kɔ n'anim. Kosua a yɛanoa baako delivery. Sɛ nea bi a adwuma no kɔ n'anim. Ɔfrɛ na sɛ me me peke kɔɔ no a, na ne bo afu. Ɔhu sɛ nipa no, sɛ adeɛ kye na sɛ nipa no frɛ no sɛ mefrɛ nipa asomasi ɛna ɛpekeeɛ na wate me hɔ ne sɛ hwɛ na mamfrɛ wo biom na ne bo afu. Na ɔne me, na ɔne me ntɔkwa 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 saa. Eti na ɛɛ I think sɛ ɛdii bɛyɛ some month na ɔyɛ kɔɔ bi. Ɛna meka kyerɛ no sɛ woyɛ a mɛgye phone no, ɛno koraa na ɛyɛ yam. Na meyɛ sɛ woyɛ a mɛgye phone no. Ɛna ɔse adɛn na mɛgye ne phone? Ɛna mese ah na abɔ 10:30 to 11 wo ne hwan na ɛyɛ call no? Ɔbaa a wo ne bɛɛma te a w'abusuafoɔ nim sɛ me me nkyɛn na wowɔ na biribi si a me me hɔ na wɔn ba no, hwan na wo ne no yɛ call no? Ɛna megyee phone no. Megyee phone no na mekut me me phone ɛda hɔ touch phone na ɔde ahwehwe fam asɛe no. Mamfii no nti na me ne me ba no ɛda me bed no so na ɔbɛto hyɛɛ me so mia me mene sɛ memfa ne phone ma no. Omia wo mene? Barima mu a, katakye a ɛte sɛ wo. Ɛna me patiri no sei na me nsa bɔɔ no ɛna ɔde su pieɛ nti maame bi wɔ yɛ hɔ na ɔyɛ ne kurom ni ɛna ɔsɛ o ne kurom ni deɛ ɛna ɔpɛ n'asɛm na ne kunu nso pɛ m'asɛm nti ɛyɛ na ɔsɛ ɔbusa no sɛ adɛn ɛna ɔsɛ mabo no na mekaa sɛ memmɔɔ no Ɛna ɔbaa no yɛɛ sɛ, sɛ mabo no ɛna me mese memmo no ana ɔfiri nsuo ɛbɔɔ me dua sɛ sɛ mennim na mesɛ yi sika ma ɔbaa biara deɛ a nsuo no nya me. Ɛna man no ɛkaeɛ ara sɛ ɔnane dua no. Nti sɛ ɔmo sa nsuo ma a na ɔde nsuo no gu hɔ no ara ɔse wadane. Bra bra w'anim kakra. Sɛ sɛ aha menka sɛ bra w'anim sɛ bɛtena w'anim wɔ kyɛ sɛ nkɔmmɔ no speedy up fa to times two bra w'anim. Ɛdeɛ paa na asie ankasa. Sɛsi ya no deɛ asie ne sɛ ɔbaa no me mate sɛ sɛ ɔkɔwale na waleɛ deɛ memfa ho. Ah ɔkɔware sɛ sɛ ɔbaa a wode no firi Sankɔre abɛtena wo nkyɛn no. Wonim anwom wei to? Aso wonim to? Ɛto nkwanta ayɛ apae. Aso ayɛ ma do o. Bɛma wato ma no ma me. Wayɛ ma den. I'm not a musician wa. Oyere no ɔde aso. Ɔde sɛ. Dora Dora. Nti Dora ayɛ ma de, ayɛ ma de, ayɛ ma de. Ataa nwumɔ ee, kasa nwumɔ ee. Ɔsɛ mo de bi yɛ sere ankasa. Eti wosi ɔkɔware da bɛyi? Me ɔmo se next month 13th. Hwan na ɔkɔware no? Nipa no yɛsɛ ɔ Ɛdweso Donaso baabi a ɔsese ɔyɛ adwuma no. Na ɛyɛ dɛn na ofiri wo nsam tumi kɔnya obi wɔ Donaso? Sɛ yɛtɔn me kaa m'adwuma asɛe eti mekɔ adwuma ɔkɔfaa ne kaa akyire wɔn kaa akyire bɛtenaa me nkyɛn a mede no akɔto sukuu. Nti mekɔɔ adwuma, mebaeɛ no akyɛ sɛ ɔne me ba no ne Wɔn ne ka akyire no nyinaa na wɔn afiri fie. Ɛna wokɔ abusua hɔ kɔ bisa no ase anaa? Mekɔɛ a abusua no ne ne tena ase sɛ yɛnka asɛm no, ɔbaa no se ɔnware bio. Na wayɛ ne ho adeɛ? Daabi, sɛ ɛyɛɛ no a mekɔ mekɔto akwadaa no din no meyɛɛ sɛ mehyɛ wɔn date sɛ. Baa bɛyɛ ne ho adeɛ. Saa, nti abusua no deɛ na wɔn nyinaa nim me. Nti sɛ dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ boa wo? Nti seesei deɛ mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ akwadaa no nso a waba no Ɔsan se akwadaa no nyɛ dɛn? Ɛnyɛ me ba. Ah! Ne sista nso aka sɛ ne nua no ka kyerɛɛ no sɛ, Me mehuu no na ɔnyem. Wohuu ɔbaa no wɔ sankɔrɔ hɔ? Ɔse me mehuu no no na ɔnyem. Ɛna wotumi san han kaa dɔkono, ntɛw dɔkono nom ne adeɛ. Enti me mehuu no na ɔnyem, ɛna me mese mɛhwɛ no na mawaa no. Mɛtumi abisa biribi kakra? Nana, yɛnkɔ. Bere a wode no firi sankɔre baa ha no, edii mmerɛ sɛn ansa na wɔka kyerɛ wo sɛ ɔnyem? Anaa wohui sɛ ɔnyem? Mepakyɛw, medi nkan de no baa ha no, na me ne no te no, ne bra bi wɔ hɔ, ɔka kyerɛɛ me sɛ ne nua no osua nti ɔde no yɛ dɛ kɔto adwuma mu. Nti ɔkɔ ɛna ɔma no sesaa ne nnoɔma yɛɛ dɛ ɛde kɔe. Nti ɔpapa firi mu. Nti ayie no mu a yɛkɔeɛ no, ɛna wɔn san kaa asɛm no na ɔyɛɛ dɛ. Ɔse wode no baeɛ no, ɛdii sɛn ansa na wohu sɛ ɔnyem? Ɛno koraa deɛ ɔnyemeɛ no, me me solo no a mete ha no, wammɔ me amaneɛ. Ah! Wo ne no tenaa how many months ansa na nyinsɛn no reba? Memfa no sɛ getting to bɛyɛ 5 months. Wo ne tenae 5 months ansa na wɔrenyem wo. Na kyerɛ sɛ ɔntumi nka nkyerɛ wo sɛ nyinsɛn no ɛyɛ obi dea because sɛ ɔbaeɛ no ɛna ɛbɛyɛ 2 months bi ɔreka sɛ ɔnyem dea no ka bɛhu sɛ ɛbi a ɛyɛ ampa. Na 5 months deɛ sɛ ne nka ne ho bɛkyerɛ ɔbaa pemfoɔ kakra. Ɛhɛn. Na wogye di sɛ nyinsɛn no ɛyɛ wo dea? Mepa Okay. Sɛ me ɛnyɛ me deɛ a mengye obi nyinsɛn nyɛ dɛ. Nhwɛ. Nhwɛ. Nana ne nyinaso a ɔde gye die no yɛ deɛn? Deɛn na ɛma wogye di sɛ ɛyɛ wo dea? Deɛ megye di sɛ ne sɛ awoɔ kaa no no mema no kɔɔ maame hɔ kakra. Yɛnyɛ awoɔ kaa no berɛ mu o, hwɛ. Mese deɛn na ɛma wogye di sɛ nyinsɛn no yɛ wo dea? Obi a okura wo nan mu sɛ wobɛyɛ dɛ anyem. Ah, wo nsa nam wo kotodwe anim saa. Dabi wohwɛ no wohwɛ no ɔmpɛ ne ho asɛm. Ɔbaa bi anka nkyɛn sɛ ɔnyem da. Bisa no. Bisa no sɛ ɔne ɔbaa bi tena ɔbaa bi aka kyerɛ sɛ ɔnyem da. Ɛno koraa deɛ ɔbaa ka kyerɛ me dadaada. Ɛna ɛno wɔ he? Ɛno koraa deɛ ɔwɔ ɛyi me ba no maame hɔ ɔwɔ ɔnena hɔ. Enti mese deɛn nyinasoɔ na wogyina so ma wogye di sɛ Dora nyinsɛn no ɛyɛ wo dea? 5 months no nyinaa no wo jack ɛyɛ adwuma? Mepakyɛ. Ɛdeɛn nti na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ adwuma? Ɛno deɛ. Ɔhema ayɛ a mɛmo akɔsɔ ahwɛ. Meyɛ ɔbaa no abɛsɔ ahwɛ. Ah? Ei, ɔhene. Sɛ woahu sɛdeɛ asɛm no si teɛ. Ɔhema, kyerɛ sɛ wodi agorɔ a yɛbɛkiri mu ato hɔ sisi a ne yɛde ayɛ Ɛnna na na obi ba ha ɔ, ɔsɛ yɛsɛ kɛtɛ ma no. Yɛsɛ yɛn nyinaa. But akoa no ntumi anyɛ wei. Enti yɛmpa ɔbaa bi mma wo. Mepakyɛw. Wo sɛ? Mepakyɛw. Eti wohwɛ anadwo mu na ɔtumi kɔ bɛyɛ sɛ? O oh, mebɔ adwuma paa. Mese bɛyɛ sɛ me dɔ. Tumi kɔ tere. Tere. Three in one anaa three one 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 one. One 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 one. Anaa 1 minute 1. Dɛbi dɛbi. Wo tere no deɛ nana kee werɛ ɔbaa no ma me na mi. Tere deɛ mi ntumi mpene ma wo nkɔ tere. No. Ee nana ɔsɛ. Nsɔre ahomakye akɔ adwuma koraa mi yɛ adwuma ansa na makɔ. Saa ahomakye no bɛɛ time bɛɛ sa. Oh mefa n sɛ tere no. Ahomakye tere. Yeah. Mi ayɛ awie na makɔ dwale. Bɛɛ fɔ na mekɔ. Na na akɔ no. Ɛsɛ passenger a mokɔ dwa. Na ne ti mu ɛndɛ ba saa. Ne abɛn twɛdɛdɛ twɛdɛdɛ saa ɔhene. Bɛma na w'asɛm no a woka no sɛ wo ba no nti na wobaeɛ anaa? Na wo ne Dora no akasa? Ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo bio no? Ɛyɛɛ saa no, wablɔke me line. Ɔmaame nso ablɔke me line. Mhm. Na wakɔ wakɔ Sankɔre hɔ? Sese ɔwɔ Adwisu do naa so. Ɛɛ, ba sɛ wokae sɛ abusuafoɔ no wokɔtoo ne din no, wɔn ka kyerɛ wo sɛ fa w'adeɛ kɔ. Nti na ayɛ sɛ nnipa bi wɔ fie a wɔn nim wo sɛ wo ne no tenaeɛ, wo ne no anyem na moabɛto akwadaa no din. Madam, woabɔ apia wɔn de akɔto wɔn anim? Mabɔ wɔn amaneɛ. Ɔbɔ ɔmo amaneɛ. Wakɔ hɔ? Ɔmaame no wɔ ha, ɔmaame no ankasa wɔ ha. Okay. Ɔwɔ dwe so ya. Okay. Nti ɔmaame no, mebɔɔ no amaneɛ. Mhm. Eti na mebɛkɔ Accra akɔpɛ adwuma bi ayɛ. Na Dola no de akwadaa no wɔ Donalds hɔ. Ɔne obi tɔn awaakye. Nti ɔde akwadaa no wɔ hɔ no, wamfa akwadaa no anyɛ dɛ. Mede akwadaa no kɔtoo sukuu mu wɔ baabi a mete no, Awraga. Sukuu no yɛfrɛ no God's Way. Mede no kɔtoo sukuu mu no a ɔrekɔ no, ɔyii akwadaa no firii hɔ de no kɔeɛ. Ɔde no kɔeɛ akwadaa no, ɔma no kɔtenaa fie. Wankɔ sukuu da. Enti sɛ ɔno kɔtɔn aduane no a, ɔse ɔgya akwadaa no wɔ fie a, wɔbo no. Ɛna ɔfrɛɛ me, frɛɛ me me sista panyin, ɔwɔ yɛ kurom Gyaakye seesei. Ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔsrɛ me sista ɔmmɛgye akwadaa no na ɔntumi nyɛ adwuma na ɔmfa akwadaa no nto sukuu mma no. Na week biara no, ɔbɛsɛnde ne sika ama no. Me nso menya bi a, na mede ayɛ dɛ aka ho. Ɛna me sista se, ɛyɛ me ba deɛ a, ɔntumi nka sɛ ɔngye no. Ɛna me sista yɛɛ dɛ ɛgyee akwadaa no. Ɛna me mekɔɔ Accra no. Nti mekɔeɛ a mekɔhwɛɛ adwuma no, na adwuma no nyɛ dɛ ɛmmoa me. Ɛna mebaeɛ. Nti mebaeɛ no, akwadaa no yɛde no akɔto sukuu mu. Every week biara no, wo sɛnde hundred cedis, me nso me sɛnde me deɛ ɛde kɔ. Mo sɛnde de ma hwan? Me sista. Na ɔde hwɛ akwadaa no. Bye. Ewie akyire no, wo ablɔke me line, wo maame nso ablɔke me line. Wo san se akwadaa no nyɛ me dɛ. Ɛsɛ ɔmo akye wo dɔgɔn, yɛka dɔgɔn a wote aseɛ? Ɔmo akye me gagya. Ok, gagya no nso yɛ line bɛn? Ɔmo yɛ ɔmo nim sɛ meyɛ John. Saa, wo wo feeli saa? Na me nso menyɛ John, meyɛ Peter. Ɔsɛ? Menyɛ John, meyɛ Peter. Woyɛ Peter, wonim nea ɛkɔ biara, wobɛtumi afa nsuo so. Simon Peter, Simon Petro. Simon Petro bɛn ni? Ke na nti ɔbaa no sɛsɛ wɔse sɛn? To nkra ma no w'ani abere deɛ ka biribi kyerɛ no. Dola no mepɛ sɛ mehu sɛ akoa no ɛyɛ me ba a ɔmmra na yɛnyɛ DNA. Sɛ ɔnyɛ me ba a yɛyɛ na sɛ ɔyɛ me ba a magye m'adeɛ. Ɛna ɔnyɛ me ba a ɛka a mabɔ bɛsi ɛnɛ no ɔbɛtua m'adeɛ ama me. Wohwɛ a wabɔ ka sɛn? Ɛka deɛ maame mabɔ bi paa. Ma me round figure wabɔ bɛyɛ sɛn? Ka no deɛ Mabɔ ka bɛyɛ two point something billion. Two point something billion. Mabɔ ka o, ɛnyɛ ɔno anka matɔ ka o. Na mentwi obi ka. Ɛnyɛ ɔbaa no anka mentwi obi ka. Na ɛsɛ 200,000 Ghana cedis. Ah, ɛnyɛ ɔno anka mentwi obi ka. Ka me a metwi me ka. Sɛ sɛ akora no wɔ mfie sɛ? Ɛyɛ ɛyɛ mefa no sɛ next year 2 months na wanya 4 years. 4 years. To nkrama Dora, ma w'ani mmere na to nkrama no. Dola baabi a wowɔ biara yɛfrɛ hɔ wahyɛ da adum wo phone. Dabi nyɛ hɔ, ɛhɔ nyɛ w'adwuma. Mese to nkra ma no deɛ nti a wode no baa ha. Deɛ nti a mede wo baa ha ne sɛ Dola mepɛ Yɛnkɔ sɛ ɛ, maka sɛ woba yɛnkɔ move on. ne akwadaa no yɛyɛ DNA ɔyɛ me ba a magye m'adeɛ ɔnyɛ me ba a ɛka a wabɔ fiti wɔ ɛɛ wo nyinsɛn Bɔ sika no mu di. etu nnɛ megye ɛɛ 2.5 billion wobɛba abɛtua. Bɛma na me feel sɛ deɛ ɛdi kan paa a ɛbɛma nipa wakoma atɔ yam sɛ ɔbɛhu nokorɛ no sɛ akwadaa no yɛ wo dea anaa ɔnyɛ wo dea. Sika deɛ yɛtutu ka nti ɛno deɛ ɔwɔ but sɛ ɔtua wo ka koraa a hwɛ mmerɛ a ɔne akwadaa yi adi hwɛ akɔneaba a wadi wɔ ne ho sika no ɛntumi ɛnsatisfy wo yie bɔ mpaeɛ na Dora nte wo nka na ɔmfa akokoduro mmra na mo yɛntumi monyɛ DNA no na hunu wo siberɛ. Wote aseɛ? Sɛ ɔbaa a ɔnim sɛ ɛyɛ wo anaa ɛnyɛ wo no, ɔde akokoduro bɛba sɛ ɛnyɛ wo a because ɛno so na ɔgyina ne watwe manson no sɛ ɛnyɛ wo a. Nti mesrɛ wo anidie mu ara sɛ Dora bɛte Asɛm a ɛnnɛ wabɛka yi, ɛno ne first important thing a ɔsɛ yɛbɔ Awurade mpaeɛ na sɛ megye die sɛ Dora so ɔmpɛ basabasa nti ebia ɔte a ɔbɛba anaa? Ne nua bɛrima na ɛɛ deɛ ɔdi n'akyi koraa frɛɛ ɛɛ adwuma mu yɛ panyin baako ka kyerɛ no sɛ ɔnim ne nua no sɛdeɛ ɔsi mu teɛ wahyɛ da na adum ne fon. Ona Donald so deɛ sɛ nyɛ kwan biara. Nana yɛwɔ ha na obi de ne yere bae DNA. Sister yɛ nyɛ ɔse mo nyɛ yɛ kan bɛyɛ 20 times. Yɛ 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 na ɛnyɛ papa ne mma ɔse me nte aseɛ. Me me se me nte aseɛ. Me me se me nte aseɛ. Ɛna ɔbɛte aseɛ. Kɔdaa five. Kɔdaa five. Five no mu nyinaa. Ebi two. Ebi yɛ bi ebi yɛ papa ne papa ne mma. Ebi so te fa nkyɛn. Ɛsɛ ɔde akokoduro pa na efiri nkran bae. Sɛdeɛ. Ɛbɛyɛ duro. Gye sɛ ɔde akokoduro. Paa. Na dollar no nso me wa waste me time. Okay. Nti wobɛsum wɔ hɔ. Nti ah. Nti Mo wa yɛ na me kɔ edua ayi. Yɛ kɔɔ yɛ no edua no a me ka sɛ ɔdane yɛ no wanane o nti ma ne gyaa adwuma no yɛ. Nti me ba o ayi wo so din no de sɛn? Agyei Solomon. Agyei Solomon Solomon nso deɛ wiase nyansa nyina wo na ne kura no. Sa. Sa deɛ Agyei. Sa. Ah yɛwɔ school na class 3 book bi na Agyei Agyei yɛ ndɛdeɛn? Oh bloggers yi nyinaa mo ɛ, mo nyinaa mo bisa. Wɔn nyinaa yɛn mma o. Aw, class 3 book ɛgyee ɛnɛ mo ankan wei na wo so wankan hɔ. Me me kura me ho. Enti no sɛdeɛ nana aka no deɛ ehia ne sɛ wohu sɛ akwadaa no ɛyɛ wo ba anaa ɛnyɛ wo ba ansa na wapɛ nti ba sɛ wo wopɛ sɛ wogye kwaseɛbuo sika a wo ka wobɛgye sɛ. Ne na ɔse 2.5. Dabi ɛno yɛ ka no ansa wo sɛ ɛno yɛ ka a wabɔ no wɔ ne ho eti wa waste wo time no nka wo bɛgye sɛn. Oh dabi mesrɛ wo ma me fa m'ano nto ma me nua bɛrima me nua bɛrima me deɛ me bɔ mpaeɛ sɛ akora no bɛyɛ wo ba wate because eh ɛba sene ade ɛbɛ sene sika biara a wobɛgye biara na Dora no waa nim sɛ sika 2.1 wonya wonim sɛ wonya wɔfa. Ɔnya sɛ ayi bɛrima a wose ɛyɛ ne ba no. Wona amena betua ɛka no wagye wo ba na ade no kɔ because me me ti hɔ sɛsi ɛ me ni maame ni papa o me wɔ abusua o ti sɛ sika no nka me de hwɛ ma abusua nka ɛbɛboa me ka me tu kwan dola no nti ma ntu kwan no. Na okokoro bɛyɛ so na ɔpɛ kata sɛ me sister me di n'akyi mmienu ne nua bɛrima. Ɛ fa Dora mfoni to so na ebia na ɛyɛ kɛn Ah. ebia na wafe no. Yɛbɛtumi de ato so. Mm. Okay. Ebia na ɛyɛ kɛn na wafe no. Wonim akoa no yɛfrɛ no ɛyɛ broken heart no akoa no. Onyaa bi. Na sɛ bɛrima deɛ. Onyaa bi. Wosi so na sɛ wanya. Onyaa bi da. Wanya broken heart. Onyaa bi da. Ahema wanya. Ah. Wanya 5 degree sense of broken heart. Dabi Dabi onyaa. Ɛna wale a ɔkɔ wale na mefa ho. Ah hwɛ ah ah. Akye no. Mímí na mma ni yé ese. Address wei mi de kɔ mi bɛ kyi mi ba deɛ mi mi di n'akyi ayeforɔ mi anam kɔtɔ ataadeɛ wei eye ni biribiara de ne kɔɔ yɛ. Na wa wopagya kyɛnsee se na wode sum wɔ ayɛ bɛkɔta so ɛdɛn na afa ade nti na ɛsɛ sɛ ɔmo ɔba bi level wei wabrɛkɔ a wɔwɔ fam ah broken heart na akye no Sɛni yɛ nye broken heart. Ah hwɛ wama yɛ back ah. You see? Ah Dora. Yɛfrɛ no frontella ɔba gyina se yɛfrɛ no frontella standing. Okay frontella standing. Nti no ɛdwo so do na so deɛ Dora wadu mo phone but yɛntwɛn ɛ yɛma no ɛnɛ ɛnɛ ɛda bɛyi. Ɛnɛ Ɛnɛ Tuesday nti yɛma no naa nkosi ɛkyina awia a yɛbɛyɛ program no Dora so ɛyɛ adeɛ ɔbɛba wate nti home ma me why ah okay nti Ɛna broken heart deɛ broken heart nkyi. Nti mi nkyɛw. Meyɛ bɛrima o meyɛ driver ni o. Yeah but sɛ yɛ wɔnya bi. Menya bi. Woyɛ sure. Ah because me me pɛ sɛ me hu sɛ akora no ɔyɛ me ba anaa Ansa na ɔnyɛ me wafa ba. bi na ɔma yɛ sɛn. Mmienu. Mmienu. Akora wei ka ho mmienu. Panyini ne wɔ mfie bɛyɛ sɛ. Ɔwɔ 14 years. Oh, okay. Na wonim ama? Ama. Ah. Uh, Wonim no? Ɔwɔ yi. Ama ɔno a me ɔbaa no yɛfrɛ no ama. Me me ka ama sini asɛm o. Ɔwɔ aka kyɛ. Na akora de. Wo deɛ deɛ na de di wo ti ama nti no. Me me. Ɔno sɛ yɛfrɛ no ama. Na ama Dora. Oh, ɛneɛ Dora wei deɛ ma memfa m'ano nto mu mpa kyɛw. Oh. Dora, ma asomdwoeɛ mmra wate. Ma asomdwoeɛ mmra ɛsiane sɛ eh, akwadaa deɛ yɛntwe ne ho manso. Anhwɛ yi a na ɛsɛn bi koraa ayɛ dɛn aba na wagye w'ani so. Wogye wo ho di sɛ Dora ɛyɛ me nua barima yi na wo ne no woo akwadaa no. Ebia na ahisɛm nti na wode reka saa. Wadaroma, abaayaa, ma asomdwoeɛ mmra. Na ɛnnɛ DNA wɔ hɔ. Wotumi ne no gyina na ɔyɛ bi a, na ɛnyɛ ɔno a na ade wo ba kɔ. Sɛ ɛyɛ ɔno nso a, mesrɛ wo ma asomdwoeɛ mmra, abaayaa. Ɛnyɛ me a na ɔde ne ba kɔ koraa sɛ ɔntua me ka ma me ana? Wɔfa, ɛno nso bɛyɛ secondary case. Tie me. Ɛhɔ no bɛyɛ secondary case because sɛ wotumi overcome sɛ ɛnyɛ wo ba a, ɛde yaw bi ne asomdwoeɛ bi bɛsan aba. Bɛma ayɛ relieved. Than sɛ saa bere akwadaa no koraa no wonnim sɛ ɛyɛ wo ba, wo koraa wopɛ akwadaa no ahwɛ no a, wonnya. Ɛna ka nso a wopɛ sɛ ɔsan nan n'akyire no nso koraa no, wonnya nhuu no sɛ wobɛnya anaasɛ wonnya. Me deɛ mefeel sɛ biribiara no yɛ starte firi deɛ ɛdi kan. Ka bɛyɛ dɛn? Wobɛkɔ police station? Ka bɛbɔ no dua no bi? Na ka bɛyɛ dɛn? Wobɛko no? Wobɛhyia no abo no? Sɛ ɛyi yɛse ahoɔyere nti na yɛgyina mmɔwe. Nneɛma mmiɛnsa ɛna mepɛ sɛ nkɔtu so mu baako. Nneɛma mmiɛnsa? Anifira, bubuo, ɛtwerɛ, emu baako. Wantua me ka ama me a, ɛno mu na emu baako na mewɔ. Na baabi aduru no. Ɛna ɔhema yi, momma yɛntwɛn na yɛmmisa girl no nso anum asɛm. Ɛnsɛ nti na nka me deɛ me suspend de mede kunkum nsuo no ani. Because ebi a na ɛwɔ baabi efiri. Obi nyɛ ne biribi kwa. Mr. Wallace, bi etu ma mehwɛ sɛ yɛafrɛ sɛ bɛyɛ a yɛtiefoɔ bɛhu sɛ yɛafrɛ. Dabi yɛnyɛ wo deɛ bi etu kee frɛ no ma me na menhwɛ adeɛ. Obi nyinsɛn me menyɛ nhwɛ. Ei. Yɛ nya aboterɛ. Is currently switched off. Please try later. Ah ɔmo ka sɛ na ɛkyerɛ sɛ wadum no. Ah. Nana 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 wadaoma ka me kodu a odu yam sɛ pa me nua akonta kyɛw ma me sɛ girl no yɛne no bɛkasa na ɔka sɛ ɔne no bɛtena ɔbɛwale bio mu a ɛno nso ɔbɛfa no sɛ. Daabi, daabi, ɛhɔ deɛ me koraa no baabi a nsɛm no keka kɔ no the first case first Hwɛ yɛwɔ relationship bi wɔ ɛduru baabi a ahoma no ate. Sɛ wopɛ wo ho asɛm kɔsɔ koraa a emu bɛsa ago. Wate aseɛ? Relationship a yɛn yɛatena, ada, adidie, anyinsɛn, awo. Akɔfo afiri akuraa bi ase aba. Me mekɔ adwuma a, wotumi fa m'akyi. Na wo ɔbaa korɔ no yɛware wo. Ɛhɔ deɛ wɔfa yɛn ni hɔ bi but deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ ɛba no a ɛwɔ mu no me deɛ da biara meka sɛ sɛ woware pepɔn sɛ yɛanyɛ wo ho adeɛ sɛ ɛyɛ efie deɛ sɛ ɔne bɛrima san na ɛba ba mu a saa bɛrima no anaa ɔbaa no yɛde anidie yɛ dɛn ɔsɛ ɔmtum de anidie ma mo ho because of aduaba no a aba abɛda mo ntamu no nti me deɛ me ne bɛrima ɛnwo Ɛndidi no atɛm, ɛmfa no nkɔ police station ɛnkye no. Deɛ yɛpɛ ne sɛ nka Dora yi yɛnyaa no a, ɛdeɛ a ɔbɛkasa, ɔyɛ nipa, ɔwɔ ano, but yɛnnyaa no. Nti yɛn nua barima yi a ɔte ha yi ne yɛbɛka akyerɛ no sɛ ɔnya aboterɛ na ɔma ne ho mmerɛ kakra kɔpem sɛ ɔbɛtoa so ahwehwɛ Dora na wate ne nka. Ɛnnɛ afidie ɛkɔ akyire. Nti me gye di yie sɛ saa bere koro obi ahu Dora. Ɔde abɛto Ɔsɛ ɔde aba he? Amfi sɛ ɔsɛ ɔde aba dwɛe. Nti Ɔsɛ dwɛe ɔde bi wɔ abɛtoa yɛn ne deɛ. Ah okay. Hwɛ na adɛ deɛ mɛtumi ayɛ obi ne wei a wei wobɛma Saa wei ayɛ pɛpɛɛpɛ. ɔmɔmɔ. Nti no bɛdu n'anwummerɛ koraa na Dora no wanya nkra no dada. Ɔhene wotumi twɛn bosome nkono ɛmi awu akwadaa no. Nti am wanyini ɛnenam ne 4 years wada ama nya abotere. Sɛbe wote sɛ kaa bɔ Dora koraa wobɛka wish ansa na woahu sɛ wayɛ wo bɔne. Daabi, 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 bɛrima na ɛyɛ wo ɛɛ ba sɛ ba sɛ ebedu hɔ no wohu wo ba no wohu wo gyinabere a wɔn na ɛbɛsɛm kyerɛ Sila wonim sɛ akwadaa no yɛ sɛ wo ba. sɛ Dora abusuafoɔ nim sɛ waka akyerɛ sɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Wɔn nim. Ne sister obiara nim koraa ne sister nim. Saa. Sɛ sɛ biribi yɛ Dora koraa na wokɔɔ sɛ wokɔgye a, gye sɛ aban mmara ba mu o. Akwadaa no ɔwɔ me me sister o. Ɔde no ama me me sister na me sister ɛhwɛ no. Nti akwadaa no wɔ he seesei yi? Ɔwɔ yɛ kurom Gyaakye. Ɔwɔ wo kurom Gyaakye? Na sɛ nea wo nso wobɛtumi ayɛ DNA no? Ah sɛdeɛ ɔmmra no yɛnkɔyɛ. Daabi, wo nko ara bɛtumi ayɛ DNA no. Dabi, sɛ akwadaa no na wo me koraa yɛ kasa nyinaa no, mekaa sɛ akwadaa no wɔ Dora hɔ ɛna ɔmfa ne ma na ne ɔde Dora ba ha bɛyɛ dɛn? Broken. Ɛnyɛ broken fada. Na ayi akwadaa a wanya ayi ɔde sɛ 3 years kɔ 4 years ɛna wa start ka sɛ ɛnyɛ me ba na wobɛhwɛ no ama no anyina awie no. Ɛne ti tie me tie me tie me tie me. Meso daeɛ o meso daeɛ meso daeɛ no me ne akwadaa no da hɔ. Mmarima mmiɛnsa, wei retwe akora no, wei retwe akora no. Ɛwɔ daeɛ no mu, na mmarima no huu wɔn mo. Saa tam no ɔbɛka akyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔba no no. Saa eti mepɛ sɛ akora no yɛyɛ yɛyɛ DNA no yɛyɛ DNA no. Na ɔyɛ me ba a magye m'adeɛ ɔnkɔ ne baabi. Ɛneɛ ma Ɔnyɛ yɛntwa me asɛm ba no a. tia bɛrima na Ɔhemaa me deɛ m'adwenkyerɛ kakra a mede bɛma berɛ yi ne sɛ akora no wɔnni akyi ɔda w'aba mu ɔwɔ wo fie wonhia Dora na wayɛ DNA wate aseɛ sɛde bɛyɛ a w'akoma bɛtɔ wo yam wonhia Dora fa wo ba no sɛ wose wo ba no no a fa wo ba no na pɛ hospital a wogye die na ayɛ ma wobɛtumi aboa wo. Saa pɛpɛɛpɛ ne yɛnyɛ DNA no ma wo. DNA no prove sɛ ɛyɛ wo ba a, ɛma ha bio. Wo ne Dora asɛm no, w'akoma mu ne wo tirim ne wɔde twa so. Sɛ DNA no prove sɛ ɛyɛ wo ba a, Wo ne Dora nni asɛm. Kɔ Dora no koraa ɔde akwadaa yi koraa saa ama wo ɛna ɔwɔ wo hɔ. Sɛ daeɛ no o. Daeɛ no deɛ ɛba mu saa na wanhu interpretation no yie a. Ɛnde ɔmaame adi nka ayi ne sister no adi nka aka o. Brad, wo ne sister nyɛ wo ne na daeɛ tie me. Nti wɔn aka wɔn keka na sɛ sese akwadaa no wohwɛ no sese a ma ne nyina. Ɔhene ɔhene yɛfrɛ wo sɛn? Solomon. Solo tie me. Mpanyinfoɔ na wabɛto wɔn mu a nnɛ me ne ne da nsɛm sei koraa metena mu bi. Na wo deɛ no deɛ Nyame aboa wo akwadaa no wɔ wo hɔ. Nti sɛ Prosper deɛ yɛ a ne ba no Yɛwɔ obi wɔ hɔnom a wɔpɛ akwadaa no anim koraa hwɛ a wɔnya. Wo deɛ deɛ wɔ hɔ nti asɛm wei wonya obi tu wo fo yie koraa nka wamma ha. DNA no wonhia maame ne papa na wakɔyɛ o. Ɛyɛ wo wo ba a akwadaa no ne wo. Ɛyɛ dɛn ara a biribi bɛkyerɛ sɛ ɛyɛ wo ba. Enti mesrɛ wo anidie mu a, fa akwadaa no kɔ, fa no brɛ bra na montena ase na mpanimfoɔ nyɛ DNA no ma wo. Dɔkta ka sɛ ɛyɛ wo ba a, sɛ yɛsum wo o, sɛ yɛyɛ dɛn o, asɛm biara nni hɔ bio. Enti with that paper no, Dora koraa no, ɔnni ho kwan sɛ ɔtumi de ne pɛ mu bɛfa akwadaa no firi hɔ. Cause wadi kan akyerɛ wo adwene a ɛyɛ dɛn ɛwɔ ne tirim. Ɛba saa a, wo na wohwɛ akwadaa no, wotumi de no kɔ hɔ a wɔayɛ welfare no bi sɛ ɔno koraa wɔntene ne ho nhwɛ ɔba, akwadaa no wɔ hɔ, ɔsɛ bɛtaataa wo, ɔsɛ nyɛ wo ba, woayɛ DNA, Ɛdom, Adom FM ne Nhyira di adanseɛ sɛ yɛyɛɛ DNA no, akwadaa no yɛ wo ba a, woda a, da. Tu comprends pas? Oui, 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 je comprends. Kasa oui. Ba wonim ama. Wonim ama. Wo deɛ fa me yɛ mfatoho aa ne wonim me. Wo tiri na ɛyɛ sɛ wanya gyefoɔ. Mese wonim ama. Ama. Ah. Ama Dora. Ɔwɛn. Okay, abusuafo nti yɛmfa nkɔmmɔ wei nkonkɔn ha sei na yɛne fie nkɔmmɔ ɛnɛ maka kyerɛ sɛ superstar ɔwɔ yɛn nkyɛn me mehwɛɛ no no ɛyɛ akɔnnɔbea mu Mese nnɛ me mma yi, me ba no eh, Kwame ne Kofi. Mhm. Saa berɛ yi metumi sɛ TV no bi wɔn atam abɔ wɔn bo. Wɔn wɔ fie. Kyɛ sɛ. Sɛ nkwadaa no ma kwan so. Nana ma, oh ne nana ma, mese movie ni wɔn ha me saa nti patro ne nana wɔ ha. Mm. Yɛbɛdi ama ɛho nkɔmmɔ. Nana deɛn na ɛbaeɛ a yɛn nyinaa na nka yɛn ani yɛ apa sɛ bi a yɛnim sɛ womfa biribi amma sese mhm. nti ama yi fi he na ɛbɛtɔ mu. Ama deɛ Wei deɛ ɛyɛ Nyame ama. Nyame na ɛde maa me. Na menim sɛ mɛyɛ movie but na mennim sɛ ɛbɛyɛ ama. Na na mesan nim sɛ mɛtumi ayɛ a premiere no me birthday wɔ Nkran. Anaa sɛ metoa so de aba Kumasi na mennim. Na mɛda Awurade ase nimdeɛ a ɔde ama yɛn no for 25 years ni ɛna yɛadi sini akyi. Ayaa produce biaa bɛduru ne sei na afe. Mekɔ. Sɛn na ɛyɛ na ade ma ɔmo? Oh, that, the time na mma ɔmo 70 cedis. A day? A day. Mm. Mm-hmm. Eti mekɔ ba a, na sɛ wa eh, wanyɛ aduane a, metɔ aduane, mebisa no, mefrɛ no sɛ, ɛdeɛ na ɔmo bɛdi? Anaa adeɛ na ɔno bɛdi? Ɔkaa na matɔ na mede aba. Na yɛn nyinaa yɛadidi na yɛada. Eti edidi mu ara na akwadaa no nyaa ɔnya three years ɛɛ yɛwɔ no third February 2023. Ɔhene mmɛgya mmra wo mu ne yɛnkɔ ntɛm. Eti mefa no sɛ next year third February na akwadaa no anya 4 years. Ɛna eti edidi mu ara na maame yɛ dɛ efiri mu. Ti me ne ɔbaa no ne n'abusuafoɔ nyinaa na ɛkɔɛ ɛkɔyɛɛ maame ayie wɔ Gyaakye. Nti ɛkɔyɛ wieɛ no na ɛyɛ sɛ mepɛ adwuma yɛ de ɛma ɔbaa no yɛ de ɛyɛ. Nti mebaa na memaa no sika ɛsɛ ɔmfa ɛnstate adwuma. Nti ɔde kɔfaa nku. Nku no a ɔkɔfaaeɛ no. Sika, woka sika a, ɛyɛ abɔ sika no din, sika sɛn? Nku no memaa no thousand ɛna ɔde kɔfaa nku no. Nti ɔde kɔfaa nku no ɔyɛɛ sika no basaa, ɔhyee sika no ɛna me mma no gyaee nku no ɛna me san maa no thousand biem ɛna ɔse ɔde bɛ noa kosua atɔn ɛna ɔde noa kosua no tɔn. Nti ɔtɔn kosua no a obi a me ne no da ɔbɛyɛ ten to 11 kosua baako a three cedi a obi tɔ no na ɔde ne number ama nipa no, wantumi nka nkyerɛ nipa no sɛ ɔne bɛrima na ɛte. Kosua a yɛanoa ne mako anaa? Anadwo 11. Sɛ ne deɛ yɛn gye number. Na nipa no afrɛ. Na sɛ bia ɔpɛ delivery na na sɛ wiase kɔ n'anim. Kosua a yɛanoa baako delivery. Sɛ nea bi a adwuma no ɛkɔ n'anim. Ɔfrɛ na sɛ me me peke call no a na ne bo afu. Ɔhu sɛ nipa no sɛ adeɛ kye na sɛ nipa no frɛ no sɛ mefrɛ nipa asomasi ɛna ɛpekeeɛ na wate me hɔ ne sɛ hwɛ na mamfrɛ wo biom na ne bo afu. Na ɔne me ah, na ɔne me ntɔkwa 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 saa. Eti na ɛɛ I think sɛ edi bɛyɛ some month na ɔyɛ kɔɔ bi. Ɛna meka kyerɛ no sɛ woyɛ a mɛgye phone no ɛno koraa na ɛyɛ yam. Na meyɛ sɛ woyɛ a mɛgye phone no. Ɛna ɔse adɛn na mɛgye ne phone. Na mese ah na abɔ 10:30 to 11 wo ne hwan na ɛyɛ kɔɔ no. Ɔbaa a wo ne bɛɛma te a w'abusuafoɔ nim sɛ me me nkyɛn na wowɔ na biribi si a me me hɔ na wɔreba no, hwan na wo ne no yɛ kɔɔ no? Ɛna megyee phone no. Megyee phone no na mekut me me phone da hɔ, touch phone na ɔde ahwehwe fam asɛe no. Mamfii no nti na me ne me ba no da me bed no so na ɔbɛto hyɛɛ me so mia me mene sɛ memfa ne phone ma no. Omia wo mene? Barima mu a, katakye a ɛte sɛ wo. Ɛna me patiri no sei na me nsa bɔɔ no. Ɛna ɔde su pieeɛ nti maame bi wɔ yɛ hɔ na ɔyɛ ne kurom ni ɛna ɔsɛ o ne kurom ni deɛ ɛna ɔpɛ n'asɛm na ne kunu nso pɛ m'asɛm nti ɛyɛ na ɔsɛ ɔbusa no sɛ adɛn ɛna ɔsɛ mabo no na ɔmo sɛ memmɔɔ no ɛna ɔbaa no yɛ sɛ sɛ mabo no ɛna meme sɛ memmɔ no ɛna ɔfrɛ nsuo ɛbɔ me dua sɛ sɛ menim na mesɛ yi sika ma ɔbaa biara deɛ a nsuo no nya me. Ɛna man no kaeɛ ara sɛ ɔnane dua no. Nti sɛ wɔsa nsuo ma a na ɔde nsuo no gu hɔ no ara, ɔse wadane. Bra bra w'anim kakra. Sɛ sɛ aha menkaa sɛ bra w'anim sɛ bɛtena w'anim o. Mekyɛ sɛ nkɔmmɔ no speedy up fa to times two bra w'anim. Ɛdeɛ paa na asie ankasa? Seesei no deɛ asie ne sɛ Ɔbaa no, me mate sɛ yɛse ɔkɔware, na awareɛ deɛ memfa ho. A, ɔkɔware sɛ sɛ ɔbaa a wode no firi Sankɔre abɛtena wo nkyɛn no. Wonim anwummerɛ to? Aso, wonim to? Ɛto nkwanta a yɛapae. Aso ayɛ ma dɔ o. Bɛdwuma wato ma no ma me. Wayɛ ma den. I'm not a musician. Wow. Oyere no ɔde asɔ? Ɔde sɛn? Dora, Dora. Nti Dora ayɛ ma de, ayɛ ma de, ayɛ ma de. Ataa nwumɔ ee, kasa nwumɔ ee. Ɔsɛ mo de bi yɛ sɛ deɛ ankasa. Eti wosi ɔkɔware da bɛyi? Me ɔmo sɛ next month 13th. Hwan na ɔkɔware no? Nipa no yɛ sɛ ɛdwesodo n'aso baabi a ɔsɛ sɛ ɔyɛ adwuma no. Na ɛyɛ dɛn na ofiri wo nsam tumi konya obi wɔ do no aso? Sɛ yɛtɔn me kaa, m'adwuma asɛe, enti mekɔɔ adwuma. Wɔkɔfaa ne kaa akyire, wɔn kaa akyire bɛtenaa me nkyɛn a mede no akɔto sukuu. Nti mekɔɔ adwuma, mebaeɛ no akyɛ sɛ ɔne me ba no ne wɔn ne kaa akyire no nyinaa na wɔn afiri fie. Ɛnna wokɔɔ abusua hɔ kɔbisaa no ase anaa? Mekɔeɛ a, abusua no ne no tenaa ase sɛ yɛnka asɛm no. Ɔbaa no se ɔnware bio. Na wayɛ ne ho adeɛ. Daabi, sɛ ɛyɛɛ no a, mekɔ mekɔto akora no din no, meyɛɛ sɛ mehyɛ wɔn date sɛ Ba bɛyɛ ne ho adeɛ. saa. Nti abusua no deɛ na wɔn nyinaa nim me. Nti sɛ dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ boa wo? Nti seesei deɛ mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ, akora no nso a waba no, ɔsan se akora no nyɛ dɛn? Ɛnyɛ me ba. Ah! Ne sista nso aka sɛ ne nua no ka kyerɛɛ no sɛ me mehuu no na ɔnyem. Wohuu ɔbaa no wɔ sakɔrɔ hɔ? Ɔse me mehuu no no na ɔnyem. Ɛna wotumi san han kaa dɔkono, ntɛw dɔkono nom ne adeɛ. Nti me mehuu no na ɔnyem ɛna me mese mɛhwɛ no na mawaa no. Mɛtumi abisa biribi kakra? Nana yɛnkɔ. Aberɛ a wode no firi Sankore baa ha no, ɛdii mmerɛ sɛn ansa na woka kyerɛ wo sɛ ɔnyem? Anaa wohui sɛ ɔnyem? Mepakyɛw, medi nkan de no baa ha no, na me ne no te no, ne bra bi wɔ hɔ, ɔka kyerɛɛ me sɛ ne nua no osua nti ɔde no yɛ dɛ kɔto adwuma mu. Nti ɔkɔ ɛna ɔma no sesaa ne nneɛma yɛɛ dɛ ɛde kɔe. Nti. Ɔpapa firi mu. Nti ayie no mu a yɛkɔeɛ no, ɛna wɔn san kaa asɛm no na ɔyɛɛ dɛ. Ɔse wode no baeɛ no, ɛdii sɛn ansa na wohu sɛ ɔnyem? Ɛno koraa deɛ, ɔnyemeeɛ no, me me solo no a mete ha no, wammɔ me amaneɛ. Ah! Wo ne no tenaa how many months ansa na nyinsɛn no reba? Memfa no sɛ getting to bɛyɛ 5 months. Wo ne tenae 5 months ansa na wɔrenyem wo. Na kyerɛ sɛ ɔntumi nka nkyerɛ wo sɛ nyinsɛn no ɛyɛ obi dea. Because sɛ ɔbaeɛ no ɛna ɛbɛyɛ 2 months bi ɔreka sɛ ɔnyem dea no, ka bɛhu sɛ ɛbi a ɛyɛ ampa. Na 5 months deɛ sɛ ne nka ne ho bɛkyerɛ ɔbaa pemfoɔ kakra. Ɛhɛn. Na wogye di sɛ nyinsɛn no ɛyɛ wo dea? Mepa kyɛw. Okay. Sɛ me ɛnyɛ me deɛ a mengye obi nyinsɛn nyɛ dɛ. Ɛnhwɛ. Ɛnhwɛ. Nana ne nyinaso a ɔde gye die no yɛ deɛ he? Deɛ na ɛma wogye di sɛ ɛyɛ wo dea? Deɛ megye di sɛ ne sɛ awoɔ kaa no no mema no kɔɔ maame hɔ kakra. Yɛnyɛ awoɔ kaa no berɛ mu o, hwɛ. Mese deɛ na ɛma wogye di sɛ nyinsɛn no yɛ wo dea? Obi a okura wo nan mu sɛ wobɛyɛ dɛ anyem. Ah, wo nsa nam wo kotodwe anim saa. Dabi wohwɛ no wohwɛ no ɔmpɛ ne ho asɛm. Ɔbaa bi anka nkyɛn sɛ ɔnyem da bisa no bisa no sɛ ɔne ɔbaa bi tena ɔbaa bi aka kyerɛ sɛ ɔnyem da. Ɛno koraa deɛ ɔbaa ka kyerɛ me dadaada. Ɛna ɛno wɔ he? Ɛno koraa deɛ ɔwɔ ɛyi me ba no maame hɔ ɔwɔ ɔnena hɔ. Enti mese deɛn nnyinasoɔ na wogyina so ma wogye di sɛ Dora nyinsɛn no ɛyɛ wo dea? 5 months no nyinaa no wo Jack ɛyɛ adwuma? Mepakyɛ. Ɛdeɛn nti na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ adwuma? Ɛno deɛ. Ɔhema ayɛ a mɛmo akɔ so ahwɛ. Meyɛ ɔbaa no abɛsɔ ahwɛ. Ah? Ei, ɔhene. Sɛ woahu sɛdeɛ asɛm no si teɛ. Ɔhema, kyerɛ sɛ wodi agorɔ a yɛbɛkiri mu ato hɔ sisi a ne yɛde ayɛ Ɛne na na obi ba ha ɔ, ɔsɛ yɛsɛ kɛtɛ ma no. Yɛsɛ yɛ nyinaa. But akoa no ntumi anyɛ wei. Enti yɛmpa ɔbaa bi mma wo. Wo sɛ? Eti wohwɛ anadwo mu na ɔtumi kɔ bɛyɛ sɛ? Oh, me bɔ adwuma pa. Me se bɛyɛ sɛ me dɔ. Tumi kɔ tere. Tere. Three in one anaa three one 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 one. One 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 one. Anaa 1 minute 1. Dɛbi dɛbi dɛbi. Wo tere no deɛ nana kee werɛ ɔbaa no ma me na mi. Tere deɛ mi ntumi mpene ma wo wo nkɔ tere. No. Ee nana ɔsɛ. Nsɔre ahomakye akɔ adwuma koraa mi yɛ adwuma ansa na makɔ. Saa ahomakye no bɛɛ time bɛɛ sa. Oh mefa n sɛ tere no. Ahomakye tere. Yeah. Mi ayɛ awie na makɔ dwale. Bɛɛ fɔ na mekɔ. Na na akɔ no. Ɛsɛ passenger fo a mokɔ dwa. Na ne ti mu ɛndɛ ɛba saa. Ne abɛn twɛdɛdɛ twɛdɛdɛ saa ɔhene. Bɛma na w'asɛm no a woka no, ese wo ba no nti na wobaeɛ anaa? Na wo ne Dora no akasa? Ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo bio no? Ɛyɛɛ saa no, wablɔke me line. Ɔmaame nso ablɔke me line. Mhm. Na wakɔ wakɔ Sankore hɔ? Sese ɔwɔ Adwisu do no aso. Ɛɛ, ba sɛ wokae sɛ abusuafoɔ no wokɔtoo ne din no, wɔn ka wɔn ka kyerɛ wo sɛ fa w'adeɛ kɔ. Nti na ayɛ sɛ nnipa bi wɔ fie a wɔn nim wo sɛ wo ne no tenaeɛ, wo ne no anyem na moabɛto akwadaa no din. Madam, woabɔ apia wɔn de akɔto wɔn anim? Ma mabɔ wɔn amaneɛ. Mabɔ wɔn amaneɛ. Woakɔ hɔ? Ɔmaame no wɔ ha. Ɔmaame no ankasa wɔ ha. Okay. Ɔwɔ dwo so ha. Okay. Nti ɔmaame no, mebɔɔ no amaneɛ. Mhm. Enti na mebɛkɔ Accra akɔpɛ adwuma bi ayɛ. Na Dora no de akwadaa no wɔ Donald's hɔ. Ɔne obi tɔn awaakye. Nti ɔde akwadaa no wɔ hɔ no, wamfa akwadaa no anyɛ dɛ. Mede akwadaa no kɔtoo sukuu mu wɔ baabi a mete no, Awraga. Sukuu no yɛfrɛ no God's Way. Mede no kɔtoo sukuu mu no a ɔrekɔ no, ɔyii akwadaa no firii hɔ de no kɔeɛ. Ɔde no kɔeɛ akwadaa no, ɔma no kɔtenaa fie. Wankɔ sukuu da. Enti sɛ ɔno kɔtɔn aduane no a, ɔsɛ ɔgya akwadaa no wɔ fie a, wɔbo no. Ɛna ɔfrɛɛ me, frɛɛ me me sista panyin, ɔwɔ yɛ kurom Gyaakye seesei. Ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔsrɛ me sista ɔmmɛgye akwadaa no na ɔntumi nyɛ adwuma na ɔmfa akwadaa no nto sukuu mma no. Na week biara no, ɔbɛsɛnde ne sika ama no. Me nso menya bi a, na mede ayɛ dɛ aka ho. Ɛna me sista se, ɛyɛ me ba deɛ a, ɔntumi nka sɛ ɔngye no. Ana me sister yɛɛ dɛ ɛgyee akwadaa no ana me mɛkɔ akra no nti me kɔɛ a mekɔ hwɛɛ adwuma no na adwuma no nyɛ dɛ ɛmmoa me ana me baeɛ nti me baeɛ no akwadaa no yɛde no akɔto school every week biara no wo sɛne 100 cedis me nso me sɛne me deɛ. de kɔ. Mo sɛnde de ma hwan? Me sister. Na ɔde hwɛ akwadaa no. Bye. Ewie akyire no, wo ablɔke me line, wo maame nso ablɔke me line. Wo san se akwadaa no nyɛ me dɛ. Ɛsɛ ɔmo akye wo dɔgɔn, yɛka dɔgɔn a wote aseɛ? Ɔmo akye me gagya. Okay, gagya no nso yɛ line bɛn? Ɔmo yɛ ɔmo nim sɛ meyɛ John. Saa, wo wo feeli saa? Na me nso menyɛ John, meyɛ Peter. Ɔsɛ? Menyɛ John, meyɛ Peter. Woyɛ Peter, wonim nea ɛkɔ biara, wobɛtumi afa nsuo so. Simon Peter, Simon Petro. Simon Petro bɛyɛ ni. Ke na nti ɔbaa no sɛsɛ wɔse sɛn to nkra ma no w'ani abere deɛ ka biribi kyerɛ no. Dola no mepɛ sɛ mehu sɛ akoa no ɛyɛ me ba a ɔmmra na yɛnyɛ DNA sɛ ɔnyɛ me ba a yɛyɛ na sɛ ɔyɛ me ba a magye m'adeɛ ana ɔnyɛ me ba a ɛka a mabɔ bɛsi ɛnɛ no Abɔ ka ɔbɛtua m'adeɛ sɛn? ama me. Wohwɛ a wabɔ ka sɛn? Ɛka deɛ maame mabɔ bi Me paa. ma me round figure wabɔ bɛyɛ sɛn? Ka no deɛ mabɔ ka bɛyɛ two point something billion. Two point something billion. Mabɔ ka o, ɛnyɛ ɔno anka matɔ ka o. Na mentwi obi ka. Ɛnyɛ ɔbaa no anka mentwi obi ka. Na ɛsɛ 200,000 Ghana cedis. Ah, ɛnyɛ ɔno anka mentwi obi ka. Ka me a metwi me ka. Sɛ sɛ akora no wɔ mfie sɛ? Ɛyɛ ɔ ɛyɛ mefa no sɛ next year 2 months na wanya 4 years. 4 years. To nkrama Dora, ma w'ani mmere na to nkrama no. Nti Dora baabi a wowɔ biara yɛfrɛ hɔ wahyɛ da adum wo phone. Dabi nyɛ hɔ, ɛhɔ nyɛ w'adwuma. Mese to nkrama no deɛ nti a wode no baa ha. Deɛ nti a mede wo baa ha ne sɛ Dora mepɛ Yɛnkɔ ɛ, sɛ maka sɛ woba yɛnkɔ, move on. na akwaraa no yɛyɛ DNA ɔyɛ me ba a magye m'adeɛ ɔnyɛ me ba a ɛka a wabɔ efiti ɛɛ wo nyinsɛm etu nnɛ megye ɛɛ 2.5 billion wobɛba abɛtua. Bɛrima na me feel sɛ deɛ ɛdi kan paa a ɛbɛma nipa wakoma atɔ yam sɛ ɔbɛhu nokorɛ no sɛ akwadaa no yɛ wo dea anaa ɔnyɛ wo dea. Sika deɛ yɛtutu ka nti ɛno deɛ ɔwɔ but sɛ ɔtua wo ka koraa a hwɛ mmerɛ a ɔne akwadaa yi adi, hwɛ akɔneaba a wadi wɔ ne ho. Sika no ɛntumi ɛnsatisfy wo yie. Bɔ mpaeɛ na Dora ɛnte wo nka na ɔmfa akokoduro mmra na mo yɛntumi monyɛ DNA no na hunu wo siberɛ. Wote aseɛ? Sɛ ɔbaa a ɔnim sɛ ɛyɛ wo anaa ɛnyɛ wo no, ɔde akokoduro bɛba sɛ ɛnyɛ wo a, because ɛno so na ɔgyina ne watwe manson no sɛ ɛnyɛ wo a. Nti mesrɛ wo anidie mu ara sɛ Dora bɛte asɛm a ɛnnɛ wabɛka ɛne ne first important thing a ɔsɛ yɛbɔ Awurade mpaeɛ na sɛ megye die sɛ Dora so ɔmpɛ basabasa nti ebia ɔte a ɔbɛba anaa? Ne nua bɛrima, na ɛɛ deɛ ɔdi n'akyi koraa frɛɛ ɛɛ adwuma mu yɛ panyin baako ka kyerɛ no sɛ ɔnim ne nua no sɛdeɛ ɔsi teɛ, wahyɛ da na adum ne phone. Ona Donald so deɛ sɛ nyɛ kwan biara. Adom so ama ɛnnɛ yi tɛkyerɛma dan abɔdwem, mogya adi wɔn afurusane a na ɛyɛ aseda nko ara na yɛde rema Twedeɛmpɔn Nyankopɔn. Nnawɔtwe no ɛyɛ working days no deɛ ɛmu akyɛ mmienu sɛ hu We thank God it's Wednesday Wukuada duru sei a na aseda nko ara fisɛ Awurade ogu so de yɛ kɔ aha ɛyɛ Nhyira 104.5 dwumadie no yɛato din ɔbra no wagye so sɛ no ne deɛ wankasa wayere wo ho na wabɔ abrabɔ nna fam nti duru sei a mehia w'aso mehia w'adwene ne w'akoma nyinaa na yɛmfa abrabɔ mu nsɛm nto fam na yɛn nyinaa yɛmmɔbɔ ho na afei yɛnkɔ yɛnim wɔ hɔ. Mo ho dɔ nti dwumadie yi yɛato apete baabiaa mepakyɛw wobɔ mmɔden na woduru Facebook a ɛyɛ Nhyira 104.5 ahwɛfoɔ no ayɛ krado wɔ hɔ dada YouTube no yɛ Nhyira TV Adom TV deɛ wonim sɛ yɛwɔ adze oye nneɛma pa nko ara na yɛde rebrɛ wo wɔ hɔ nom. Me din de Ɔhemaa B wobɔ saa din no a mesrɛ wo kakra bi a ɛkura me biara no Mede bɛma wo na makɔdi me hia ɛwesee adwene me ho. Yɛabɔ mmɔden ara de atoa mo, wate? Kuro bi yɛse yɛfrɛ no mfa ntoa me ba, wei deɛ yɛde toa mo ɛwɔ abɛɛfo ntentan fidie no so, TikTok no so. Mepaakyɛw ada wobɔ Nhyira. 104.5 ɛwɔ TikTok no so a, yɛ dɛm. Saa nso na wobɔ Official Ɔhemaa B, B no yɛ BE, ɛno nso dɛm wɔ TikTok. Follow account no na bra na bɛ join ne power tape na yɛnkɔ yɛn anim ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm. Abadwafoɔ nyinaa yɛ krado, weinom atena ase. Na awiei mema wo afutusɛm bi. Maka akyerɛ wo sɛ woyi Nyankopɔn asɛm firi wo a, mpanyin kasaa bi. Ɛyɛ ade a ɛsɛ sɛ yɛde bɔ yɛn bra ɛfiri sɛ panyin a ne tiri ho wɔ dwene, n'anom nsɛm no, ɛnwu. Wafa mu pɛn. Ɛno nti, yɛn ankasa yɛn papa a makyɛ de bɔ nnwom bi, ɔse, Nea ɔbrɛ no ɔdie, mabrɛ manya m'adeɛ a, momma menni. Nea ɔbrɛ no ɔdie, mabrɛ manya m'adeɛ a, momma menni. Brɛ sɛ nea kwansuo, kwansuo na ɛbɔ ahina. Mabrɛ manya m'adeɛ a, momma menni ɛ. Kwasuo na bɔ ahina yi. Mabrɛ manya m'adeɛ a, momma menni. Mepaakyɛw ada. The battles at some point, mepaakyɛw ada. The battles you win alone, you shouldn't celebrate with others. Nea wɔbrɛeɛ no, ɛsɛ sɛ wɔdie. Wo ne obi abrɛ biribi ho, wo ne no abrɛ adwuma bi ho, wo ne ɔbaa bi na ɛhyɛɛ aseɛ bɔɔ bra bi, ɔbaa bi na ɛboaa wo de wobɛduru mpɛnpɛnsoɔ bi, barima bi na ɛboaa wo de wobɛduru baabi, nea wabrɛ no sɛ sɛ wɔdi bie. Nea wapotɔ ama no afei no, wɔnkyiri sɛ wɔde ba bɛbom bi. Enti ɛno wɔ hɔ, ɛna sɛ me mebrɛ no, nnipa nyinaa poo me, nnipa nyinaa gyaa me sɛ memfa me haw, memfa m'amaneɛ ne m'abrɛ anya m'adeɛ a, na mede abrɛ wo sɛ gye na di. Daabi, mabrɛ nti nnɛ yi, sɛ meredi me dɛ bi a, monnyaa me na menni me dɛ. Ɛyɛ kasa. Enti awiei, the battles you fight alone shouldn't be celebrated with others. Ɛno yɛ baako. Na wo ne obi abrɛ nso a mesrɛ wo ma no nni ne brɛ so aba, ma no enjoy bi, kae no na ɔno nso mmɛdi ne brɛ so aba bi. Kakra a mede rema wo awiei yi, ɛno no, mɛnyɛ boniayɛfoɔ, fa hyɛ wo tirim ma me saa. Evangelist de Graft Adair. Ɔbaa pa. Agya fa me nante ne yɛnkɔ ɛ. Deɛ ɔbrɛ na ɔdie. Nyame hyira wo. Mɛhyira wo Awonafoɔ so. sɛ Mawule. Mawule Nyamalɛ. Nyamalɛ. Nzemana. Ɔsɛ? Nyamalɛ. Nyamalɛ, okay. Pakyɛ ɔyɛ a na wabie mframa no yɛ hu. Nzema bɛka enyamalɛ. Enyamalɛ na anwona yɛ nyamalɛ. Okay. Yeah. Mawule enyamalɛ. Enyamalɛ. Nyawe. Nyawe. Ebuakwa. Ebuakwa. Egbakpa. Egbakpa. Okay. Fawonyo. Fawonyo. Ah, na ɛsɛ deɛ ɔbrɛ fawonyo no yɛ wɔn na edie. That's right. Oh. Me ti kasa no. Why adeɛ? Ɛnu asɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nana ma wɔ ha nti ebi a me French a meka. Oh, in fact, in fact, me a mɛma award. That's right. Mekɔpɛ chances bi ma twerɛ di agu so. Na wada ho. Ɛnam de abrɛ wo. Wate ase. Ah. Ayifoɔ ba na ne nsa adeɛ ma. Ɛndeɛ fa ho bɛ. O de ano sɛ wɔanya na award. Mete kasa mako mako mete kasa mako mako 23. 23. That's right. Okay, bobɔ bɛɛ kakra mhwɛ. Mete Anwona. Anwona. Mete French. French. Ana mete Nzema. Nzema. Mete Anyi. Anyi. Mete Brosa. Brosa. Ana mete ɛyɛ ɛyɛ ɛyi Akuapem. Akuapem. Ana mete ɛyi ɛyi kasa wei Jula. Jula. Mete Dagomba. Dagomba. Mete Frafra. Mete Mankusi. Ah. Mete Mankusi. Ana mete Kɔnkɔma. Okay. Ana mete Dagata. Ani okurom ni ni Kɔnkɔma kasa na anu sɛ wɔte wɔte watena hɔ abrɛ wayɛ nkutofuo a na awurade de no abɛpie ha. Wabrɛ. Yeah. Ɛne yɛde yɛfɛ. Dagate no yɛwɔ mu 1 2 3. Yɛwɔ Ghana Dagate. Ɔwɔ nti kasa deɛ mete. Okay, nti bia ɔbrɛ no ɛni sɛ ɛdi gya no. That's right. Mm. Na yɛma mm. mekura ni ewiase wɔ ho adeɛ baako a ɛɛdɛ na mm. ɛɛfɛ na nhyira wɔ mu ɛne sɛ wobɛbrɛ eh, na wo sa ka adeɛ na wodi. Ɔmu a wo nkwa ɛhyɛ. Adeɛ a wammerɛ ho sɛ wodi a na ɛte wo nkwa so. Ɛfɛ generate yareɛ. Ɛma wo. Wonim baabi efi na wobɛdie. Nti mpanimfoɔ bu bɛbi sɛ aduane a wɔamɛto no wɔ maame gyaare no. Yɛkyiri. Yɛkyiri. Okay. Sɛ woka asɛm bi sɛ woyi nyame asɛm firi hɔ a mpanimfoɔ kasa. Yeah. That's right. Ɔmo no kasa no ana ɔmo de to hɔ ɛde maa yɛn nkwa. Saa. Nti mpanimfoɔ kasa ɛyɛ yɛyɛ pɛn so yɛn nkwa. Okay. Wopo a wobɛwu ntɛm. Yo, enti deɛ wabrɛ biara no mesrɛ wo frɛ no na ɔmmɛdi bi. Afe na aso aba a ma no mmɛdi bi na yɛnkɔ yɛn anim. Nkɔmmɔ pii wɔ fie ha. Ɛnnora da Feedback a ɛfiri nkɔmmɔ a yɛdiiɛ ho de reba ne sɛ, papa driver ni yi a yɛne no kasaeɛ yi a ɔse ɔbaa bi Dola, ɔbaa Dola ee, Dola agya ne agya no ma akɔyɛ nsɛm pii. Nnora yɛabɔ mmɔden akɔhunu baabi a Dora wɔ. ama master a wɔkyerɛ Dora adwuma no se ɔno ara de Dora bɛba no abɛyi nsɛm biara a ɛho hia sɛ ɔyi ano ano de ama yɛn. Auntie Maggie, wɔfiri fɛ yi ase na ɔse Amoako dwuma a wɔde adi no no, Amoako, ah, Amoako mmra ne de sɛn? Ah? Abɛwɔko. Abɛyɛ kɔkɔɔ. Nti amoako mmra ne no no. Amoako deɛ nka ogya mpa o anaa mboa. Ne guy name. Nickname. Ne nickname no no. Yɛn kɔ ɛsɛ no mbu amoako ayɛ dɛn. Hwan na ɛbɔ nkɔmɔ no? Mother or daughter? Ɛyɛ wa. Ɛne macho your voice let's go. Mente hwee o. Pakyɛ anɔpa yi deɛ meba ha a bɔne biara nnim. Okay. Me ne me na meyɛ abɔfra na menim nneɛma a ɛnsɛ sex ne mu yɛ. Mekɔ school so saa time na mewɔ class. Kasa kɛse kakra o, mo ani mmere because asɛm a yɛka yɛ aniberesɛm. Mate ho bi. Nti wobɛyɛ nɔfe nɔfe a wobɛdeda me, me dɔ. Na mewɔ mekɔ school na mewɔ class 5. Ntsi da no bi mokɔɔ skuul na ɔyɛ Wednesday. Mokɔɔ skuul a mereba fie no na boy no frɛɛ me sɛ memmra. Boy bɛn a? Amoako no ka kyerɛɛ me sɛ memmra mbɛgye nkɔtɔ adeɛ mbrɛ no. Nna meka kyerɛɛ no sɛ merekɔ fie akɔ change me ho ntsi meba a na maba abɛgye ade korɔ no akɔtɔ abrɛ no. Ntsi mekɔɔ fie kɔ change, mekɔɔ a na sɛ me maame reyɛ ade meka no sɛ mereba. Eh, Amoako afrɛ me sɛ memmɛgye nkɔtɔ adeɛ mmrɛ no. Wobɔɔ ne din kyerɛ wo maame? Mebɔɔ ne din kyerɛ me maame. Me maame se, okay deɛ, tu mmirika kɔyɛ dɛn, kɔtɔ ade korɔ no brɛ no. Nti me deɛ mebaeɛ no, ɛna ɔfrɛ, mewuraa inside na ɔwɔ, ɔgyina anim hɔ na ɔgye, kaa sɛ menkɔkɔtɔ Omo mmrɛ no. Na Amoako, saa berɛ no na ɔnyɛ obiara ma no nkɔtɔ Omo ne mma? Ɛno deɛ maa mennim ho ayi biara. Okay, yɛnkɔ ɛ. Nti ɔkaa sɛ memmɛgye nkɔtɔ Omo mmrɛ no no, Ɛna me deɛ megyeeɛ, ɛna mede mmirika kɔɔ yɛn anim hɔ kakra, ma maame bi yɛ bodwabodwa bi wɔ hɔ, ɛna mekɔtɔɔ mu no, ɛna mede brɛɛ no. Nti mebaeɛ na ɔnni valanda no anim hɔ no, ɛna mebɔɔ agua sɛ bra, medi abo o, mede reto wall no so mayɛ dɛn, makɔ. Ɛna ɔse memfa memfa mmrɛ yi nsa, ɛna mese o, me maame koraa ka kyerɛɛ me sɛ memmɛsuo ne mu na yɛnyɛ dɛn, yɛnyɛ adeɛ, nti meregya ato no, ɔse daabi, ɔno koraa ɔyɛ adeɛ wɔ inside nti ɔsrɛ me a memmra. na memfa ade korɔ no nyɛ dɛ mmrɛ no. Nti me ayɛ saa na mese yoo mate na me wura inside, me wura inside na na ɔto hyɛɛ me so. Oh! Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ adɛn nti na ɔdi me bɔne sei? Adɛn nti? Wɔto hyɛɛ wo so, ma me scenario no, wode omo no awura inside, Mede omo no bra wura inside. Amoako, omo no nie oo, mede aba, aha. Nti mekaa sɛ omo no nie, na ɔyɛ sɛ mentena ase, na meyɛ sɛ wei ntenaseɛ bɛn na ɛwɔ mu? Adɛn nti na mentena ase? Ɛnna ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ese maka akyerɛ wo sɛ me maame aso ɛɛ sɛ mɛsɔ ne mu na yɛanya aduane, na mentumi nka sɛ mebɛtena ase bere a minni dwuma bi adi wɔ ha. Omo na ɔsomaa me. Mereka sei na ma wɔawɔ me ato fam a, sɛ wɔayere me o, wɔne me wɔafɔso me ne mada. Na Nti mpakyɛ mo. wokɔɔ hɔ no, wofiri sukuu baeɛ no, wokɔhyɛɛ ataadeɛ bɛn na ɛde bɛsen baa ɛkɔtɔɔ omo no baeɛ? Na mehyɛ straight dress. Straight dress, wohyɛ drɔɔso, underwear ka ho? Na Me me fi school ba biara no a me worɔ me ho wie a na ma randa ne vest ne deɛ a ɛde ase. Ɛde ahata. Okay nti straight dress ne wo pant nko a. Ɛno na ɛhyɛ me. Okay nti wanworɔ w'ataade wanyɛ hwee no nso opia wo to hɔ na ɔyere wo. Opia me to na ɔfɔɔso me ne me daeɛ nti me pant no ɔtetee no. Oh. Sɛ me me meka kyerɛ no sɛ memfa so nti meyɛ dede no na sɛ ne dan mu hɔ no hɔ no mu oduru nti sɛ woyɛ dede koraa no a obi anyɛ dɛn nti nti mepie ɔyɛ biribi deɛ ɔyɛ nyinaa wie no meka sɛ bra adeɛ a wode ayɛ me yi mɛkɔ akɔbɔ m'awofo amaneɛ. Me ba o, berɛ a ɔne wo reyɛ saa adeɛ no a ansa na ɔrebɛmia wo ayere wo no nyinaa no woanteam? Me ɛhɔ no deɛ na mennim sɛ sei na ɔreba abɛyɛ me. Obi apia wo ato ne mpa so na anya nhuu scenario no sɛ ɔbɛyɛ saa. Mennya nhuu saa adeɛ no. Na menim sɛ bi a ɔreyɛ me saa no, ɔwɔ me de ato. Nti akyire sɛ ɔbaa me so prɛko pɛ no, na mewoo no. Nti mewɔ no a, na wasan aba me so. Nti na me ne no yɛ dɛ, na yɛpere so. Saa time nso no, na meyɛ, menhyɛ da nyɛ nipa kɛseɛ Na wanya kakra. mfie bɛyɛ sɛn saa Na mewɔ berɛ no? bɛyɛ 12, 13. Na mekɔ 12 years. Ae, 12 years ankasa. Okay. Nti hɔ no ɔyɛɛ saa na sɛ deɛ ɔyɛ me no menhu deɛ menyɛ me ho. Saa berɛ na woyɛ virgin, woafa bɛrima? Mpakyɛ daabi, na menfa bɛrima de, na afei na mehu mehu me mogya a ɛdi kan. Afei ara na woakyim afoforɔ? Foforɔ. Nti mehu fiiɛ a, me koraa na mewɔ sukuu mu na mehuu sɛ. mogya bi firi me ho reba. Mete ɛɛ desk ɛɛ seat so. Nti mesɔreeɛ no asɛ mogya, m'adamfo bi yɛɛ sɛ ah biribi aka table no so nti na me deɛ mennim ade korɔ. Nti na ɛyɛ Friday me rushee baa fie, mantena sukuu mu hɔ koraa. Ɛna mebaa fie mese ma mahu sɛ mogya bi firi me ho reba, ɛnna ɛdeɛ ade no no. Na maame ka kyerɛɛ me sɛ ah woabu nsa. Wei sɛ de woayɛ ɔbaa nti mesrɛ wo mma bɛma bi anyɛ den Ɛne ɛnyɛ wo wo nna basabasa. Woba mɛyɛ adeɛ wɔ hɔ. Nti ɔkyerɛɛ me mu nti bosome biara ɛbɛso a ɔhuni sɛ date sei me me mekyi mae na mewɔ nɛ wɔ date no yɛ 11th. Okay. But date no ɛyi no month no na me werɛ afi na yɛ 11th. Okay. Nti 11th bi aduru a me maame bisa me sɛ me me menses no ayɛ den aba a. Nti that day no ɔyɛ ɛɛ menses no baa na ɔkyerɛ mu na ɔma me hu nneɛma bi nti me ka kyerɛ bra no yɛɛ me saa no na ɔbɔɔ me hu sɛ sɛ me bue m'ano kasa a ɔbɛdi m'awu. Saa na ɔno Amoako no ka kyerɛɛ Ɔno wo? no ka kyerɛɛ me. Nti saa day no yɛnsan mmra saa day no adeɛ no si wieeɛ no Amoako fie hɔ obiara nte hɔ na nipa nni Na hɔ? obiara nni fie hɔ na ɛyɛ ɔno nko ara ne nipa a ɔwɔ fie hɔ. Ɔne Ɔne ɔmaame. Nti ɔmaame no kɔ akyima a Aka ɔno nko Aka ara? ɔno nko ara. Okay. Okay, nti wopie wopie abɔnten no ɛna wode su baa fie anaa yɛmfa mfiri hɔ no mmra? Mepie firi abɔnten no, mamfa su ankɔ fie. Mede su no kɔɔ madam bi a ne yɛne no te wɔ mantam hɔ. Okay. Sɔfo maame. Ɔyɛ sɔfo maame a maame ne maame ne ne yɛ mpaebɔ nyinaa. Ɛwɔ mantam nti boy no ɛyɛ Amoako ne maame koraa ba mpaebɔ no bi. Ɛwɔ sɔfo maame korɔ no? Ɛwɔ sɔfo maame no hɔ no ara. Ɔde sɛn? Efrɛ no Mercy. Sɔfo maame Mercy. Aha, ayi sɔfo maame ne me ne ne efrɛ no Abena. Okay. Efrɛ no Abena. Nti me kɔɔ no hɔ no, na ɔyɛ ade na ɔka sɛ ma me baa wo hɔ o. Na ɔno bisa me sɛ ah adɛn na mesu? Na me se me baa wo hɔ. Sei ne sei na Amoako de ayɛ dɛn ɛde ayɛ me. Na mempɛ sɛ mekɔ akɔbɔ maame amaneɛ na ɛbɛyɛ dedede wɔ mantam ha. Nti best thing sɛ di m'akyi na me ne wo nkɔ me maame hɔ na nkɔka deɛ ade nokorɛ no nyinaa nyɛ dɛn nkyerɛ no. Ɔhɔ na madam no bɛka kyerɛ me sɛ maame ne no nyɛ dɛn ma me nkɔ nkɔka nkyerɛ me maame na ɔno abɛyɛ dɛn kɔ kɔka akyerɛ me maame. Na ɔde reka kyerɛ me me sɛ sɛ me mekɔbie m'ano kɔka kyerɛ me maame sɛ me Amoako ayɛ me sei a ɔno nso nim kwan a ɔbɛfa so aka akyerɛ boy no na wɔde me afa so. Ah! Enti wɔn a. Woyɛ sure sɛ sɔfo maame no kaa saa? Sɔfo maame no na ɛkaa saa asɛm no de kyerɛɛ me. Sɛ madam ɔretie saa asɛm wei a, na anɔpa yi koraa yɛfrɛɛ no, ɔse ne werɛ afi asɛm a ɔno no ka kyerɛɛ me. Sɛ sɛ wokɔbɔ wo maame amanneɛ a, ɔno ɔyɛ ɔbaa no. Ɔbɛka akyerɛ boy no, wɔn mu kwan a wɔfa so de me bɛfa so. Enti hɔ no na mete hɔ dinn, ɛhɔ na me su no yeraeɛ. Ɛna mete hɔ dinn, mese ah, madam asɛm a woreka yi deɛ, Mente aseɛ, ɛfiri sɛ me wa wadi mawu. Nnipa a memfaa barima da. Me maame di me maame ani da me so. Mekɔ sukuu na maba biribi papa de ama maame. Na me nso maame m'abrabɔ ayɛ den asi me yie. Wama bɛrima bɛ me ba me mekɔ no hɔ a na mekɔsɔ ne mu ama no ayɛ adeɛ a me maame tumi ka sɛ menkɔsɔ ne mu na me ne no nyɛ adeɛ. Boy no tumi ba ne fie hɔ ɛbɛsosɔ me mu. Hɔ koraa na meka no sɛ bra deɛ woyɛ me no m'ani ngye ho. Ansa koraa na ɔne wo bɛda yi. Ɔne me bɛda yi. Enti na ɔba sɔfo maame no fie hɔ. Ɔba sɔfo maame no, sɔfo maame no koraa ka kyerɛ no sɛ, Adeɛ a woreyɛ yi, adeɛ a woreyɛ yi, ɛnyɛ o, ɛnyɛ akwadaa no saa. Na wei nyinaa si na wɔntumi ammɔ me amanneɛ. Awo deɛ meba, yɛbɛduru hɔ. Nti wɔka, Yɛnkɔ. nti wɔkaa saa asɛm no. Enti sɛ wowɔ sɔfo maame no fie hɔ na woreyɛ adeɛ a, ɔba a deɛn na ɛyɛ a na ɔbɛyɛ wo? Ɔba a, bi wɔ hɔ koraa a meyɛ ade na sɛ bua me na meyɛ a mepɛ nika hyɛ. Nika short one no bi na ɛyɛ a na mepɛ hyɛ. 12 years no na wohyɛ nika short? Sɛ a mekɔ no hɔ a, ɔbu a mekɔ a ɔse a memfa ataade a me ho bɛheha me ma memfa ataade Ɛnyɛ a nika a mɛtumi ɛdeda sɛ yi o. ɛdeda sɛ yi ɛtumi wɔ Kyerɛ di sɛ m'ase nika na haa. okay efie nika a wobɛtumi Efie ahyɛ ayɛ mɛtumi ahyɛ adeɛ. adeɛ ayɛ adeɛ. Yoo. Nti mekɔ no hɔ a na medeɛ mete hɔ na meyɛ meyɛ adeɛ ama ɛbɔ a metumi twi mako. Ɔbaa sɛ ɔse mendwa bankyema no na menyɛ dɛn memfa nsi suma no. Nti da no bi ɔbaa na mete hɔ na me mmɔɔ tɔma da first day maame bɔɔ me tɔma sɛ me me sisi nyɛ dɛn mmom. Nti ɔbaa na me ho me ho gu hɔ. Sɔfo maame no anhu. Ohui ara ne sɛ ɔbɛbɔɔ me sisi akyi sei. Ɔbɔ tɔma no so. Ɔbɔɔ me sisi Na agye bla no. kɛkyɛ. Bla no bɔɔ me sisi akyi ne me dan m'ani no ka meyɛ abɔ n'asom. Ɛna meka sɛ bra adeɛ a woyɛ yi mempɛ deɛ woyɛɛ no o mempɛ deɛ woyɛ no koraa. Ɔhɔ a na mesɔre na metwitwii nika no yɛ den na mekaa Tɔma no hyɛɛ mu. Ok, yɛmmra back to baabi a waba bɛka asɛm no akyerɛ sɔfo maame. Ɛdeɛn na sɔfo maame no yɛɛe? Me deɛ meka kyerɛɛ no wieeɛ na ɔkaa sɛ menkɔ fie. Nti asɛm a ɔkaeɛ no sɛ mekɔka kyerɛ me maame a, ɔbɛma boy no adi me adwuma no. Nti hɔ na mesɔre na hu abɔ me mese daabi. Asɛ di dɛ madam yi keka yi na boy no nso de ato so no deɛ, ehu ayɛ dɛn aka me, mentumi nkɔka. Mekɔka a mennim deɛ ɔbɛyɛ me. Nti mankɔka ankyerɛ me maame. Merekɔ da hɔ. Ma mammɔ so koraa da. Nti mekɔeɛ no, na mekɔ kyɛngyee m'ataadeɛ no. Nti maame sɛ, ah, adɛn na wakɔ wura no? Mese, ɛnyɛ biribiara, nsuo na afɔ me ho. Mekɔɔ madam hɔ. Ɛna Saa mekɔɔ da no a bɛrima no yɛ wo sɛ, ɔne wo da mprɛ dodoɔ sɛn? Baako pɛ. Ok, toa so ɛ. Nti hɔ no, meduru fie a mekyɛngyee ataade na mefaa nika hyɛɛ na maame bisa me sɛ, ah, adɛn na wakɔ kyɛngyee ataade no a wode bɛyɛ adeɛ no? Wahyɛ ataade. Maame sɛ, ɛnyɛ biribiara, mekɔɔ madam hɔ na metwee nsuo maa no nsuo no ayɛ dɛn agu me ho. Ɛna ɔse, yo na me deɛ mɛtena ase yɛyɛ adeɛ no. Nti ne mewɔ mu wɔ mu saa, boy no hu me a, ani a na ɔde hwɛ me no, na shaking abɔ me. Yɛ a na ɔhwɛ wo sɛn? Yɛ na mehwɛ adeɛ. Ɔtumi hwɛ me so hwɛ me fam saa kɔba saa nti asɛ na me nanteɛ, mehu, na asɛ me nanteɛ gye me. Nti menam a metumi mmoa me ho sɛ nti mantam hɔ no obi tumi hwɛ me saa sɛ ara asɛ akora yi ohu boy no bi a na ne yam ahye no nti papa bi papa bi frɛ me bisa me sɛ adɛn na wohu boy no a na yam ahye me sɛ nyɛ biribiara ɔsɛ nyɛ biribiara sɛ na wohu boy no a na yam sɛ nyɛ biribiara na me dɛ meyɛ dɛ metu teneɛ na me dɛ Nti mekɔ me all baabi. this while na sɔfo maame nso mmaa wo maame hɔ nkaa hwee? Ɔmmɛkaa Ɔno biribiara nso nkyerɛɛ me. ɔmfrɛɛ wo mmisaa wo sɛ bi a ɛɛ akora yi wɔ ɔfaa wo yi woanyinsɛn bra na menkɔhwɛ sɛ nyinsɛn biara ma ɛkɔ ɛnka ɔnyɛɛ hwee? Wanyɛ biribiara. Sɔfo maame Kɔsi sɛ Abena wo sɛ ɔde sɛ? Abena. Yoo. Nti wɔ mu ara na me bosome san soo bio me na sɛ mahwɛ anim ara ten aba eleventh menhu biribiara wɔ me ho. Nti mekɔɔ sukuu na mebaa fie na maame yɛ sɛ ah asɛ menhuu sɛ wokɔyi pad anaasɛ biribi ayɛ dɛn de kɔto eh, toilet ma no nsi. Na ɔse daabi. Me deɛ mese meka kyerɛ maame sɛ mɛnsese ne deɛ ɛbɛba ɔnya abɔkyerɛ ebi wɔ yɛ etutu si nti ɔnya abɔkyerɛ ma me na ɛbɛba. Maame ahwɛ na bosome no atwam na maame se daabi sɛ deɛ esi kɔ no wamfa ne nan nsi fam a ahwɛ ɛde bi bɛba. Menses no aka mu. Nti woa na maame ɛse daabi maame mehwɛ wo nsam ne w'ani ase ate woayɛ hoyaa dodo ne sei na wote ɛna maame di me ka na ɔka sɛ kɔ owura dɛm na ɔfa maame gye w'ankasa gye sika no kɔ drug store kɔtɔ ɛyi na ɛde test test dwonsɔ ne bi bra na mea me ntɛste sɛ biribi anim a mahu ne sɛ biribi anim na sɛ ɛno ana ɛnyɛ dɛn ɛmaayɛ na ma mede wakɔ hospital ne akyɛke ade korɔ nti mekɔtɔ ba me deɛ megyeeɛ no me deɛ mea mediri me ka ɛna mekɔtɔeɛ. Nti mereba no, na sɛ Antoine se mensɔ ade koro no wie na me yam ahye me. Na mese ei, ade Wotɔɔ bɛn? tester na ɛnya nka wo Ɛnya dwonsɔ no nka me koraa. mpo koraa na me Sɛ yam hye me. wonim wo bɔne a woadie. Mhm. Me yam ahye me. Nti hɔ na mebaa fie na maame yɛ sɛ menkɔ nkɔ dwonsɔ ngu ayi mu na memfa ma no ɔno antɛste ade korɔ no ɛnyɛ de na ɛnyɛ. Nti ɔtɛste wieɛ no na ɔde guu mu ɔde ma ɔde kyerɛ me nti hwɛ ani wonim ade korɔ? Na mese daabi. Me mennim ade korɔ. Mhm. Tɔtɔ se na ayɛ dɛn? Asɔ red mienu. Mienu. Gɔn mienu. Ɛdam. Ɛdam sɛ ɛsɔ red ankasa. Traffic light red no bi a. Ɛnyɛ ɛyi ɛnyɛ wesrɛwesrɛ no bi deep paa. Yoo. Ɔsɛ ah maame ɛdeɛn na wayɛ ne saa? Na ɔsɛ maame ayɛ dɛn? Dɛ menyaa hwee. Na ɔsɛ wonim sɛ wonyem? Na ɔsɛ na mede hɔ na mede me nsa tum yɛ mese daabi me deɛ menyem biaa. Na ɔsɛ metwa ntoro. Wo maame a mede wo bɛyɛ so meretwa ntoro. Adeɛ kuro wei soso adeɛ no kɛseɛ nso akyerɛ sɛ wonyim. Mhm. Nti one day a one day meka kyerɛ sɛ me deɛ menyim biara menhuu sɛ menyim. Nti wɔn de me wɔn maame sɔɔ me nsa de me kɔ hospital ɛna ɛkɔ check yɛ. Nti yɛ sɛ one month kakra da so. Mm. One month 2 weeks. Nti wɔn na wɔn ka kyerɛ me sɛ ah akora no nyim. Ɛdeɛn na mode kyɛ tɛstee ansa na mode ne maame de ade nyinaa ɛsɛ yɛde kɔɔ hospital na yɛde ɔmu de kyerɛ nurse no na ɔhu yɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ wonyem ɛna yɛ starte sɛ yɛde me kɔ yɛde me baa fie nti yɛde me baa fie na sɛ me maame busa me na me si daabi me deɛ me Nti Yesu na abɛnyem wo anaa Honhom Kronkron anaa Mary ɔtɔ so mienu? Nti me me maame busa me a memfii no nti hɔ na papa sɔreeɛ. Ɛnna ɔkaa sɛ, Maame, adɛn na wonka nokorɛ no nkyerɛ na yɛnhu bɛmma korɔ a ɔne wo nyem, na yɛmfa nkɔma no na wo ho ntɔ wo? Papa ka me, me papa ka me mfii no koraa. Ɛna meka kyerɛ me papa sɛ, me deɛ mennim bɛrima koraa a me ne no nyam. Nti na ɔhɔ na papa yii ne nsa na ɔde bɔɔ m'asom. Ɔde kyɛɛ wo. Nti ɔbɔɔ m'asom no, na meka sɛ, Da, adeɛ wei ɛwɔ sɛ yɛka no bɔkɔɔ. Ɛnni sɛ wobɔ m'asom saa. Ase me me meyɛ m'adwene sɛ mɛka akyerɛ mama. Nti sɛ deɛ woyɛ me yi, mɛde maka. Nti ase me papa bebue n'ano biara a, ɔbɛ ne me akasa biara a, ɔbo me. Nti na ayɛ more. Nti mede ahometeɛ ɛka ɛɛ me classmate baako yi ɛɛ yɛ yɛ yɛnam. Saa bɛ na wogyina class sɛn? Na megyina class five. Class five? Na mewɔ class five. Wow. Yɛnam nnamfofoɔ mmiɛnsa ɛɛ. Daabi onyam nsane nnuru hɔ. Ɔwɔ soro hɔ, ɔwɔ akyire hɔ. Yɛnkɔ ɛ. Nkwadaa no ɛyi mmarima mmiɛnsa, me na metɔ so four. Mmienu yɛ ntaafoɔ, ɛna baako deɛ me ne yɛnyɛ yɛn nyinaa wɔn no deɛ ɔnyɛ ntaafoɔ. Nti saa boy no yɛwɔ sukuu mu a wɔsi yɛbɔe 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 saa nti ne ɛno ara na yɛde yɛde di yɛdi agorɔ wɔ sukuu nti saa adwene no na ebi nni me ti me nam hɔ koraa no a obi tumi hu sɛ meyɛ bɛrima. Menhyɛ asomadeɛ sukuu ataadeɛ hyɛ so yɛ nika ɛna top Friday bia nti yɛhyɛ nika ne top na yɛne mmarima nyinaa bom nti na wɔn nim sɛ meyɛ bɛrima nti me ne wɔn nyinaa nam no nti ɛyɛ saa na sɛ boy no ahometeɛ ɛna mede kɔ bɔɔ boy no din sɛ sei. Ah obi afa woɔ no wasan wo no wagya wo no wɔ hɔ ɛna school mu me boy nie me girl nie saa agorɔ no a yɛdie no ɛna wokɔ bɔɔ boy korɔ no din wɔmaa wo flow yɛn kɔ. Ɛhɔ na maame de ahometeɛ na yɛkɔɔ boy no ne boy ne maame fie. Wokɔɔ bi? Me ne wɔn nyinaa na ɛkɔeɛ. Ah asɛm wei deɛ e go long paa o ɛne asɛm wei yɛnwie nnɛ o kɔe. Nti yɛkɔɔ boy no fie no nti maame hwɛɛ boy no anim na ɔhwɛɛ me na ɔse daabi adeɛ wei deɛ sɛdeɛ boy no si teɛ no ɛnyɛ adeɛ ɔbɛdi saa bɔne kɛseɛ Nti yi. mokɔɔ fie no mo amaneɛ ne sɛ wo kaa sɛn? Moduu boy no fie hɔ mokaa sɛn? Me deɛ ɛkɔɛ no deɛ me maame ne papa na ɛkɔbɔ amaneɛ sɛ sei na ɛkɔbɔ amaneɛ no. Sɛ yɛ ba no abɔ mo ba no din sɛ wɔne no na ɛnyem nti wo taa abɔnten hɔ nti saa day no a mokɔ fie na wo tiri mu yɛ wo sɛn wo ho yɛ wo sɛn hwɛ ɛnyɛ easy o ntwa to soɔ hmm yɛnkɔ ɛ wobɛtoa so okay home yɛ yɛfrɛ no baton when it is coming nana ama se when it is coming it is doing yɛnkɔ yɛduru fie hɔ no ɛna yɛma yɛ akonnwa nti yɛtena ase no Ɛna maame no bisaa frɛɛ ne mma mpanimfoɔ. Nti braafoɔ mmienu na ɛbaeɛ. Ɛsɛ baako koraa no asa akɔyɛ sɛ ɔne me kunu na ɛyɛ adwuma. Okay. Ɛna ɔmu mu na ɔmu bisa amane. Ɛna mama yɛ ama ɔne so kakra. Me kunu sɛ yɛbisa amane ɔma no nkɔ. Wɔn sɛ me ba ni abaayewa yi na ne ho adane nti ɔse akwadaa bi wɔ fie ha yɛfrɛ no obroni ɛna nyinsɛn no. Maame sɛ me ba ɔde nsa abɔ no bo. Oh. Me ba me ba ketewa wei obɛkyɛ nyinsɛn akwadaa ɛwɔ mu sɛ wɔahyia no ɛso nyɛ mba na na sɛ wode momfrɛ no mmra na mehu no mehu sɛ ɔbɛtumi nyinsɛn abɔfra yi a mehu because menya akwadaa menim makyerɛ nti abɛma no yii ne ti a ɔka pono tom sɛ no wantumi nya adeɛ wei Oh. Ɛne ɔma no nsi kura m se papa. Adɛn wɔba na ne bɛrima da so a wohwɛɛ bɛrima no anaa dɛn dɛn. Kyɛ sɛ. Akora no koraa no wei yɛ panyin kakra. Ɛkyɛn no. Ba no no na ɔwa kyɛn wei. Okay. Aha ne ho no wa. Nti mehwɛ de nam sɛ daabi akwadaa wei ɔntumi nyinsɛn me ba no. Oh. Ɛyɛ panyin na ayɛ ɛtwa sɛ mba no ka nokorɛ. Sɛ ho aka na me wo maame ne me mebisa wo metwe wo bɛn me me ne wo yɛ adamfoɔ. Me me mama no me ne obia yɛ adamfoɔ because ɛduru time no a ɔbɛka kyerɛ me da Friday no yɔnkoɔ no mu yɛ den paa nti m'ani wɔ no ho nti paade metɔ anhyɛ ne nneɛma mu ɛwɔ me hɔ nti me me fi ɛwɔ sɛ wo fi ɛsɛ akɔyɛ yɛn nyina kɔyɛ baako nka me nhunu nti metɔ a mmiɛnsa a wei die ni wei die ni nti wei ba mba a mesi yes Ma me pad, mese kɔ kɔyi wo deɛ. Aka ne deɛ dɛm. Ne deɛ ne ɔmɛyi ada. Ɔmɛyi. Ne sɛ yɛn nyina twam na wɔtwe aba. Na mese dabi. Nti ɔno kora no bo fu bi sɛ megyinagyina no. Mese sɔɔ ne mu. Ne no kɔ adwaeɛ, mm-hmm. yɛ dware, susɔ no no fu. Me mehwɛ ne nɛ. Ɔse mama deɛ na wogyinagyina me sɛ amenyegyina wo. Me na mba no. Ma menyegyina wo. Mehu yie. Eti mokɔ abɛɛmaa ne fie hɔ. Nti yɛkɔɛ na meka se do, wei wɔntumi nyɛ saa. Mm-hmm. Toa so Nti firi hɔ. ɔsɔre me yɛnkɔ. Ɛna me kunu kura bu afu. Wɔkyi nyɛ saa sɛ akora ɔnya 12 years sɛ mesɛ mese wei wɔntumi nyɛ. Ɛwɔ no maame no sɔre sɛ ah ɛna saa na teɛ deɛ a me so mɛgye nyinsɛn no na mɛbɔ dua. Sɛ mebɔ dua a mebɔ dua to so sɛ yɛ me ba no a abaayɛ wɔnwo mfa no ho mehyɛ no. Na sɛ nyɛ me ba no deɛ a maame wonya wo ba no. Oh. Nti ɔnom ka sɛ maame yɛ nha ho me wohu pa ne ti me mu menwene bɔne ma nipa ebi koraa na ɛyɛ ɔba no na ɔba no wu a menya adanse nti wode mo meɛnkɔ ɛne ɛkɔ nti bla no yɛkɔ no bla no ka sɛ ɔmbɛbɛ fie na sɛ nha ho wei nyɛ madwo so ni. Eti ɛyɛ dɛn na mobɛhuu sɛ. Eti yɛdi kaa yɛsɛ tuu kaa bɛɛ fie no Yɛduru fie a, na akwadaa yi a ayi abarimaa no maame te me fie hɔ. Wonsi me fie hɔ o. Abarimaa maame deɛ he? Amoako no maame no te me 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 valanda me Hey! me me fie hɔ ɛɛ hɔ sa. Maame no ɔde sɛn? Ne din de sɛn? Mercy. Maame Mercy. Ah, nti me bie hɔ no, na me bo afu. Me me baeɛ, me ne me kunu te kaa mu yɛbɛsi na mehu sɛ ɔsɛ me bo afu. Nti me sei a mede abufuo no kɔɔ wei n'akyi ma mmienu panyini no so. Mesɛ Akua, ɔnyem ɔbɛyɛ dɛ wɔ fie ha. Ɔhemaa ɔbɛyɛ dɛ wɔ fie a? Me wɔ me fie. Ɛwɔ mu sɛ me ne no yɛ fine. But sɛ saa tem ɔbɛyɛ dɛ wɔ me fie a? Anadwo berɛ saa no. Ɔba me fie a ɔbɛyɛ dɛn? Deɛ na waka akyerɛ no nti ma me ne panyin struggle yɛ. Ɔsɛ mama me nka hwee na me kora ɔbaeɛ wan ɛna ɛna ɛyi ma akua deɛ nyame ahyira na na ɔkeka na me si yo fine. Ɔnkɔ. Nti yɛbaeɛ no na papa yi sɔ akora mu ɛdeɛ wɔmfa no nni agorɔ. Na ɛno deɛ baatan bi asɛ deɛ akwadaa deɛ ɔmpɛ aborɔ ho a ɛbɔ no. N'akoma ha no kakra nti na abufuo no ano ɔden. Nka sɛ Kwadwo sɛ woanhwɛ yie a yɛbɛkuta hwirenhwiren. Yeah. Kwan a ɔfa so bɔ akwadaa no sɛ ɔda ha a me ne wo mmienu na ɛbɛsan yɛn ho bɛkyere yɛn. Abufuo no ɛma no ntra so. Yɛtea akwadaa wafa wire ɔyɛ korɔmfoɔ. Ɔnyɛ korɔmfo. Wabo no bi, yɛkɔ abo no, yɛte ka mu apapa n'ani so, yɛbɛduru hɔ yɛ saa. Nanso ne wakoma yɛ den ara kɔsi sɛn? Yɛadi wo, ae, yɛadi me. Mekyi wɔ de wura dɛm, mese maame, ɛnam no nkwa na ɛhyɛ dɛm ya. Sɛ yɛ me anaa wo papa na ɛne wo da ya, ka ne dwa, ma mente. Ao. Nti mene ne pere so naa, ɔse maa meba, mese wokɔ he, menya mma nkɔ, ɔse meba, na ɔpieeɛ. Nti ɔpieeɛ na papa bi nso, me ne ne hyɛ fɛn so wɔ, ɛna ɔkɔ papa no hɔ. Ɛna ɔde kɔto papa no anim sɛ, deɛ nti a wɔsuro sɛ wɔntumi nka nokorɛ no, madam no afrɛ no hunahuna no sɛ ma wɔn aboa kodin. Madam deɛ hia? Ɛ ma sɔfo maame no, ɛfrɛ no abena no. Sɔfo maame abena yi? Ae. Ɔhunahuna no? Aha. Okay. Boy no nso hunahuna no. Nti wɔsu sɛ ɔbɛka akyerɛ yɛ. Nti deɛ ɛde na ɔwɔ sɛ wɔka. Na ɔkɔka kyerɛɛ papa no sɛ, Ɛyɛ amoako. Hɔ na papa no sɛ, Ahaa! Mekaa sɛ panyin na ɛbɛyɛ, wo maame kae. Na papa no sɛ, Ne frɛ wo papa. Ɔse, Mebɛ na makɔgyina papa anim sɛ obi refrɛ no. Mentumi. Ɔse, Frɛ wo maame bra. Na ɔsɛ, Ne yɛn nyinaa nkɔ. Na wɔn nyinaa baa fie. Saa berɛ no nyinaa na amoako maame te hɔ? Na ɔkɔ. Ɔno deɛ ɛsi firi kaa mu a na ɔhuiɛ na ɔkɔe. Okay. Enti papa no baeɛ na ɔtwee me kɔgyinaa yɛn mpoma akyi, baabi a me ne me kunu da no. Ɛna ɔse, Maggie, mese, da. Nso mefrɛ no Da. Ne din de Mr. Donko. Da. Wɔse, no ɔno nso yɛ ne di agorɔ se, dede bi afrɛ me Da. Ɛm sɛ sɛ agya, woyɛ m papa, woyɛ m bibia. Nti wokɔɛ na wo ba gyina hɔ bi? Ogyina hɔ. So ɔno nyina papa no sɔ ne nsa de ne baa fie. Okay. Nti na papa no frɛ me nya me ne papa no ne man no nkoa ne gyina akyire hɔ. Na papa no deɛ ɔte hɔ. Nti ɔno na ɔse, Magi sɛ mekae. Maame da bɛto anim sisi yaayaaya a mekɔ baa yi sɛ ɛyɛ amoako na ɛyɛ ne saa. Mese ah ne ne da o. Mehunu sɛ panyin na ayɛ mba ne saa. Okay. Ɛberɛ no nti bra w'anim kakra. Sesei wɔnyem anaa wawo? Oh wawo nine years nie. Akwadaa no oh. Ah mɛtete kyekyem aa. 9 years ni. 9 years ni. Ɛdeɛn nti na mo baa ha? Me baeɛ nyinaa ne sɛ, sɛ ɛyɛ sɛ yɛtu anamɔ kɔɔ maame ne papa no hɔ no ase, Amoako ne maame ne papa no ase. Wɔn a mu sɛ wɔn ba no, yɛkɔeɛ no, yɛ wɔn ayɛ akɔnya, yɛbɔ yɛn amanneɛ, yɛn ano nsi, wɔfa apraeɛ. Sɛ me me ti yɛ yi, ɔpra ne me egu me ne me kunu so. Ɛna me sɛ, ei, ɛnɛ deɛ me ne me kunu yɛ bɔɔla, ɛne yɛpra yi, ɛdeɛ na asi, ɔhemaa. A yɛka sɛ yɛn nua wasa papa sɛ ah sɛ na mo bɛn na mepra dɛm sɛ ah ɛntwa yi na nka meyɛ mo yɛ ama ne nwie deɛ bɔ ne yɛde ayɛ o kasi mu kwadwo ɔsɛ yɛnkɔ nkasa bi yɛnkɔ fi. Ne yɛbaa fie. Nti ɛbɛɛ yɛte hɔ, me kunu tia me tia, me ba nso gyina ne kwan ano. Baabi a wɔda no ne yɛdwendwene ho. Mehu ya sɛ Amoako, ɔmaame, ɔpapa, Kapi, Mercy, Amoako, wɔn ba. Nti me deɛ metumi ayɛ no dɛdɛɛdɛ sɛ ebi a wɔn abu sɛ wɔn ba no. Wɔde mmuaeɛ pa bi ba. Wɔde mmuaeɛ pa bi ba. Wɔn biara Amoako bɔ dua. Asɛm wɔn kan a. Amoako bɔ dua no, bɔ dua no meɛnkɔ. Ei! Amoako mi sɛ bɔ dua no. Ɔpa sɛ Amoako sɔ so bɔ dua no. Ɔwɔ amoako hann sɛ nyinsɛn no yɛ me dea ɛnyɛ me de wakɔ kyinkyin ɔnyɛ kunu ɛna ɔnya obi fa nya ɛpa yan keka ne nsɛm. Ɔbɔ dua. Ah, nam sa wei yɛ duabɔ wei ɛyɛ duabɔ mesoa wo nneɛma wontumi nsoa masoɛ mayi me kahyire masoa ma adeɛ ɛyɛ duabɔ ɛnyɛ wa kɔi Wodua yɛ dɛn? Ne sɛ wobɔdua ne sɛ yɛwɔ no awu a, ɛbɛyɛ dɛn na woabɛhwɛ akwadaa no? Afra de nso deɛ ɔtwɛn wɔ amoako adeɛ a wayɛ nti wɔn na meso di mika kɔɔ sɔfo maame no hɔ kɔɔ nti sɔfo maame yi amoako ne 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 maame mɛsi ne kapi abɛbɔ dua sɛ nyinsɛ nyɛ ɔmo dua me ba no nso no ɔde bɛto wɔ anim sɛ akwadaa no mɛbisa no sɛ wɔnyɛ waka Nti mebɛka kyerɛ wo na aka ne sɛ memfa nkɔto w'anim. Meboa? Ɔse aane. Ɛneɛ sɔre kɔka kyerɛ Kapie ne Amoako ne Mercy sɛ wɔmmɛdane dua no na wɔn nkɔ na memfa me nneɛma ne me kahyire. Ɛne ɔno ara kɔɔ hɔ, menim deɛ ɛsiiɛ, na ɔno ara de wɔn baeɛ. Ɔno ara tumi kɔ ne wɔn kasa. Ɔkaa asɛm no. Okay. Sɔfo Maame Abena madam. Na ɔde wɔn aba fie hɔ. Wɔn bɛdane dua no. Dua no. Okay. Wɔn wia me sɛ mo awia. Mempɛ kasa, mempɛ didi, monkɔ. Nka me kunu nana kɔ no mbɛsɔ so, mesɛ kwadwo gyae, nkasa koraa. Nti mepɛ sɛ mehu deɛ nti na yɛnkɔ ahoma no so sisi a. Nti deɛ nti a yɛbaa yɛn no, wabɔ yɛ dua gu so, matu ho anɔmɔn, mekɔto obi anim sɛ deɛ adunu akora no wɔnyini. Nti ɔsɛ yɛn nyinaa sɛ mantam deɛ wobɛkyerɛ no sɛ wo maame. Amoako ne papa koraa ma akora no sika pɛn. Ɔma o o nana ne sika pɛn. 5 cedis. Sɛ ɔfa nyɛ dɛn? Wɔn na de ma ɔsɛ kapi yam sɛ wokɔgye ne dɛ wokɔsrɛ no bisa kapi kapi nkura ka sɛ ɔakora ne sɛ sika sɛ ɛna efi no kuro ɔsɛ sika sɛ wɔma no nti yɛ sika mi de to hɔ ɛyɛ ma danseɛ paa. 5 cedis eti wɔn a ahwɛ nyinsɛn no. Wɔanye nyinsɛn no ɔbɔ mi dua wɔn nso wɔhwɛ nyinsɛn mi a wɔhwɛ mba no saa na mi bi bia mi wɔ ntoboaseɛ. Emu atɛmdidie, animguaseɛ, ɛndeɛ nkɔ. Wote wiase korɔ no mu anguase a. Ɛndeɛ saa, ɛti wɔ sɛ yɛgu yɛn anim ase da biara nso yɛtwe yɛn ani ne yɛtim. Afei ɛna menya aboterɛ ma metu anamɔ. Eti deɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ bɔn? Mebaeɛ ara ne sɛ mommoa me, mesrɛ mo, deɛ mede poma kyɛ mommoa me na momfrɛ ɔhemaa ne ne ba no. nyinsɛn no abɔfra no deɛ de wɔn agye na wɔntoa so. Na sɛ wɔse wɔmma na ɛnyɛ ɔno adeɛ ɔbɛka a, wɔn mmra nyɛ nyɛ DNA test. Okay. Mmiri m'asɛm nyinaa no. Okay. Nkɔmɔ no mu ɛdɛ, but baabi a ɔde abɛwie no, ɛm sɛ ɛsi pɔ ɛwɔ ha. Firi sɛ asɛm wei a yɛte a yɛrekɛn, asɛm wei, obiara ne Prosper asɛm yi, pakyɛw. But Prosper deɛ no nso nsonoeɛ ne sɛ, maame no ne ne ba no na ɛbaa sɛyɛɛ yi o, tie o. Pakyɛw, mo a mohwɛɛ bie nyinaa, sɛyɛɛ na ɛyɛɛyɛ, wɔfaa me ba no, wɔfaa ne wuram, wɔ, wɔfaa no wɔ pragya no nkyɛn, na ɔhyɛ combat bi, ɔse ofiri South Africa na aba, ɛne, ɛne, saa. Ɛna yɛde kɔnyaa Prosper. Sesei maame yi se ne ba 12 years ɛna amoako afa no ɔne no anyinsɛn wanye nyinsɛn wanhwɛ ba 9 good years ni. Akɔdaa no se kyenkyene ɛyɛ amoako na ɛfaa no deɛ ɔdi nkan de abusua kɔɔyɛ no deɛ ɛyɛ ntwatosoɔ. Eti ɛyɛ amoako. 9 years ni deɛ amoako wo din na yɛabɔ nti bra bɛhwɛ wo ba sɛ wo se Ɛnyɛ wo ba a, bra na yɛnyɛ DNA na asɛm fa n'asɛm kɔ. Na sɛ kɔba sɛ nyɛ wo a, maame yi se ɔbɛfa ne ka na ɔne ne ba no akɔtena ase na sɛ ɔba a, ɔbɛbɔ din foforɔ bi a, ɛyɛ fine case. But aha na mebɛyɛ adwuma no. Kay, hwehwɛ maame no anaa Amoako or whoever a wobɛnya no biara, hwɛ no brɛ me na memmisa abaayaa yi, wo din de sɛn? Maame. Ne din ankasa deɛ ɔde yɛde ntoma ase nti ntumi mmɔ ne din wie no. Okay. Nti osɔ ne nyinaa maame anea. Maame okay. Nti din no deɛ yɛ deede. Okay. Eti maame. W'adaworoma, yɛnhwɛ nya 9 years ago na ɔyɛ akɔdaa, but sesei wanyini. Sɛ biribi foforɔ bi wɔ hɔ a ɛtwa sɛ wo ne me ka, wonka no soro ha koraa na sɛ yɛpɔn no ara ne mebɛkɔ office akɔka a, menni haw. Sɛ obi foforɔ bi wɔ hɔ a wonim sɛ biribi sii but ahyɛaseɛ no manka ankyerɛ me maame, Amoako deɛ no deɛ ɛyɛ real but obi foforɔ nti mama yɛnya Amoako deɛ no wie na ɛkɔba sɛ ɛnyɛ ɔno a mewɔ biribi foforɔ bi a ɛsii wɔ akyire na ɛno deɛ mɛka ho asɛm akyire a ma menhu ansa na mahenham ayɛ kɛseɛ na ɛnyɛ saa a sɛdeɛ Kafra o, deɛ ɛkyere m'adwene kakra ne sɛ, ɔn sɛ ɔse amoakɔ bi ɔmo baeɛ no, ɔmo bɛbɔɔ dua. Dua bi wɔ hɔ a wotumi fa akyire kɔdane. Ɛno deɛ ɛwɔ hɔ. Deɛ ɛsan me nwanwa ne sɛ, sɛ bi a ɛyɛ amoako no nso a, nka ɔmmɔ dua no. Anaa nka ɔbɔɔ dua no, bi a biribi asi. Yɛbɛtumi asan aka no sɛ, ebia na wɔfa akyire kɔdanee. Dua no deɛ, madam no de ɔmaame, ɔpapa bae ɛbɛdane dua no. Na dua no deɛ ɔgyina so ɔbɔeɛ ni sɛ, sɛ nyinsɛn no ɔde akɔ baabi ɛna ɔsan de bɛhyɛ ne sɛ ɛyɛ ne dea. Na sɛ ntwa so sɛ ɔno ɔno de bɛto no so ɛna ɔgyina so de bɔɔ dua no. Okay, okay, na kyerɛ sɛ deɛ wei no gyimii na wɔgyimiiɛ na wɔmaa mo bɔɔ baako no hɔ no. Mo. Okay. Nti ɔne ne nya akora no, ɔne akora no nyina nyina bom. Ohu na na ne yam ahye no. Ohu saa boy no a, na ne yam ahye no, ne classmate no. Nti bia ɔka sɛ, Ɛɛ maame, kae a maame ho akyempa me de makɔto mu. Ok maame wo deɛ meba. Enti maame, w'adaworoma, Biribi wɔ hɔ a ɛtwa sɛ woka ansa na mahenham. Biribi wɔ hɔ a wobɛ either sɛ wobɛka no ha anaa wobɛka akyerɛ me sɛ ɔhemaa yɛpɔn a mɛba wo office na me ne wo abɛkasa. Biribi wɔ hɔ? Pakyɛ daabi. Evangelist ɛne no nkasa, ebia na deɛ meka no ɔnya nteaseɛ. Nana, ɔma ɔse yɛfrɛ no sɛ. Maame. N'ahema pɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ. Yɛwɔ kɔɔto akyi asɛm ka. Aha akonnwa na wote mu obi bɛtena mu na ɔsɛ nipa baako na afa no. Mm. Akwadaa baako pɛ ɛkɔɔ mu na mmarima nnan. Mm. Wofiri akɔ. Yɛyɛ DNA DNA ɔde wei ba ne ɛyɛ na ɛnyɛ ɔno a ne yɛde wei aba. Deɛ woka no yɛhyɛ ahunu bi abrɛ. Yɛyɛ nka sɛ nte saa na mmom sɛ deɛ n'ahema kan yi na sɛ asɛm foforɔ wɔ akyiri a ɔsɛ wodeɛ yɛwie wei akyire nkɔmmɔ bi wɔ hɔ a yɛdi mhm. tiatiatiatia nte saa na sɛ kɔba baako mmienu mmiɛnsa na ɛkɔ ayi a nyɛ animguase a wode ama wankasa wo ne w'abusua no mm. ɛbɛso nti akura sɛ maka menya nwe yɛnnuru akyiri yɛnkɔ obi koraa afei a na abɔ amaneɛ bɔne ma yɛmfa nsi a yɛsi fam a yɛbɛka yɛbɛtumi de atoɔ ɛnte saa ne yɛntoa so ne yɛtoa so kɔdu akyiri a ɛbɛyɛ west wosɔ mu sɛi Deɛ moka no, mese biribiara nni hɔ bio. Woayɛ deɛ ɛkyɛn wei koraa tumi makyee mama mo deɛ wokɔ obi fie enti ma me ma wo bɛyɛ 5 minutes. Wei no ɛ na yɛ 2017 o. Ah sɛ sɛ woanyini. Wei 2017 because 9 years ago. Yeah. Enti kaakae sɛ owura fi biribi a. Seesei koraa woanyini, woayɛ matured, asɛm a atwam no atwam. Adeɛ baako a ɛbɛyɛ ya, ebi na na meka yi o, me, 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 I will pounce on you. Deɛ nti a Prosper sɛ mayɛ tentan wɔ ho a, me, womfa wo ba mma me nka asɛm no nwie na wommɛka sɛ obi so faa me wɔ park so 31st anadwo ma yɛmfa obi ba nkɔ nkɔto mu aberɛ a wo ba no ɔkura wo no, yɛnyɛ nhu ne papa, ɔse menyɛ DNA. Enti maame. Me mma wo five minutes to bo home so ɛne wo maame nyɛ wese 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 after five minutes no mɛsan aba na maba abɛbisa wo sɛ biribi wɔ hɔ na yɛmfa asɛm no mpompon hɔ but on a more serious note maame Mercy yɛ a yɛbɔ wo din a wo ba ne Amoako mo baa ha a yɛka asɛm no wo number yɛabɔ wo abɔ wo abɔ wo abɔ wo yɛnyaa wo number. Deɛ ɛtɔ so mienu, nipa a wode ne number maeɛ sɛ yɛpɛ wo a yɛmfrɛ wo nsi no soɔ no, yɛfrɛ no bi a wɔse ɔnya mɛn wo, wɔni wo nkyɛn. Enti mo a monim Maame Mercy, wɔte he? Feyiase Wisconsin down. Ok, nti mo a monim Maame Mercy a wɔte Feyiase he? Wisconsin. Wisconsin. University no down. Aseɛ hɔ. Ebia momma no amaneɛ sɛ ne ba amoako ne maame asɛm no abɛpue Nhyira FM ha sei, na yɛrehwehwɛ no dendendenden. Ebia na ɛnyɛ ne mfomsoɔ. Wɔte yɛn nka a, wɔmfrɛ yɛn seesei ara na yɛne no nkasa. Yɛpɛ sɛ yɛte ɔno nso n'ano asɛm. Nkɔmmɔ a yɛne no diiɛ no, ɛwɔ hɔ. Yɛbɛbɔ kakraa bi na woatie sɛdeɛ nkɔmmɔ no kɔeɛ. Enti yɛnkɔtie n'ano asɛm mmra. Wo nso fa wo ho adwene. I'll be back. Yɛntie Maame Mercy nkɔmmɔ no bi mmra. Hello, mpatsɔ mete wo nka. Mepakyɛw eh, Madam Mercy ni anaa? Mepakyɛw ae. Oh, mepakyɛw wei deɛ bɔkɔɔ, aha yɛ Nhyira FM ni. Na anɔpa yi, Auntie Mage, Auntie Mage, ɔne ne ba girl baa sɛ, na ne ba no wɔ 13 years, ɛna ɔba ɔba aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Amoako, ɛne no kɔfa afuro. Ɔde asɛm no bɛtoo mpanimfoɔ anim sɛ mo ba no ne ne ba no nyem. Moyɛ sɛ daabi, monte ase gye sɛ nyɛ mo ba no ɛna ne ne ba no nyem. Ɛno nti, ɛma aduabɔ nyinaa bebabebaa mu. Nine years ni, akwa abaayewa no nyem besi nyem ɛwo yɛ akwa ɛwɔ nine years no sɛbi mo kaprɛ ba nim. Eti ɔno deɛ ɔmpɛ no toto mpɛ no no a, ohia mo ba no sɛ mo ba no bɛba na DNA ɛbɛpuruvu sɛ akwa nyɛ ne ba no. Enti sɛ yɛyɛ wie na akwa no nyɛ ne ba a, fine, ɛyɛ ne ba a, ɛho nsɛnkaeɛ nso so ɛwɔ hɔ. Ɛno nti na ɔde ba. Yɛafrɛ wo number a 055 bi wɔ mu, yɛafrɛ a yɛnya wo. Ɛne sɛ deɛ nenam mu a yɛde abɛnya wo no, mepaakyɛw. Sɛ menya wo number no a, m'ani bɛgye paa. Bɔ wo number no ma me. Mepaakyɛw, me phone na ɛdum nti mekyagye. Nti wo number no yɛnya? Me number no? Mm. Ah, me de me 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 charge wie a me de bɛma wo. Nka me tiri nti gye sɛ me mehwehwɛ na me de ma wo. Ɛnneɛ mepaakyɛw ɛnne nka wonyae ya because ɛbɔ ɛbɔ bɛɛ 1:30 ɛbɛfrɛ wo. Ɛno nti na mepɛ wo number no. Ae, ɛno wɔ wo deɛ saa tam no yɛ afɛ yɛ afɛ saa number no. Memfrɛ number deɛ he? Wɔ yɛ ano frɛ na memfa ma no ɔmfa ma why? Oh, okay. Nti mefrɛ madam wei mefrɛ number wei a me nsa bɛka ho. Ae. Mate, meda ase. All right, meda ase. Nti meda ase. Eti Maame Mercy w'ano asɛm nie, number no a ama nipa no a wose yɛnfrɛ no na wo ne no nkasa, yɛbɛtumi anya wo na yɛne wo akasa no nso a, yɛfrɛ no a wɔse wɔni wo nkyɛn. 1:30 no nso abɔ apa ho, saa berɛ abɔ sɛn? Ɛɛ berɛ no yɛ sɛn? Ɛɛ nnɔnmienu abɔ a ne sa. Yɛnim nea ɛrekɔ. Maame, mese wo ne wo maame mfa adwene. Na ebi aba ha pɛn ama matwe ho ara. Enti yɛde production number ato dwa ma mfɛyiaseni bi a wonim Maame eh, Mercy. Fa saa number yi ma no sɛ wɔmfrɛ yɛn na yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Asɛm yɛ nyina baakofoɔ deɛ so mmua. A wɔkɔ Roman, ɛwɔ Feyiase Roman. Ne kunu de sɛn? Kapi. Number no yɛ 0534 186 209. 0534 186 209. Mpakyɛw me ti mu biem 0534 186 209 na frɛ yɛn na yɛntwɛn kakra ebia na ɔno nso ne nsa kura biribi mu who knows enti yɛnto yɛn bo ase mma no. Syntax tank ɛna mede ma wo no. Akyekyedeɛ da ho, tank a ɛnsuro nsuo, ɛnsuro awia, tank a ɛmpae, tank a ɛsi wo dan so a abɔfoɔ koraa ani gye so sɛ w'ani abue. Ok thank you wei sei mesrɛ wo baabi a wɔ Ghana ha naano yɛ nua baa Nana Ama Magbra ɔba mehu sɛ wɔduru eh, Nsawam anaa Suhum wɔkɔ foro gyina baako so ebi wɔ baabi a mpakyɛ wada number wei frɛ na afei wo nso bɛgye wo deɛ 0244335168 na woanya wo deɛ ntontom wɔ ha wɔ Akɔskaris Ghana sɛ ɛyɛ Abro Super Blast Insecticide Spray. Aduro a ɛpaapaa ntontom adeɛ baako ne sɛ aduro bi wɔ hɔ ɔsɛ yɛkum ntontom wei deɛ pae no ntontom no na wobɛte pa Wote pa bi a na kyerɛ sɛ apae ntontom. Okay. Wo spray nso a woda mu ɔbosome ntontom biara nni ho kwan sɛ ɔbɛwura hɔ. Ɔbɛwura hɔ koraa. Ghana ha baabi a wobɛnya bi atɔ 0243 690064 na wagye wo deɛ. Ulcer tete wayɛ Haxan mixture ɛne ne capsules adupa no no pɛ bi na bobɔ. Ulcer yɛ yare bɔne. Ulcer, wodidi abuei, woannidi abuei. Ulcer tumi ma wo fɔn. Ulcer koyɛ tumi ma wo tiri ho nyinaa tutu. Woyɛ barima a, ulcer tumi gye w'ahoɔden. Enti no no absa. na afei enya ahoɔden ɛyɛ absa ɛyɛ absa wononom bi a ho bɛyɛ den ɛbɛ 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 kele pain no ama ɔsa ne nyinaa firi hɔ ɛyɛ ɔsa tanfo okay mixture ne ne capsules ɔsa ɔsa tanfo patro nkranfoɔ tenatet wobɛnya bi ɛwɔ hɔ repash ventures kumase PFA Freddie Mens Calling Knack numbers no 0546189405 ɛna 0203822855 Last show yɛde kum mu a wɔnom ha yɛn ntafrɛ. Sakasaka, nsonko nsuo, ntafrɛ ne aboa biara a ɛyɛ. Adeɛ baako a ahu ɛɛtan paa nsakoa bi wɔ dan mu hɔ yɛfrɛ no efiewura. Efiewura wɔbɛtetew wɔbɛtetew. Ohun sɛ lasho wonya spray a sakasaka nsonkonsuo ntɛfrɛ mepatwɔ deɛ ɛwɔ cupboard mu deɛ ɛwɔ mpa mu at the same time nankasa deɛ ɛhyehyɛ wo mpa ase eku wɔn nyinaa na adeɛ baako ne sɛ n'ahema wo spray a Nyɛ sɛ wo spray wie a to dan no mu kɔ adwuma bra, daabi, wo spray wie a wotumi da mu. Ɛhɔ a wɔnom nyinaa ɛbɛwu. Bonagro Limited, 0246519012 na wagye wo leɛ Lilian Seasoning Powder, ɔbaa bi agyade ɛne n'aduane no Ɔbaa ada nani soronko. abie na yi so bie, ɔbaa bie nani abie ɔpɛ sɛ n'awareɛ kyɛ, Oyisu Lilian seasoning powder. Ɛma ne nkwa yɛ dɛ. Yɛwɔ akokɔ deɛ, ɛna ɛwɔ ɛyɛ ɛɛ fried rice deɛ. Yɛsan wɔ nantwinam deɛ, ɛna ɛwɔ apɔnkye deɛ. Ɛnam sɛ yɛpɛ sɛ mmaa nsa ano bɔ na mmaa awareɛ ti gyina nti, ɛna Lilian ɛwɔ so dwa so. Wokɔ market a, ɛnyɛ na. Ɔbaa nya bi kɔ wo gyaare na w'aduane nyɛ dɛ. Mesrɛ 0244406192, 0598910500 na 0249712246. Ɔbaa biara se Lilian seasoning powder adi wɔnom asɛm ama wɔnom. Abena rice ɛmo a ɛtɛ ɛyɛ kama. Ɛmo a ɛma sɛbe mprɛ aduasa onipa didi ɛn n'ahema ɛtumi ma sɔfo kɔ ahwia. Yeah. Abena. Ayɛ a wɔbɛka nsɛmpa no wɔbɛhwa. Ekuta flavour. Okay. Yɛnoa abena mo wɔ ha. Wonam lɔre kwan mu hɔ koraa wote. Okay. Ɛyɛ mo a n'ahema kakra bi sɛ ɔtɛkɛma so a ɛma ododo mu yɛ dɛ. Ɛna wodi ketewa bi nso a ɛma wo mee ntɛm. N'ahema wohu sɛ yɛfrɛ mo bi ɛyi tugyimi. Tugyimi ya. But abena mo deɛ. Ɛyɛ kama. In fact, yɛfrɛ no abusua nkyɛnfa. Abusua nkyɛnfa, dwam baabi a wobɛnya bi fa bi na wo nso ne abusua no mfa nnoa bi na monni na wobɛhu sɛ ɛyɛ fine. Tap and hop, aburokyire aba Ghana, gya afidie no bi. Ɛnyɛ bi a yɛmfa sika nhyɛ bɔtɔ mu nante. Dabi. Ade sɛsɛ no n'ahema wotu kwan akɔ aburokyire akɔyɛ. Dabi Ghana naa ni. Yeah. Ɛbi a Lilian ɛwɔ ha yi. Aburokyire yɛnya wei wɔn ni bi. Dabi wɔn ba kora bɛfa de kɔ. Yeah. Wote ma se Car bi a bɛfo bi a na afidie bi bom. Fa wo wo card no fa hwɛ so. Okay. Mepatɔ centimeters, millimeters, yeah. long division, subtraction, yeah. yeah. millimeters. Yeah. Wayɛ nso to a watwa bi a. Amedeɛ. Ɛyɛ fɛn bi amilitions. Wɔn nsua adeɛ no no. Dabi. Okay. Na aeroplane ɛkɔ ɛkɔ how many ɛyi per hour? 100% success degrees are limited. Mepatɔ wa data per up yi offices ni bi wɔ. Wɔ Ghana ha baabi a, frɛ 0535125004 na yɛ register ma wo. Ɛyɛ free. Cindy Rice, panyini de panyini, wakum kɔm. Wakum kɔm. Oh my God. Oka efi na kɔ Cindy fa anidie ma no. Yeah. Oka Cindy Rice a, ayi Cindy Rice a na waka etetere. Ɛmo wei na ɛma Ghana enya ahoɔden. Nyansa nka Ghanafoɔ nyinaa wei. Cindy Rice yɛ mo a n'ahema wokɔ market biara market no nipa mienu koraa na ɛwɔ hɔ a ɔmo tɔn mo a Cindy wom. Cindy yɛ nipa bi a ɔsan yɛ mo bi a ɔsan yɛ adeɛ bi a Nyankopɔn na ɛde brɛ Ghana. Ɔde bɛdom yɛn mesrɛ wo ɔbaa wo wura dwam abisa Cindy na wo nso gye wo deɛ kama kama chocho chocho. No scent no scent no Ɛyɛ scent fine. Ɛnɛ yɛn kyerɛ ama nka ama yɛ ho Anibie no akɔ to the sense sɛ ɛɛ chocho aba Eyi nka fi hɔ. Okay. Ɔba bi afa bi fa wo nufu ase. Mm. Waha ne wo hair mu. Mm-hmm. Left and right. Mepakyɛ wo ti ase. Fa bi fa ano na sɛ wohyɛ wig eh, wig na efifire ti wɔ mu anyɛ dɛn ammɔ. Okay. Woyɛ bɛrima nso a mesrɛ wo ansa na wobɛhyɛ ɔsupporter no. Yeah. Fa twotwo fa wo left and right. Left and right. Ɛmɛɛma Woka bi left and wɔ right a wɔn nim ade korɔ. Wode twotwo ɛfa wo bɔɔl no mmienu. Bɔɔl no mmienu bɔɔl bɛyɛ a. Wɔfua ntɔhwere no mmienu. Yeah. Wode twotwo fa mu. Ɛyɛ titi Na anaa wode bi cooking afa ball. otu mu kwa yɛfrɛ no hwetea. Wowie a na waseɛ wo boxer shorts na ahema tu mirika kɔ bra. Na wo Frankis wɛn sɛ aha nyina woantwa mposti ɛsɛ sɛ sɛ yɛ na mɛyɛ wo woamposti di bebrebe yɛ yɛ yei. Sɛnti bi ama ho. Wate na sɛ wo mom ɛyɛ di ya mesi di no ayɛ na yɛ meeting ɔmo ka ɛyɛ di adeɛ di for. Delay meter. Delay one meters. Delay meter success. Nti yɛ na wɔ ɛsi wuda no hefa. Ɛyɛ awurade. Mesrɛ wo, Chocho deɛ supermart anaa supermarket biara mu wobɛnya bi atɔ 050455 5535 0551815388 na wagye wo deɛ. Beautilicious ɛnɛ wayɛ me fine in fact ɛm ɛnyi wei meka kyerɛ wo sɛ yɛde nwi papa afi China aba yɛakɔ Vietnam na ɔno no ne nwi no koraa ɔfa bi wɔ UK meka kyerɛ wo wei ɛyɛ nwi a yɛde baeɛ no bi a. Hwɛ ne fɛ, mɔtoo kama kama kama. Wate aseɛ? Enwi bɛn na wopɛ? Discount deda ne nyinaa so. Yɛn ara na yɛakɔfa aba. Ɛdeɛn na wopɛ a wonnya bi wɔ yɛn hɔ? Mesrɛ wo bra. Make up no wɔbɛyɛ ama wo. Ayie na wokɔ, ayeforɔ na wokɔ. Wɔsan kyerɛ wo ba no adwuma. Maame te hɔ yi, menya mmisaa deɛ wɔyɛ. Nso me ara mede no bɛkɔ akɔma Beautylicious. Wɔbɛkyerɛ no wig no pam, wɔbɛkyerɛ no make up yɛ, biribiara bi. N'ano, mafiri yie ketewa kɔeɛ, seesei wɔpam wig. Eti wo, woyɛ tikyani, woyɛ nɛɛseni, wɔ bi a, bra bɛsua biribi na ɛkɔm ba a, woanya biribi na wo nso woadidi ho kakra. Kumasi ɛyɛ ara na wɔ SG Mall Gate 2, wobɛhunu wɔ Maxima opposite Old Maxima Hotel. Number no yɛ 0243 006711, 0508 148 378. Ɛne no nni nkɔmmɔ na biribiara nkɔ fine. Yɛse nnɛ yɛbɛpɔn fɔɔ, nti wo a wonya nnidiiɛ no frɛ na wɔmfa ice kenken ne paanoo mmrɛ wo. Me deɛ na nkra ɛwɔ hɔ na mede ama woɔ no nti tena ase komm. Ɔbra no sesei yɛatom kɔ yɛn anim nti saa na ɛba. Ayi eh, maame metie wo. Abusua bɛhwɛ bi na di mu danseɛ na ɛba sɛ meyɛ kekakeka a wankɔgyina baabi ankɔyɛ sɛ na ɔhemaa ne nkyɛ ne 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 bo afu sɛ yɛ na adɛn ɛnɛ mewɔ fam mekorɔkorɔ maame o. Girl no a ayi ayi Prosper girlfriend wɔde sɛn? Me werɛ fi ne din. Adwoa o sɛ dɛn. Sei a na na me ne no rekasa ma me se ɔfaa me ɔfaa me wɔ pragea no wɔ wura mu na ɔhyɛ deɛ ɔse ɔhyɛ combat na mese nti wanworɔ combat no na combat no wobɛbu no kɔɔfo sɛ ɛbɛbu nkotodwe koraa sɛ ne wabrɛ ɛnso wɔse akoa no de combat ɛfaa no yɛduadua mu sɛɛ na ɛyɛ fie mprenu mpo. Enti maame, bra Facebook bɛhwɛ bi, na ɛduru baabi na sɛ woreka biribi na me responde wo a woahu sɛ I am not easy to go like that. Nhyira 104.5 on Facebook, YouTube yɛ Nhyira TV. TikTok no ɛyɛ official Ɔhemaa B. Ɛnɛ dwumadie bi nti Adom TV wɔnom refa ɔman no dwumadie titiriw bi yɛ a yɛntumi mfa go nti mesrɛ wo fakyɛ me sɛ wode wo TV no to Adom a wohu yɛn bra Facebook na bɛhwɛ bi. Maame, fa wo nsa to me nsa yam. Yes. Maame, yi w'ani wɔ hɔ. Wei yɛ me ne ɔno nko ara nkɔmmɔ. Biribi wɔ hɔ a, ka kyerɛ me. Sɛ biribi foforɔ bi wɔ hɔ. Ebi a Amoako deɛ wadi ne bɔne, mete aseɛ. But biribi foforɔ bi sii a Amoako deɛ no akyi biribi foforɔ wɔ hɔ a, just tell me. I know how to control the situation. Menim deɛ mɛtumi ayɛ aboa wo. Biribi foforɔ wɔ hɔ a, ka kyerɛ me. Aha na wote no ma memmoa no. Ɔhu sɛ nnipa sɛ 1 2 3 4 5 6 7 8 brɛ ha nyɛ dan o. Nnipa bɛyɛ 20 million ɛwɛ social media, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook. Nnipa ɛhwɛ Adum TV san bɛka ho anka nnipa over bɛyɛ 20 20 20 100 million. Ɛtɛ billion billion. Nti asɛm na ebisa wo nnɛ no. Ka deɛ ɛwɔ mu. Yɛ a na yɛtaa ka sɛ Nsɛm bi ba ha da bi a sɛ ɔmaame antete no yie. Maame yi. Ɔyɛ baatan papa. Deɛ wɔyi bɛyɛ baatan bia na ɛse obi aba nyɛ wonya ba pa wo a wosɛ obi nim ba tete. Yeah. Akwadaa yi wahwɛ ogu ɔmaame na ɔpapa anim ase. Sɛ adeɛ no a yɛreka no sɛ woanhwɛ na woama yɛnhu na sɛ wode wɔn rekɔ na ade wɔn reba na ade wɔn rekɔ na ade wɔn reba a. Nokorɛ deɛ hɔ no nyinaa kɔ ahia ba nine ɔyɛ ɔbaa anaa bɛma? 9 year old girl no nti. Ɛno na meka yi. Sɛdeɛ wo maame mo agyina w'akyi Agyina w'akyi ahwɛ ahwɛ akwadaa no akwadaa no ara nti. nkono. Menka sɛ Amoako yɛyi no afiri mu. Wɔno wɔntumi nyi ne ho mfiri mu ne because one wafa wo kwan bɔne so ɛno yɛ deɛ ɛdi kan nti ɔno deɛ ne DNA no deɛ kwan bi meka sɛ mese sɛ yɛn DNA me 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 mmerɛ DNA no deɛ kwan biara so yɛbɛyɛ but talk to me as a woman you confide in me. Biribi foforɔ bi sii. Ebia that time na meyɛ akwadaa. Maa na annwene sɛ ɛbɛba saa. Barima foforɔ bi nso ɛno akyi no ɔyɛɛ biribi seiseisei. Anaa yɛmpɔn. Anaa yɛmpɔn na memfa nkɔ office. Yɛmpɔn. Better. Woyɛ no sei ma me a, m'ani, I'm five. Me deɛ m'ani gye obi a ɔyɛ real ho nti pepa pepa me kyɛ gyi gyi anaa yɛkɔ yɛn anim ntɛntɛntɛm Kwaku Anɔkye eh wɔfiri Antoa Bira wɔse sika pa lo wɔn ayɛ dɛn wohwɛ wɔn ayɛ dɛn ɔma loan no ɔmo de ɔno amu ama bosea okay ɛgya Kwaku Awia yi. Ɛma awia deɛ bɔkɔ o. Mm. Agya ho sɛ yɛ dɛ hwɛ TV kakra. Okay. Na wɔn yɛ advert sɛ wɔn ma loan. Mhm. Sɛ ɔpɛ ɔwɔ ya, sɛ ɔpɛ pragea, sɛ ɔpɛ sika yɛ adwuma. Mhm. Nti wobie wobɛtua sika register na wɔma saa deɛ wɔpɛ sɛ wɔma no bi. Mpakyɛw to bo kakra. Wo se yɛ na mo hwɛ TV te sɛ Adom TV anaa ɛhefa? Mpakyɛw yɛ happy happy. Happy happy no nso yɛ TV wɔ hɔ happy TV ɛno ɛwɔ decoder no so. Na Kuma plus. Kuma plus okay. Nti ɛna yɛ advert wɔ no mmienu nyinaa so. Okay. Nti mehwɛ yɛ a mehu yɛ na me na ɔmo. Ɛnya ntomu ɔho. Efa ɔmo number no. Ɛgya to bo no wɔn sɛ wɔ kasa no ɛmɛ yie saa ɛmɛ yie saa. Maame gay ɛnɛ me wia me a megye fried rice ama na ma na di. Ɛwɔ ɛhefa menyɛ no sɛ menyɛ tere ho na de wɔs kɔmu ka miaw wa wo sɛ mo ngye sɛ Ba 300 no, 300 cedis no, sɛ na mepɛ de atua me bɔɔl sika. Na 300 no, wobɛbɔ code no ayɛ biribi awie ansa na wahu sɛ ɔmo ma 1.5 na ɔmo de naawɔtwe agye o 3 point something. Ah! Me na mka kyerɛ. 1.5. Me na mka kyerɛ. Nti wode ketewa akɔgye kɛsɛ. Wode kɛse akɔgye ketewa. Ɔmo de adi me. Oh! Eti. Ɛyɛ next time wo nkɔgye bosea wɔ phone so. Agya yɛn kɔ. Ìpàkyɛ na mehwɛ mu wɔ TV so. Mhm. Ɛyɛ Happy FM, Happy TV, anaasɛ Kuma Plus. Mhm. Ɔno yɛ advert no. Nti mefa wɔn nɔmba na mefrɛ wɔn so. Bi sɛ na yɛde man, ma bosea, anaasɛ bi apɛ pragea, anaasɛ aboya. Wofrɛ number no? Okay. Ɛna me ne wɔn kasaeɛ. Nti de bɛyɛ na ɔtwe. Still a yɛsɛ kasa no mic no nya ntɔɔ mu nti ɛɛm. Ɛsɛ menim o ɛkoa bi a waba ha ɛyɛ a na ɔkeka ah ɔna na wahu no wawe wɔyɛs no nyina nti gye sɛ studio ɔmo tutu na ɔbɛyɛ no foforɔ. Me ne nipa koro a ɔde akura no bɔ bɔde baeɛ. But abusua yɛgu so reyɛ ɔpanyini no microphone no na meka kyerɛ wo sɛ Nyankopɔn yɛ adom a Memeneda wei Women's Wave Empowerment yɛyɛ special prayer retreat mesrɛ wo wobɛtumi aba bi Ɛyɛ prayer retreat onipa biara no sɛ yɛ Allah ɛyɛ bosom koraa na wokɔ no so a mese yɛn nyinaa yɛsom Nyankopɔn baako pɛ wɔn na ɛhwɛ ma adeɛ kye na adeɛ sa yɛ yɛ yɛnim obiara enti duru baabi a mpaeɛ no ɛsɛ sɛ wo nso wotumi bɔ bi Memeneda anɔpa 8 pɛpɛpɛ ne yɛahyɛ aseɛ de kɔsi awia 12 mese woba pɛ wo bottle of water pɛ Ɛno nko ara, wo Voltic no pɛ ba. Wowɔ Kumasi nko ara deɛ a, fa wo ho hyɛ mu. Ebia na wopɛ sɛ woba dwumadie yi bi a, merema wo number a wobɛtumi afrɛ asi so na wo nso woaba dwumadie no bi. Yɛbɛyɛ wɔ Dikyɛm so Glory Calvary Temple. Frankie hwɛ wei ma me. Yɛbɛyɛ wɔ Dikyɛm so Glory Calvary Temple. Ɛyɛ 0598 0598 99 0201. Ɛno na wobɛfrɛ asi so sɛ, Mepɛ sɛ meba, na memɛduru hɔ berɛ bɛn ne adeɛ, bra na yɛn nyinaa yɛmmom na yɛnsrɛ Awurade. Meti number no mu biom, 0598990201. Ɛyɛ Women's Wave Empowerment. Frɛ na yɛn register, ɛyɛ free, woba a yɛnyɛ wo hwee, fa wo ho bɛhyɛm bi na woba fa gyidie ka ho na bɛhwɛ deɛ Awurade bɛyɛ de ama woɔ. Paapa, ɛdɛm, yɛnkɔ. Ɛnyɛ deɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ na mehwɛ TV. Nti TV hwɛ mu no na wɔn bɛyɛ advert bi wɔ so. Mhm. Ɛyɛ Kuma Plus. Okay. Nti wɔn kyerɛ sɛ wɔn ma loan. Mm. Na sɛ ɔpɛ pragea, na sɛ ɔbɔ yia, deɛ ɔpɛ bi ɛbɛtumi de ama wɔn. Mhm. Nti nfa wɔn nɔmba na mefrɛ wɔn no nso ɛnukurɛ saa. Nti sɛ wɔbɛtumi register. Ɛna wɔn sɛ register nso registration yɛ 1,650. Ɛno yɛ deɛ wo register for deɛ? Ɛfa eh, loan no. Okay. Sika no a. Ɛfa fi 100 million kɔ 200 million. Mhm. Na sɛ mepɛ 200. Okay. Na sɛ 1,650. Ɛna mebisa sɛ nti wo register wie adeɛ bi no so wo register wie a wobɛbie accounts ayɛ de wo sika no bɛfa mu ama wo. Account no deɛ. Account number. Ɛno no bɛ register account no. Ɛno yɛ sɛ. Ɛna ɔse 800. 800 Ghana cedis. Mesrɛ nkontaafoɔ mo mmra na yɛnkɔ nti account ACC registration ɛyɛ 800 yɛnkɔ. Ɛna registration ankasa nso yɛ 1650. Registration naa mu ei. 1650. 1650. Yɛnkɔ. Nti me register wie a me bi account no ɛna ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔmo wie biribiara nti ɛyɛ sɛ nka ɔmo wɔ ha deɛ a. Na sɛ ka me mewɔ baabi a wɔwɔ no deɛ a, ka mede Galanta bɛba. Na ɛsiane sɛ me menni hɔnom a wɔnyɛ Galanta nti, wɔn ara bɛgyina mu ama Galanta. Nti saa Galanta no, wɔbɛgye thousand. Na mesɛ, ah, na sɛ wobisa, wo se sikatua biara nni akyiri. Mebisaa no, wo se sikatua biara nni akyiri bi no, adeɛ nti na me nsa kɔ mema Galanta so tua thousand. Na ɔse o, eh, Galanta no deɛ, ɛyɛ ɔmo, ɔno de ne personal yi bi na ɛsi ananmu ama me. Na wo, wonim Galanta korɔ? Mepakyɛ daabi. Na woahu bi da? Yɛnkɔ ɛ. Nti ɔno na n'adeɛ si ananmu, nti metua ataare m so, mennya thousand ntua. Nti ɔde ɔsɛ ɛnyɛ yie a ɔdeɛ ɛnka akyi, ɔde ɔmfa me sika ma me. Na me deɛ me ɔnyaa na metra baabi na ɔse o ɔfrɛ ɔse daa wode nya boterɛ na kyerɛ sɛ wawie biribiara awie yɛaka deɛ aka sɛ galanta no nko ara no na yɛde sika no ama wo just ɛnna ne kyina yɛ wo nsa bɛka nti ade kyeeɛ no ɛna ɔsa frɛ me ada ma mamfa galanta no ankɔ mm sika no nti ade kye ɔsa frɛ me na mo so ɔka menyɛ sɛ sika no ɛnsa fa me ɛmɛtum Esi saa berɛ no watua sɛn? Ne matua 1650 800. Okay. 2450. Nti ade kyɛ no ɔsa di bɛyɛ 3 ɔsa frɛ me. Na mesɛ maka kyerɛ sɛ menyɛ sika. Ɔse daa wode yɛ 1000 no mea mɛgyina mu na matua half nti nso tua half. Na nyame boa na sɛ wo nsa ka na apa na wode me balance no ama me. Na aka sɛ obi no so no ayɛlɔ aka sɛ obi no yɛde sika no ma wo a yɛde bɛka wo sika no ho. Esiane sɛ dɛm ɔkwan so nti, yɛbɛka ho ato ɔkwan so no, na mmom wɔagye sɛ ne ne sika a ɛneɛ ɛnsa ama, na mmom wei ne deɛ ɛbɛka wo sika no ho na ɛde abrɛ wo. Ɛna mepɛ mepɛ 500 ɛde sɛdeɛ ɛna ɛka 2950 na mede maa wɔn mu. Ti adeɛ kye anwummerɛ no ɔkae sɛ mema no bɛyɛ 2 hours time 2 hours no mante hwee hwɛ bɛyɛ 3 hours mante hwee na mesa frɛ no mefrɛ no ɔsɛ ɔmo yɛ adwuma kakra nti ɔsrɛ me a menhwɛ kakra ne sɛ tam kɔ nti ade kye a mesa frɛ no mefrɛ yɛ wamfa ɛgye three days mesa frɛ wamfa na na ɛnyɛ yie bi nti na mekɔ yie no baabi na yɛfrɛ no maba sɛ meba bɛto mpanimfoɔ anim ama no ehu no no. Enti um, sika sɛn overall sika sɛn na akɔdi wɔn hɔ? Sɛ wɔyɛ 2950. 2950 nka ade kɔgye sɛn? 20000. 20000 okay ɛda bɛn na wo sɛnde sika no maa wɔn? Ɛyɛ 16th July. 16th July. Nkɔmɔ bɛn na wɔn ne wɔn ne wo dii afterwards sika no kɔdii hɔ no? Sika kɔdii hɔ sɛ ɔsɛ mentwɛn na ɔbɛ wɔn bɛ sɛnde sika ama me sɛ wɔn yɛ sɛ wɔn yɛ online sɛ wɔn register wie a wɔn de sika bɛto phone so ɛde ama wɔn. Okay. Na wɔn nso so tua bɛtua afa phone so ɛde ama wɔn. Okay. Eti number nkɔmɔ a wɔn ne wo dii yɛ yi wo ne wɔn kasa how many times? Ɛdii sɛn ansa wɔtumi akɔnvinse wo sɛ wobɛtua registra deɛ deɛ registration, guarantor, eh, account registration, ɛna deɛ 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 registration naa mu nso so wɔ hɔ. Ɛno kora de bɛyɛ 2 weeks kora ansa na me register. Wo ne obi dii ho nkɔmmɔ? Ame ma dɔfo bi di ho nkɔmmɔ. Nna ɔka sɛn kyerɛ wo? Ɔno nso kora yɛ sɛ ka ɛba no sɛ ɔyɛ anka ɔno kɔ bɛgye bi. Nti sɛ bɛtumi ame sɛ register sɛ ɛba sɛ ɛba a ɔno kɔ akɔpɛ bi. Ok nti ɔmo kyerɛ wo sɛ ɔmo akyira kwan wɔ ɔmo office wɛn? Ɔmo sɛ ɔmo wɔ Tema. Kay yɛn kɔ ɛ. Hmm? Ɔmo wɔ Tema. Tema, Tema fan? Ɔsɛ kɔ kɔ 27 sɛ 17. Ɛhɔ baabi na ɔmo wɔ. Na kɔ Tema community 27 wɔ mu. Ɔsɛ 17 na 22. 34 community 34 woboa woboa da ɛno wɔ fan ɛwɔ yi. Wosani avɛ na ɔgya nhyɛn wɔde kɔ na paase na. Mesrɛ wo bie mi nkɔ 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 nkɔ. Sorry, Hello? the number you dialed is currently not reachable. Please try again. Yɛwu. Ha! Wo sani afei na ɔgya hyɛ kɔla paa so so nti bi da. Nyɛ na akwa yi yɛ no wɔ hɔ yi. Mesrɛ wo mo ma mmɔden. Na me deɛ sɛ mɛtumi ayɛ me nneɛma no kakra a, na mede aka ho. Na ɛgye wo deɛ menyɛ mmaa wo so, mewie a mede mede full vim ɛbɛba wo so paa because mo ankasa nso mo ma yɛ brɛ. Ei, ɛda. Sorry, the person you called cannot answer. Okay, wode 03 wei ne frɛ deɛ a wɔbɛhu sɛ ɛyɛ office line o. Pɛ 024 no bi. Ɛfrɛ wei deɛ ɛtoɔ bɛte wɔn bɛhu meboa 02220 deɛ wɔde mo hwɛ mo wɔ 024 ne bi deɛ mo nfa no bi mfrɛ ɛm deɛ yɛn nkɔ ntɛntɛntɛntɛm hmm asɛ bɛn ni. Enti TV stations no a mo mo bɔ saa eti mo paa no kyerɛ sɛ yɛnyɛ mo dɛn ni Nano ada ɛ ɛ mepɛ sɛ nka TV no ba na mebɔ Ghana police service aba so na mebɔ Ghana police service aba so because adwene no a ɛwɔ Qnet foɔ tiri mu sɛ Ghana police ntumi nkyerɛ wɔn da no yɛn yɛtumi apepa wote aseɛ slow but sure na meka kyerɛ wo no yɛ that is how we do it. Maka akyerɛ wo, mese ɔbra to the next level. Yɛ yɛn ne wo nkɔdi gidigidi and I won't issue threat hunu, menyɛ gugugugu wɔ aberɛ a mennya ho ahoɔden. Deɛ menya ho ahoɔden no, ɛno na meyere me ho kasa wɔ ho. Deɛ mehwɛ a mewɔ mu akyitaafoɔ no, na makasa wɔ mu. And Ghana Police Service especially, I don't know which team a wɔkɔ raidii Bohyɛn ampa me. Killnet foɔ no over thousands of people yɛyi wɔn nyinaa pie yɛyi wɔn nyinaa pie now Ghana Police Service ayɛ very active active yɛ wɔn mu wɔn tu killnet de so sa and that is what we the citizen yɛka citizen vigilante a ɛno ara bi na yɛayɛ yi that is why we are here. Apart from me ne bɛrima bi na ehyiaeɛ, apart from sɛ me ne ɔbaa bi na ehyiaeɛ, apart from wei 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 ne nyinaa akyi no, there are other things a ɛsɛ sɛ me ne wo mmienu yɛyɛ de boa wɔ man no. Saa nkwaseade no, etwa sɛ ɛto atwa. Sɛbi sɛbi sɛbi, ɛyɛ nsɛnhunu, ɛyɛ awudisɛm. Yɛka human trafficking a, ɛyɛ bia. Yɛsoa Ghana foɔ deɛ ɔmo kɔ gu Naije ɛ ɛfɛn sɛ Frankis yɛnyɛ TV ne ama koraa yɛnyɛ yɛnyɛ na me mɔ posifoɔ aba so because ah ɛneɛ bra Facebook na bra bɛhwɛ bra bɛhwɛ nnipa a yɛyi wɔn mo apue bra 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 Facebook ne yɛ Nhyira 104.5 YouTube yɛ Nhyira TV bra bɛhwɛ bi nkurɔfoɔ a yɛde wɔn firi Ghana ha de wɔn kɔ nkurɔfoɔ aman so ɛma wɔn kɔkɔ yɛ slaves. Yɛde wɔn gu dɛm treat wɔn sɛ mmoa. Woamfa obi amma a wonnidi, woamfa obi amma a wonnom nsuo. In fact, Ghana Police Service, yɛbɔ mo aba so. Naano yi ara yɛyɛɛ dede kakra yi ara yi a yɛtoo nkra frɛɛ yɛn adeɛ nyinaa Honourable Okudzeto Ablakwa. Biribi asi wɔ Kumasi. Wɔrebo hyɛn ampa a me mpɔtam hɔ nnipa nko a yɛyii wɔn pieeɛ nie. Ɛna wɔn a yɛyi wɔn apue no, ɛfa yɛ Ghanafoɔ. Ebinom nso so yɛ wɔn a yɛde wɔn firi Nigeria, Cote d'Ivoire, Niger, Sudan de wɔn aba abɛgu ase yi a wɔnnim ne left ne ne right. Just that Ghana, Ghanafoɔ no bi ntumi nnwane no, saa ara na wɔn nso, wɔdwane a wɔkɔɛ, wɔnnim baabiara. Enti this is a message to QNet high personnels no a mo feel sɛ moatɔ Ghana police no, we are coming after you. Yɛ deɛ yɛpɛ sɛ Ghana ha no yɛn ho dwo yɛn, ɔman no mu ayɛ hyehyeehye dada but yɛwɔ mu. Obiara wɔ ne smoothness level, wonya bi a woadi, woannya bi a wowɔ mu. Yɛse yɛnkɔ baabiara yɛwɔ ha but wɔn a wɔde wɔn ti pempem sɛ wɔpɛ sɛ wɔnya greener pastures bi na wɔnya biribi die no nso, we shouldn't hand them into these situations. Ɛne sɛ yɛde wɔn wura saa tebea wei mu. Mmaa wɔ mu. N'ano a Kay kyerɛkyerɛ mu wɔ ha se, yɛsɛ ɔbaa bi koraa wɔ kyima na wankɔhwɛ wo nneɛma ma anyi biribi a wode bɛsɔ mogya no koraa no a, paade koraa wonnya bi. Ɛdeɛ atirimuɔdensɛm ni? Ɛdeɛ atirimuɔdensɛm no no? Enti, yɛbɔ Ghana Police aba so, bohyɛn ampa a me, ɛhɔ mpɔtamu hɔ no deɛ, ɛhɔ ayɛ hyehyehyehyehyehye. Na yɛhwɛ the other areas no, yɛhwɛ apolisifoɔ a wɔbɛyi wɔn ti nso wɔ hɔ. Black Maria nam mu ɛkye criminals, ɛkye wifoɔ, ɛkye drug addicts but these people must also be rescued. Enti sɛ afei na wo wo lure somebody into it, afei na wayere wo ho sɛ wo de obi rekɔhyɛm, bra na yɛde wo bɛtu kwan, yɛde wo kɔ Canada, yɛde wo kɔ Saskatchewan, yɛde wo kɔ he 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 a, be very careful. Cause sɛsɛ polisifoɔ ani abere. Polisifoɔ ani abere papapapapa evangelist yafa dɔm no yɛyi bi apue. Yɛyi bi apue yɛbɔ polisifoɔ aba so me deɛ deɛ wɔn ayɛ a wɔn nsa aba so biara no onipa biara hia gya kakra onipa biara wobɔ ne to gya kakra na n'ani aba ne ho so n sɛ ɛhyɛ aseɛ sɛ. Yɛma polisfoɔ ahunu sɛ asɛ wɔn bɛtumi nanso wɔn te wɔn da no ana ma wɔn akeka wɔn ho kakrakra. Yɛsrɛ wɔn sɛ ma wɔn mfa nkɔsi hɔ aa. Bebree na wɔ Kumasi ha kakra koraa deɛ bebree. Sɛ wɔn akɔ Bohyɛn, wɔn ntoa so nkɔ Asuofia ɛne Ohwim side hɔ no. Ɛhɔ yɛ ne kɛseɛ mu. Na nyinaa wɔn nkɔ rescue wɔn nyinaa. Na afei Why do you have problem with me? Don't, don't mind anybody. Nahima nti atɔnsu deɛ no nso ɔmo mmra hɔ. Atɔnsu bi wɔ hɔ. Bi wɔ hɔ. Okay. Ɔmo ɛskata ɔmo nyinaa. All right. Ɔmo sɛ let us protect our citizens Ghanaians. Yeah. Because they need to be protected. They, they need to be protected. Mo ɛdɛm ɛdɛm. Yeah, because the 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 the, the VAT that we are paying. Oh, yeah, that is that, that, is, that is Ghana's Ghana English. Yeah. There is no Ghana man who can speak English without then there. And and and, and you know and and and, and, you know? even in parliament there are so many thousands and then and then and then. That's right. Yeah. Eti me ma me ba me abɛtoa so but ɛgye wote kurom a yɛma loan wɔ TV so mpakyɛw. Oh, sɛ mehu sɛ ɛkɔ TV so deɛ me sɛ national ɔno sɛ sɛ wo register a wotumi ma TV so ɔtumi ma bɛ TV so na de bɛdura no ara te sɛ abagye atom Meba, mepɛ sɛ yɛkɔtie nkɔmmɔ no a ɛɛm wo ne wɔn diiɛ no, yɛsɛ yɛabɛdi hɔ panyin. Enti gye sɛ wokɔ kɔhwehwɛ no ade ba. Baabi ɛhyɛ biara yi pie sese a. Ɛna meka yi sɛ, a wonya enya mfa mma ha, pakyɛ transfer bra ha yi. Ɛɛ na because yɛ yɛfrɛ wɔn no ma bisa, ebi koraa na ɛyɛ genuine, ɛbɛdɛ ɛho. Huh? Ana? Okay, sɛ. Saa na 2 weeks nie. 2009 akɔ kɛm ɔmo ma wo hwee. Ɔmo gye sika last one naa na afrɛ yɛ afei wɔn nsa nka ɔmo bio anaasɛ na ɔno ɔmo communicate ansa na ɛba saa. 2 hours time, after 2 hours time no ti atom. Ɛgya atom. Wo di different numbers. No, another branch no nso wɔ yi. Ɔno ne mi nso ɔsɛ ɛnu abi Ɔno nso yɛ adwuma foforɔ wɔ baabi no. Sikapa, ɔsɛ sikapa ɛyɛ buafoɔ wɔn nyinaa de sɛ wɔn wura kɔ no. But ɛwɔ yɛ different branch. Ɔsɛ different branch. Ba yɛn ba nipa ani na wo kasa no deɛ esa nti mi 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 mɛtumi akwan de bi ase yɛ saa yɛ kɛ ya nti mu nyae saa TV hwɛ yi because sɛ yɛ kakakakaka nkosi aga yɛni ɔtɔ movie na mohwɛ no na montumi nya ahwɛ anaa deɛ yi ɛna yɛka sɛ NCA no ɛnso yɛka nkosi hwee because saa deɛ wei ɛsɛ sɛ egyae ɛsɛ sɛ egyae. Current. Na na ka pɛ sɛ movie ni si ansa na wabɔ korɔ no. Current movies. Ɔmo ɔmo current movies ɔyɛ dɛ. Deɛ ti ka mo ba titiri no Wei deɛ ayɛ ɛnyɛ mi dɛ. kwan fɛ o titiri hia mi sɛbi ɔma yɛ dɔɔso bi wɔ ha ebi a ɔde di mi Ɛkyerɛ ne abɛɛ yɛ bu bi foforɔ. ketewa bi na obi di akodi kwan so kyɛ ne deɛ no Ɔkorɛ. ɛno titiri sɛ ɔmo de ba yi And sɛbi mi ɛbi sɛ ti o si ano kwan. These TV stations yi a wɔn mu yie yi te sɛ ha yi paa na nka awia ketee ɔbrɛ yi si so a na hwɛ ɔnom aba ɔno yɛ dɔfoɔ wei ɛyɛ ɔhemaa loans yɛma sika bi a patɔ yɛ pragea na ɔpɛ ɔpanyin yɛ ɔte hɔ yi sei watɔ pragea baako yɛn yɛ na ɛboa no maame yi ka wɔ tim yɛn na yɛde maa no na kaa bɛtɔ wɔ so kakra wukotu kaa no ne yɛtwa wɔ kakra ɛɛ maame yi nso kɔ ɔbɛnhyɛ fam ha yɛn na aboa no general manager kaa kora yɛn na yɛtɔ maa no. Kama ɔsɛ noa na mede ayɛ store yi. Ei! Na yɛayɛ awie na nti Ghana ha mmara biara ntumi mmra sɛ these people are duping innocent people ne yɛn nyinaa na yɛn ani abue agyimifoɔ fra nkurasefoɔ fra wɔnom a wɔn ani bere sika nso so bi fra nti bɛyɛ dɛn na ɛto atwa if these TV stations are not giving restrictions not to show these things anɔpa pa 8 o'clock, 7 o'clock, 6 o'clock na obi te so na ɔba dɔm akran ekran ɛkran meyɛ wei na meboa nipa ɛno ne adeɛ na akɔnfoɔ yi ba na asɔfo azaafoɔ yi na mo. Sika a yɛgye nti. Dabi o, sese na ɛyɛ akɔyɛ sɛ yɛnya ma o sɛ license na kwasasɛm biara wotumi kɔdi bi ana nyɛ sɛ ɛwɔ TV so. Sɛ license no ɛmira bɛyɛ na ɛka fɛ nìyɛn. Deɛ na papa yi kan sɛ onim sɛ ɛwɔ TV so no deɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛɛ sɛ no onim Obi sɛ te sɛ ɛyɛ actors certified. yi ɛne actresses yi, obi Obi tumi kɔ gyi bosom bi akyi, kɔmfoɔ bi akyi. Ɔgye ne sika. Na ɔyɛ advert no ma no. Nti onim sɛ nipa no a wɔyɛ no yɛ popular. Nti ɛntumi ma sɛ ɛyɛ azaa. Nso ɔbɛkɔ Ne ne nyinaa agu no. ba so sika yɛ a yɛgye a. Sogyani bi bɛsuu wɔ one sister station bi na meyɛ adwuma wɔ hɔ but it's not fine for me to uh, mention their name. They don't mention. Yeah, because I'm a vigilant. Okay, you are the virgin. Vigilant. Okay. Naima, sogyani ni baae na mepɔn adwuma a mekɔ mekɔ reception hɔ no ɔte hɔ come on this station has me to close na so that's right go to balance ɛnyɛ ha yɛkɔfa manager baayɛ na manager sɛ masa radio na na wotie o ɔkɔ ɛbɔ mu a wanka bɛba yɛyɛ yɛ adwuma yɛtɔn mframa no Saa? Ya ɔsɛ kɔka kyerɛ deɛ ɔma yɛn license no sɛ sika ɔmo gye yɛ month wonim saa sika no yɛgye firi wonim sɛ tv station tua 800 million a month tv station nketenkete na wɔn 800 Eti deɛ yi wɔn ayɛ wɔ adwuma yɛ ti wɔ yɛ kwan kwan a yɛyɛ nneɛma papa yi. Naima wode ama no wode ama no wɔn na ɛkyɛke no ɔde ama no 800 million ɔda sɛ ɔde sika no aba bɛ wantua deɛ a yɛnya nyansafoɔ ma ɔmutumi kɔ kɔkura so saa tv station no Ba kwasiade a ɔyɛ deɛ yɛn fa kwasiade ɔyɛ deɛ yɛhwɛ hɔ Ɛnna nti bɛyɛ yie ni. Ɛnyɛ ɛnyɛ yɛ pɛ nso ɛbɛyɛ yie bɛnyɛ yɛ yɛyɛ deɛ ɛbɛwu akɔ bɛyɛ 14. Wɔ bi nso koraa se ewiase sɛ yɛn na asɛe ma wɔn bɛkɔ heaven ne koo yee yɛ bunsam gyam yɛ wei o. Sɛ wɛ wɛ selection na wie aka yɛ wie yɛ no. Ah ee ɛdɛm ɛdɛm ee munya abotrɛ ee. Naima Nyankopɔn yɛ selection no wie yɛ no ɔyɛ selection aka nipa bɛyɛ bɛyɛ 300 bi. Nti na. Ɛne tie a yɛaka yɛaka ha. Wiase nyinaa aka nyinaa yɛpɛ nipa 300. Saa. Yɛwie selection no. Ɔmo bɛkɔ heaven yɛwie. Aka nipa 300 na ayɛ ma. Nti yɛ yɛbɛka ara. Oh, sɛ 300 no foɔ so deɛ na deɛ woyie na ahwɛ na sɛ ɛbɛfa deɛ. Dabi Ghana yi a yɛwɔ mu yi deɛ ma ma me mmra ahoma no so wo deɛ ɛnɛ deɛ mepa kyɛw me ma free day ɛnɛ mepɛ sɛ mefa calls ne bia na wo deɛ deɛ wo nso woahunu no ka deɛ woahunu no ka ma menkɔ tie nkurɔfoɔ no sikapa lowfoɔ no mentie wɔn ano asɛm no nwie na me mmra ahoma no so ɛ na kasa no mommrɛ me fanta baako na deɛ aduro no ɛde. Hello. Hello. Pastor, good morning. Oh. Morning, sir. Mbese na ho yɛ bro. Nyame adom ho sɛ. Bɔkɔ. Wei de nyɛ bɔne. Me papa, wei de nyɛ bɔne. Me papa ne Kwaku Anokye. Okay. Yeah. Uh, ɔyɛ sɛ mo ka sɛ mo ba no loan bi. Mm. Ɛma no otua registration fee ne ayɛ biribi awie but ɔfrɛ ma mo nfa loan no nso mmae. Ɛno nti na mefrɛ wɔ busa ho asɛm. Yɛfrɛ no Kwaku Anokye ho. Me ba kyan ɔwɔ Antoa. Abura. Ok, na wɔso wɔgye sɛ? Ɛɛ wɔse moyɛ sɛ mobɛma no ɛyi ɛɛ abobo abobo yi a eti registration na ɔsɛ ɔyɛ ne account ɔsɛ sɛ obie no obie ne nyinaa. Mm, mebakyɛ ɔbɛn. Mebakyɛ ɔsɛ. Ɔbɛn sisi ɛ. Ɛɛ mebakyɛ ɔhan wɔ anim hɔ no. Ɛɛ mebakyɛ deɛ sɛn sɛ ɛɛ bisa no ɔho sɛ ɔyɛ registration sɛn because sɛ nipa na ɛnyɛ. Nipa baako nko a nipa baako na ɛwɔ ha ɔne me kyerɛw. Ɛhɛn nti wɔma me hu ɛɛ ne din a ɛwɔ ne Ghana card no aso yɛ Kwaku Anɔkye no. Ɛhɛn na wɔma me hu ɛɛ registration a wɔyɛ na deposit no so deɛ wɔyɛ na account no sɛ na wɔbie na san frɛ me na yɛn hu deɛ ɛbɛyɛ ɔyɛ. Mate. Hello. Hello. Mepa kyɛw ma me 2 minutes mɛfrɛ wo esi ɔyɛ. Okay. Ti registration deɛ he wɔn na wɔn bisa yi o deɛ na ɔyɛ no. Ɛyɛ loan no na mi gye. Registration ayi. 38 verse. Okay. Na sɛ ɛhɔ no. Ɛhɔ a yɛde bɛdi o. Awurade. Maame mmra ahoma no so ɛ. Ɛdɛ yɛte wase. Sɛ woboa ma yɛn nyinaa yɛabɔ ho dawuro. And ɛbɛyɛ kakra no, ɛnyɛ demonstration about NPP NDC meka no kora kyerɛ wo ɛ. Aban no koraa no, wode yɛmfa no sɛ aban a ɔte so, wɔyɛ deɛ ɔbɛtumi, ɛmu mmara ne adeɛ nyinaa. Yɛnyɛ politics, but yɛn atemammufoɔ, TV ku yɛn. Tie o, TV no a yɛhwɛ seesei yi, ɛrekum yɛn. Asɔfoɔ no binom repra yɛn. Akɔmfoɔ no binom repra yɛn. Killnet repra yɛn. Platform no ankasa mu nso asan yɛ den. Nai mama misa sɛ, ah mama misa sɛ, radio station dodoɔ sɛ na obi de aduru akɔ hɔ a. Yɛayɛ investigation ahu sɛ aduro wei. FDA mpo koraa ma kwan. Deɛ ehia ne sika no a yɛgye afi deɛ ɔba abɛyɛ advert no hɔ o. Mm, wobɛwu koraa a womfa wo ho. Ɔbɛnum kɔkɔ aduro ma no kɔkɔ bo pie. Ei! Ɔte radio so na yɛ yɛ yɛn ankasa presenters kwan a bɛfa so agye ho no. Ɛne dɛ na woyɛfo adwuma na sɛ. It is not my job. Na yɛbisa sɛ nti Ghanafoɔ no are they protected? Mm. You see, TV ni sɛdeɛ ɔka TV no a yɛhwɛ no ɛku yɛn. Aduro no a yɛnom no wote ma se a ɛba no yɛnim sɛ thank you sɛ sɛ deɛ Kwasi akora kuta doctor degree Kwasi akora kuta doctor doctor doctor. Na ɔyɛ nsaafoɔ no nso koraa glaucoma ɔde glaucoma dragon ɛnom ne adeɛ dragon syphilis ɛnom ne adeɛ saa mede ha deɛ ɔwara bɛyɛ glaucoma mɛka kyerɛ sɛ nyɛ ne din no no. So the Ghanaians are not protected. You see, the Ghanaians are not protected. Okay. Because NCA na ɛsɛ hwɛ sɛ nkwasi asɛm ma TV so na ɛnɛ na ahema wonim sɛ sɛbi ɔbaa ne bɛrima na nyina yɛkyerɛ no TV so. Ɛnɛ ɔbaa ne bɛrima na. Ah, oh, ɛy tini adeɛ nyina na radio station yɛ yɛ mm ah no ne adeɛ nkwasi asɛm saa. Nti mepɛ sɛ mehu sɛ ɛba saa sɛdeɛ ɛpɛ sɛ Ghanafoɔ nkɔlaa no ɔmo you see. Ɛ ine nti ne nso ebegu o. Ɛnyɛ o, ɛnyɛ yɛka ka ka ka. Me deɛ deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ radio station bi edu bosome 800 million wanya ntua. Ɛdeɛ na wanya ntua adeɛ kye ya. Dana ɛbɛkɔ. Yɛnsɛni tumi baayɛ ebedu mu. Ana meka. Hey! Yɛkasa sɛ abasɛm ne yɛyi pono. Na ɛkyerɛ styles. Nneɛma na ɛba no, nneɛma na ɛba no, wɔnyɛ sika ntua ne deɛ, yɛtwam. Ba nneɛma na efi TV saa TV station ne yɛ ne deɛ, wɔn a wɔhwɛ na yɛ Ghanafoɔ deɛ, we don't care. Yɛwie ne yɛbɛnya women activists a wɔte TV no so kasa, we should protect our girl child. The same TV station a yɛyi pono ɛsan ɛwi amanfoɔ no, ne yɛasan bɛyɛ program bi how to Educate your child. Yes. Are we okay? All because ɔgye ne sika. Ɔno deɛ deɛ ohia no ne deɛ l'argent. Wɔn yɛn sɛ yɛn kɔ nkran yɛn kɔ flata yɛn kɔ yɛ demonstration. Wɔn na yɛn we need to go to. Yɛn de demonstration bɛ fi kumasi yɛn fa ka. Wɔn tena ha saa. Yɛn bɛ yɛ demonstration akyerɛ nwura ne nyinaa. Akɔ bi nkira. Sɛ ɔne yɛ bɛkɔ. Ah, wɔn na di kan na ah. Wɔn man ne yɛ wo man na yɛ wɔ man. Maame. Na yɛ kɔ nyɛ na di kan. Wɔn ma da sɛ. Wɔn ma da. Wɔn ma da. Wɔn na nti kɔ. Okay, maame mepɛ sɛ nnɛ free your mind and pour your heart out. Ɛdeɛ na wo nso wa. So far, ɛmmoa yɛn, titiriw yɛn mmofra no a wɔte TV ho. Phone deɛ, woankɔ fikyere-fikyere a, you won't get there. But TV no deɛ, wosɔɔ yɛ a, ɛda so. Obi wɔ hɔ koraa no a, wɔne ne mma na ɛwɔ hɔ. Ɔbaeɛ, ɔhyɛ gyaade reyɛ adeɛ, wasɔ TV, nkwadaa no te ho a wɔhwɛ. Wonhu nea ɛbɛyɛ na biribi abɛtɔ so. Nana Baafoɔ, Nana Boafoɔ, maba, me na meboa nipa. Na meboa nipa, wopɛ sɛ wosi dan, woba a mɛboa wo, me menyɛ korɔmfoɔ, woba a mɛboa wo, na yɛtu hyire krekekeke, ne yɛtumi atare, da ne hu poster bi wɔ KJT a meyam hye me, mema blood money. Poster ɛtare KJT a blood money, kukuo si hɔ a nipa nsa egum. Ɛna number da ho. Ah! Wonam kwan ho saa ne yɛafa obi a n'afono akyea. Hɛ ɛhɔ no yɛnka yɛnka hɔ no na hɛ yɛ ne deɛ wagu abere me kuro. Asɔfoɔ no didi ne ho. Hɛ mesi wɔ hema ɔmo gya me kwan me du asɛ me deɛ ɔmo ni me nti ee mama na me sɛ bra adeɛ mo yɛ me tan. Me nyi bi nkyɛɛ bi da. Me nyɛ bi da na wɔde nipa no te hɔ na wɔgyegye sika no owie ɔkyɛ mu tere o. Ɔkyɛ mu tere. Ɔkyɛ mu tere. Ɛdeɛn nkwaseasɛm ni? Saa nipa baako no, atɔ nsu yɛde no bɛgyegye. Oh tie tie. Wei sɛ ɔmo nam Ɛda kɔtu no. kwan no so, ofiri hɔ a ɔnam baabi foforɔ. Makro ha yi aa na ɔmo dwi kwan yi aa na akɔdaa bi ɛm sɛ sɛ ɔmo de tube ato ne mfe mu ha. Me first time a m'ani bɔɔ so, me werɛ hoo papa. Adɛn nti na mpanimfoɔ ntumi nka saa adeɛ wei ho asɛm? Mente aseɛ. Ɛna wɔda mfuturo no mu na ɔda maame no nan so. Ɛna agya me yii me kakra na me deɛ me oh mɛ bɛ bɛ me wɔ life ha deɛ mayɛ na meka deɛ ɛnyɛ no mɛka me deɛ meka kyerɛ wo mɛka kyerɛ sɛ ɔbrɛ dwumadie no so wo amfa akoma pa anhwɛ a wo ho me bɛte because deɛ ɛyɛ no wompɛ fi sɛ wonkura adwen pa na sɛ wopɛ sɛ yɛn nyinaa yɛboa ma ɔman no yɛye na ɛnyɛ deɛ wobɛseresere kɔkɔkɔkɔkɔ no nko ara na sɛ ɔyɛ ɔbra kan deɛ a ɛne ɛno ane ha nti twe wo bo. Ɛyɛ me tan, ɛyɛ me tan, ɛyɛ na mese me kapre nkɔ bi da. Meyii sika na mede maa wɔn. That day mekɔɔ fie koraa san baeɛ. Ɛyɛ me awerɛho. Sɔfo no mama yɛn nua baa yi oo, yɛn ho ne mmɔbɔ akwadaa yi. Dabi bi koraa no ɔyɛ ɔman. Ɛ ɔkeka nsɛm mete kaa no mu dinn na mese dabi. Me kakra bi a ɛda fie, 400 cedis, ɛno na na anka mede kɔtwa weekend no. Mesan daa me ho na huu aka m'akoma. Me nso deɛ, me werɛ ne me ho nyinaa wɔ adɔeɛyɛ mu. Di mmirika kɔtam sika yi na mede baeɛ na mese papa, deɛ adaroma, wo nuabaa de kakra a mewɔ ni. Maame yi gyeeɛ bɔɔ mpaeɛ maa me, Big Mama. Ne bɛyɛ three weeks, yɛnam ayi ha, ɛɛ, Atonsu hɔ no a wode ba high school junction hɔ. 3 weeks o. Na ɔmo gyina hɔ traffic no so ɛ na akoa no baeɛ na mese agya tena ase mama boa yɛn wadaroma boa yɛn na mese maame yi ɔte hɔ yi ne ba ɔyare mfie sei ni yɛyi ne fridge baeɛ nawɔtwe pɛpɛɛpɛ ni nti wei deɛ hu yɛn mmɔbɔ na maame no bɛgyina na mese maame makro traffic no ase wokae sɛ memaa mo 100 cedi kɔ fie kɔfaa 400 cedi de bɛkaa wokae akwadaa no da no mogyegye mu nya asɛe. Na mese, Moyɛ akorɔmfoɔ. Adeɛ a moyɛ no, nyɛ akwadaa no na mopɛ no yie. Enti saa sika no, mode yɛ dɛn? Mama ansa. Masa wɔ mu nansa yi ara, na mese, mɛma apolisifoɔ akyɛ. Post office, Anomaa Nkwanta, yɛde maame panimu bi bɛtena hɔ de ntoma nkuri no ɛna ɛde totobi hyɛ ne nufu ase. Obi a ɔwɔ magazine hɔ bi totobi. Wotwa mu ɛbɔn na amanfoɔ yi sika. Na wonim, obi bɛyi sika no bi, ne nufu no aporɔ, hmm? na ɔde ntoma kuri ne ti sɛ yia. Nti akoa bi ne huu no. Na ɔka kyerɛ ɔmo ntwa loto wɔn sɛ akoa maame na ɔte hɔ no, me ne naa na efi akura ase. Ɔnyare. Mm. Na fitafoɔ no kɔ yere no. Yɛyi kɔ bi no. Yɛyi toto bi. Ɔmo speakers ɛda so gu hɔ. Sɛ yɛayɛ se yɛayɛ te ɔmo anim na sɛ yɛ na ɛbɛ oh. ntere kɛse oh. ntere oh. kɛse. Yɛnsan kɔ ɔmo a ɔmo pirikyi no hɔ. Okay, bra. Yɛne firi yi a yɛwoo bi yi a mebaa yɛ yi. Hwɛ. Eh. Nonum. Ɔmo se papa fo ɔmo ka ho ante wɔ akyire o. Yɛnya wie ne o. Hwɛ. Nonum na. Mo fa yɛ sɛ ɛbɛyɛ dɛ wa. Sɔfo gyina gate akyi. Wɔkyɛ ano nso na wapirikyi awie. Bibia wɔ ne mmerɛ ne yɛyɛ yɛ adwuma. Nkwagyeɛ Ne yɛyɛ yɛ adwuma bibia wɔ ne mmerɛ. Wei nso deɛ wɔbɛ pirikyi firi anɔpa kɔpem du mmienu. Gye sɛ stores no nyinaa bɛbie bi ansa. Ɔfiri ha no wasan kɔ ha dede sa wokɔ kae sɛ wonsu wompɛ nyamesom. Eti KMA foɔ yɛ dɛn? Ɛdeɛ nkwasi asɛm ni. Hwan hwan ka w'ano tum Nahima. No KMA yɛ dɛn? Nahima ka w'ano tum. Gyina pirikyi ɔmo ko ho. Oh tie Ɔmo ko ho. Nahima Sɛ me wobɔ na din bi me pirikyi wɔ ha. wosi hwan mo. Kumasi Metropolitan Assembly. Ah kɔ Kejeti akɔhwɛ wantua wo mpirikyi. Kɛmefo agyegye. Me ni problem tie. Tie me kyerɛ wo kɛgye tie. Ɔmo nim deɛ mo a meyɛ akoa bi gyina kɛgye tia. Wotwa mu abira otumi yere me nua bɛrima mpakyɛ wo mmra. Ma ho saa akoa no. Ah wɔbɛ yere wo. Wɔde buo bi a me bɔ no. Ɛfufu bi saa. Wayere m'ataadeɛ. Ba aberanteɛ ho ɔfɛ. Ɔbaa Ba afɔdeɛ. Ɔbɛ yere w'ataadeɛ. Wanya bi ama no so ɔse hwɛ deɛ Ne ho wɔkyerɛ fun bi bi. a wɔde kɔ. Awo kɛgye tia. Ɔbaako koraa deɛ wɔgyina na ɔgyina Methodist hɔ. Gay yi kɔ wɔ so ato ɔfɔ ɔsi hɛ ɔkyɛkyɛ aso ɔnta. Ah, mesɛ dɛ nti no ma ma me mmra ahoma no so deɛ ɛdi akyire a na ɛyɛ nkɔ nnɛ ba ma deɛ maka akyerɛ wo sɛ all jokes aside ɛda bi wɔ hɔ na nkɔmmɔ no tɔ ma yɛn ne yɛnya deɛ sere a yɛbɛsere obi wɔ hɔ a ɔba ɔno ankasa ne ho ɔsere dada but yɛ ha deɛ we are treating special issues a ɛbɛboa me ne wo mmienu one yɛabrabɔ two Ɔman no a yɛwɔ mu no, yɛnni baabiara kɔ. Naanu mekɔɔ US, me bank statement, sɛ ɛyɛ sɛ yɛde Mister na ahyɛ anim, buroni no hwɛ m'anim deɛ ɔse everything shows the, but the Mister, where from the Mister na mesɛ onua, fa Obi me nneɛma asɛnde ma me nkɔ message fie. bi nka wobɛma makan a. Hmm? Message ɔsɛnde yɛ ne sɛ, da Kan. biara mo se yɛnhwɛ, mo mo se, ɔse da biara mohwɛ ɔbra show. Nso, sɛ ɛduru sɛ yɛyi sika de aboa ahiafoɔ anaasɛ obi a ɔyare a, na obiara nhwɛ bio. Nanso, scammers baa TV so deɛ, wɔayi 3000 asɛnde. Fire burn them. Fire burn them. Fire burn, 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 burn. Wate ɔno deɛ no ase? Ah. Ɛhɛn. Yɛhwɛ TV a, ɛtumi sɛ. Na ɛduru sɛ yɛwɔ biribi a ti critical. Me deɛ me no, ɛti na ɛnɛ adeɛ bi si wɔ fam a na meka ho asɛm. Yɛn nua ba baako yi a ɔyɛ nifura ni ɔbaeɛ na ɔbɛko property ho yi, the fact sɛ wo yare no don't lay on that liability no mfomsoɔ no a ɛwɔ wo ho no nfa ni nsɛnhunu. Daabi, yɛwɔ ayarefoɔ bebree a traffic mu wɔn tɔn adeɛ, Anwonanka junction man bi wɔnante da ɔtwi saa ayi bi. Da biara metɔ tea roll no kɔkyɛ memfa nyɛ hwee because of sɛ ɔyare na ɔde di traffic no Akoa mu bi tɔn ɔsɛ adeɛ. wantɔ bi a mene di o. Oh! Ne nan nyɛ no. Ɔtɔn bread adi yi a motuam ne yaya. Ɔsɛ wantɔn bi a. So ano nso akoa bi wabubu ɔyɛ shoemaker. Ɔte hwii mu. Nti the fact sɛ biribi ayɛ wo no nkyerɛ sɛ wontumi nyɛ biribiara. But biribi bɛsi a ɛyɛ abrabɔ mu aniberesɛm. Yɛhia mmoa. Obi ba daakye resɛe, yɛmmoa no. Ɔnnyi bi da. Ɔhwɛ, wonnyi kaprɛ da. But ɔbɛkɔ akɔyɛ, kɔ sɛnde ma me nsɛnde mma wo. Na aka mu. Na ɔno koraa so, agya nyɛ wo na mebɔ w'akotie o, pakyɛw. Mede reka m'asɛm bi a ɛhia me. Sɛdeɛ wobaa sɛ yɛmmue nnipa ani no, mebue nkurɔfoɔ ani. Na waba. Na na menni ayi biara na 8000. Wokae maame bi a ɔne ne kunu ne ne ba nyinaa sika 45 45 akɔdi mu no? 03220 835 81 8283 03220 835 81 8283 Nneɛma a wo deɛ wo wofii sɛ mmoɔ man no ka bi yɛakeka bebree yɛnkɔ. Hello. Good afternoon. Medafo wo din baabi a wofrɛ fi. Yɛfrɛ me Ɔfa Nkansa mekasa firi Kwanongo market. Ɔfa yɛntie o. Na mede kan kyia Mister Foni na memmɔ n'aba so ne adwuma pa a wɔyɛ. Me koraa deɛ mede firi asɔfoɔ no so, one man church asɔfoɔ no. Ɔn sɛ deɛ wɔyɛ nyinaa wokɔ asɔre dɛm a wɔyɛ no wɔba TV so a na wɔde atɛ. Wokɔ asɔre dɛm sika ɔbɛgye woɔ ɛna wei ɛna wei ɛna wei wɔba TV so a deɛ wɔnyi. But bɔ mmɔden na wura asɔre dɛm wobɛpie fie no adwene ho sika nyina. Deɛ ɔka kyerɛ onyaa nso ɔboa. Wobɛkɔ fie afei na w'ani ayɛ dɛn? W'ani aba ho so. Na me me deɛ NCC foɔ na mede program no rema wɔn. Hwɛ sɛ kwabrane abɛtena TV so. Ɛnnɛ yɛn mma mmaamua yi a yɛaba 15 years, 16 years na wɔte TV ho. Ɛkwan a wɔbɛfa so a wobɛnya sikaduro na akwadaa te hɔ na wakyerɛ telephone number. Imagine! Na nso mpanimfoɔ te hɔ na wɔama wɔn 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 kwan na wɔabɛtena TV so na wɔreyɛ nti nkwadaa no sua saa adeɛ wei. Wɔmpɛ sɛ nkwadaa no nkɔyɛ dɛn? Ɛnyɛ sɛ ka wɔne nkwadaa no kɔyɛ. Ɛnyɛ sɛ ka ɔne nkwadaa nso mpanimfoɔ te hɔ hwɛ deɛ ɛho nhia ɛna ɔma mpanimfoɔ hwɛ adeɛ a ɛsɛ wɔn yɛ nnipa bɛtwe yɛn ho afiri bɔne deɛ mpanimfoɔ no nyɛ politics yɛ mfa mfasoɔ mmrɛ nnipa hwɛ nnipa ma ɛyɛ ɛya hwɛ nkwadaa ɛwura tebea bɔne ɛna akwadaa 18 20 bɔ nka yaw da mu woyi w'ani baabi a ɛnyɛ yie sɛ ɔnya sika no he sɛ ɔnya ne fa he mpanimfoɔ nhwɛ da ade NPP ne NDC yɛ mfa mfasoɔ biara nyɛ nti ɛbɛsɛn sisi mpanimfoɔ no wɔn mfa wɔn nan nsi fam na TV no so no Nnipa no bɛ TV no so na mfa mfasoɔ mmra ɔman no a wɔn nyini mfiri so na ɛmmoa yɛn nyinaa. Bye bye. Medase paa ne wadwenkyerɛ. Bra bi ne yɛnkɔ ɛ. Hello. Hello. Medɔfo wo din baabi a wofrɛ fi. Kay Boakye ni, mekasa firi Bɛkwae, Asanso. Kay, yɛntie o. Ah, me nso m'asɛm nyinaa ne sɛ TV so ne radio so no, sɛbio ɛno na ɛha yɛn no o. Obi tumi bɛtena radio so, Wɔsi lotto number ɛna me maame bi wuiɛ ɛna ɔbu amanfoɔ fa so ammɔ a radio no adeɛ kye ɛwɔ air na ɔsan yɛ n'adwuma so enti ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛ saa mmara paa nneɛma a ɛmfa mfasoɔ mmrɛ yɛn yɛ youth no yɛtumi ɛbra because me mansɔ radio no a menkɔte sɛdeɛ wɔn a wɔtete abɔnten na wɔyɛ saa no mankɔfa hɔ a menhu bɛ radio deɛ ɛkɔ baabiaa ɛnti ɛno no ka ho bi Ɛna ɛsɛe yɛn ɛsɛe yɛn sɛ ɛma dɔyɛ koraa no woyɛ a na wo san suro because bɛkɔ ha maame bi ba ha akora hene akyi wɔsan nyem ebi di n'akyi wɔhyia hɔ aa ei nkora ne papa no awu oo ne ɔsu nsu a ɔbɛsu no wada wowɔ sika a wobɛyi ama no ɛnso adwuma a ɔyɛ no no ɔboa obiara nwui wɔn enti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ no titiriw radio sofoɔ no deɛ wɔn mo ani nkɔ ho koraa na ɛsɛe yɛn koraa no meda ase. Yɛn nso yɛda ase paa. Recently, ah oh yes, me te sɛ um, um, yɛ yɛ Honourable Sam George, biribi baeɛ fa yɛ social programs yi ho a ɔyɛɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔsanitize programs no na yɛhwɛ. Ɛno deɛ ani wɔ ho, but Sunday ma me nsɛnde no nso ɛ, other programs no nso ɛ. Honourable, with all due respect, with all humility, I plead sɛ ma w'ani nkɔ these things no ho. Mennim deɛ ɛsɛ sɛ wohwɛ but yɛbɔɔ Qnet so yɛ action kakra ba yi, nka yɛbɛhu na nka action bi so apue ɛwɔ these programs no na nka ɛto atwa. Na nka yɛanya asomdwoe kakra wɔ ɔman yi mu. Yɛnkɔ. Hello? Hi ma. Brata. Ahan. Yɛ agya o. Ah ntafoɔ no nyinaa bra Peduadua Aggrey junction pɛpɛɛpɛ Nyankopɔn nhyira mo Na maka sɛ da biara asɔre dɔn yi yɛbɔ asɔre dɔn yi yɛbɔ asɔre dɔn yi ara ni Nanso ɛnkɔ wɔn asom So wahu Nhyira FM ne Nhyira TV wɔ hɔ Adom TV Ɛhɔ na yɛyɛ nneɛma pa no Ɔno ɔyɛ dɛn kɔhwɛ hɔ Ɔkɔ akɔhwɛ baabi a yɛka sikasɛm Nti me deɛ, me ne ɔman no kɔ no, yɛn mpanimfoɔ no, nyi, nea ɛkɔ so nyinaa wɔn ani tua. Yɛte kurom ha na nkwadaa nketewa mmienu bi kɔku wɔn ankasa adamfo. Saa nneɛma biara sei na wɔkɔhwɛeɛ a anka wɔde rekɔpɛ sikaduro. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ kurom ha no, sɛ Ghanafoɔ mpanimfoɔ ka kyerɛ yɛn sɛ wɔnnim a, na wɔyɛ torofoɔ. Wɔboa pa, na wɔsɛe nkwadaa no saa ara. Na daakye no a wɔsɛ wɔhwehwɛ ama wɔn awi abɛyɛ Ghana bie mu no, seesei na yɛkyekyere ɔman a. Saa na ani soso. Peanut foɔ ne wɔn a wɔansɛ mo nan ma, na ɛnyɛ mo na anansɛ moatu ho anammɔn a ama apolisifoɔ adi akyire akɔkyekye binom a. Me se akɔ so akyɛ, wɔn de adi amanfoɔ ma akyɛ papapapapapapapa. Adɛn na ɛsɛ sɛ ɛba saa? Na yɛte yɛn man mu, yɛn ho kyere yɛn, yɛn ahokyerɛ koro akyiri yɛda so te mu a, yɛnya bi a yɛdi, yɛannya bi a yɛte yɛn baabi. Na afei deɛ moama nkurɔfoɔ bi abɛfra yɛn mu a, wo kakra a woanya no, na wasan de n'adwene abutu na wagye afiri wo nsam. Adɛn? Ah! Na maame deɛ, wɔn nso a wɔhwehwɛ saa nneɛma na wɔkɔtɔ saa ayi no amanneɛ no mu no, wɔmma wɔn adwene mu nna hɔ papa. Ah! Me meba wiase paa sɛ nipa dasani paa sɛ ɔde n'adwene abiti me. Da biara meka, menka mfa ntu me ho. Woboa koraa. Wahu, Naima, nkurɔfoɔ bi nso gyina, wahu, Aberekwa Junction, akoa bi sɛ ɔno nso abɔ ne ayi, ayi bi ato ne yam, ɛna sɛ dwonsɔ na egu adeɛ no mu na ekura no, ɛna kyerɛ sɛ ɔno nso ɔkɔ a na ɔbɛgyina kaa no ho. Na wɔn awie ankasa deɛ ɛnyɛ serious. Nyame hu yɛn mmɔbɔ. Meda ase pii. Alright Nyankopɔn ɔnhu yɛn nyinaa yɛn mmɔbɔ. Ɔsɛ ah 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 yo hello. Mi wɔ fasie yi. Hey. Mi wɔ fasie yi. Wɔ fɛ. Baa. Jehovah. Wɔ fɛ kya bɔ brɔfi kɔ amo hɔ awusa. Ka wa de. Nkyia wo nso paa. Mo baase akosi apokuya jaile ofoni wɔ Amerika mɛ mu firi asante achimango baabi a wɔ biara mekyia no. Me nua baa mɛsoro wɔ highways wɔ pɛ firi ma yakɔ wate nyame nhyira wo. Na mo baase me deɛ wɔn a yɛgye wɔn sika no yɛnye wɔn a wɔgye nso wɔn yere wɔn ho nye papapapapa wote hɔ ne wɔn ni da ho obi a wonni no wosi metwa nsu ama no me brɔfe koraa wɔfa brɔfe wɔn kora wɔn nam gyegye nsu yi metwa bi da menim wɔn nso metwa bi da metwa bi so da oh obi a wonni no ɛna wɔ sɛnde me ɛna menya se ɛɛ menya 200 million wobɛnya 500 million ɛna na madwene mu ha saa yɛdi mu a yɛmfa nni mu wɔn a wɔgye nso wɔn nyɛ wɔn ho nye yɛgye wɔ next time no na wɔn ani bɛte wɔn fa se ahokyɛ no bi nana mo makraw. Yɛn nso yɛda ase. Hello. Hello. Wo din baabi afo afi? Mama, wa ooo. So paa. Yɛ wa wo de seɛ ɔnabo wan asante bɛ kwae asan so firi ase asɛm bi no makonta kebu ate na frɛ no aba ba papa paa buebue ni wɔwɔ na mi ɛnɛ wei asante bɛ kwae no pagya nso tie mama sɛdeɛ me nua mu yɛ bɛka yɛ kɔ nyinaa yɛ sɛbi yɛ mu bi sɛ deɛ yɛ yɛde da hɔ Wontumi ndaadaa yɛn, nanso yɛdaadaa binom. Ɛdeɛn bɛn anammɔn na mpanimfoɔ tu afa ho? Sɛdeɛ mokaeɛ yi, obi ba TV so a, sɛbi, obi a n'ani nna hɔ no, sɛ sɛnde one, wei bi a sɛnde 1 million na ama wo 13 million anaa 20 million. Sɛbi, nipa no sɛ n'adwene mu nna hɔ nti, ɔbɛsɛnde. Ate wɔ anammɔntuo bi a ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ no tu fa wɔn a sɛnde ma mensɛnde TV foɔ ne ho nnoɔma no ho. Na ebi ɛborɔ kɔ sɛ na ɔka Sam, Sam George, ɔyɛ adeɛ, ɔyɛ si anammɔn no, Ghana politics no, politician nhu adekorɔ. Ɔbɛyere ne ho ara bɛyɛ kakra na wagyae. Ɛsɛ sɛ wɔtu anammɔn fa ho. So wahu? Nanso yɛn nso yɛtu yɛn fo. Yɛtu yɛn nkurɔfoɔ fo sɛ sɛbi, sɛ nipa no wɔ 1 million a, na ɔde hɔ 10 million anaasɛ 20 million a, nka ɔmfa mma n'abusuafoɔ. N'abusua mu, hia bɛn na ɛwɔ mu sɛ wowɔ abusua, na sɛbi ebinom adwene ha nti na wɔasɛnde, na wɔrebu mo, na wɔrebu mo, na mode aba nhyira? Na deɛ nhyira deɛ woba a, yɛbɛka bi ama wo. Ba mama yɛ mo sɔɔsɔ mo so, momfii wɔn koraa. Ae, na Engineer Kadu wɔ hɔ deɛ. Alright engineer deɛ ɛwɔ a w'ani tua sɛ Kumasi sɛ wantie wo bra wontie baabi a engineer Kadu gas oven awia yi ma menkyia me boss papapaa hello mefa last two na yɛkɔ ano no hello. Good afternoon Ɔhemaa Benewaa. Good afternoon Kwasi. Yeah, mede wadi atifi atɔeɛ mantam. Yoo, yɛnkɔ a. Yeah, in fact, yɛnim sɛ ɛfɛn sɛ ɔbra deɛ yɛ mo di na mo siesie biribiara nti yɛn nua baa na ɛfɛn sɛ ɔbaa hɔ no yɛ mo nsɔfo na ɛfɛn sɛ mo fa asomdwie mmra na mo nka amoako mo nhwɛ amoako ei case no deɛ ɛfɛn sɛ ɔhema na ehu paa wotu baabi na ɛfɛn sɛ obi tumi ɛkɔyɛ wei nyinaa na ɛde hyɛ ɔsɛ ɛwɔ sɛ nti ɛbɛsrɛ yɛgye mu di sɛ ɛfɛn sɛ ɔbra deɛ ɔbra get results. Monhwɛ na mo solve no biribiara nso asomdwie. Ɔhemaa wo ne Nyame nyɛ adwuma meda ase. Meda ase. Hello. Odehyeɛ. OP. Na mo te sɛ asomdwie nka mo. Nyame Adom asomdwie. kura yɛ mu o. Hwɛ wonim biribi. Kuruma na nsɛm ha o. Mede hyeɛ busa busa bɛtumi ama sɛ wɔn sɛ bisa bi atopabuo obi na kyerɛ no. Ok obisa wa sɛ wɔsi atopabuo obi na kyerɛ wo anaa. Dabi da. Big man obi na kyerɛ wo. Dabi o. Niwa na wosua w'adeɛ. Let's go. Niwa na wosua w'adeɛ. Saa saa. Obi ankyerɛ obi aba wo ba wobɛhu yɛ. Aso Adom TV mewɔ mo station no na ɔmo yi bi. Woyɛ sure? Oh wode ha yɛ kwa hɔ de ma me nkɔ m'anim na ɔmo yi bi. Obi etie me boa a ɔmfiri na wade ase anadwo. Deɛ wei wɔfrɛ no home demonstration. Wo deɛ ɛno nkonkɔn hɔ no papa no ɔte hɔ no sɛbi hɛ wɔn wahyɛ abufuo koraa ɛnɛ ne wode wanyina duru yɛ na ne bi abɛyi bosia gye no ɛyi tv so bosia gye ne tv so ɔho ɛna saa saa tv no ho mpanyinfoɔ no nkasa deɛ o na mo ni mpanyinfoɔ no nkasa deɛ amanyɔfoɔ no ankasa TV ɛna nipa di nsɛmfo saa wɔ so no. Program yi a mo yɛ yi, ebebe na amanfoɔ sɔre tia tan ɛna ɛna mo na mo di awale sɛm. Hwɛ, wawale, hu wale yi a ho, ɛmɔ ɔhema anim. Wo sisi obi di a bɛbɛ ɔhema anim. Wo te aseɛ? Ɛne mahu na kɔ so no, Sam George, wahu. Wo, wo, ɛfɛ ne sɛ, wo position, wo kasa bebree, gba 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 gba. Wo ba de bɛ na wo yɛ. Oh, ɔma na atim na sɛ mo de, mo de nipa adwene di agorɔ. Oh na nsɛm hunu te sɛ kuroma mpanyinfoɔ no sɛbi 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 wɔn hwɛ ɔhema wonka deɛ wobɛka deɛ yɛnka nsɛm hunu nko ara na wɔde kyerɛ ɛ ɛ ɛyi kuromafo. Abo Ɛyi tete TV no break wɔn hu tete TV no break. TV no TV no wɔn hwɛ bi ne kɔ so na wɔn nim kuro na esi ɔhema wɔn wɔn nyinaa wɔn yɛ awɛ o wɔn yɛ awɛ. Yɛ sɛ yɛsɔ ano. Masa wɔn nyɛ careful na awerɛtɔ nyame nsɛm nyame nhyira mo. Nhyira mo nso paa obi agya message. Morning show mpakyɛw meyɛ morning show anka mete ha yɛde mba sɛ media ware sɛ menyɛ politics but nneɛma a ɛha ɔman no ɛno ho asɛm ɛna yɛka we just want to fix yɛse dwumadie no yɛ ɔbra deɛ a biribi a ɛka abrabɔ ho biara yɛbɛtumi aka fa last one na yɛ. Eh, madam mpakyɛw ma hi. Megye wo so me dɔ, wo din, baabi a wofrɛ fi? Ah, yɛfrɛ me Seidu Adam, mekasa firi Nyakoma. Ok, mpakyɛw Adaroma ma wo radio no nkɔ fam ma me na mente wo nka yie. Yoo, mpakyɛw, eh, metwe me ho kakra. Eh, mpakyɛw mehia wo number paa serious na nka mpɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ. Wahu. Mepakyɛw, why? Odidi. Yo, ɛneɛ mede number yi ma wo nti bobɔ why, fa to so na twerɛ na yɛ a wafrɛ why. Mpakyɛw yoo. 0534 186209 0534 186209 Me ti mu biem. Mafrɛ saa ɔmo nfa. Mafrɛ Oh. saa saa line ae mafrɛ saa ɔmo nfa. Nti nka waa wo line bi a nka bɛyɛ me dɛ paa. KD fa phone no brɛ me ha. Yɛ me me wo deɛ san frɛ yɛbɛfa sisi a mesrɛ why. Mpakyɛ yi. 0534186209 Pakyɛw sɛ wo frɛ na ebi a yɛnfa bi a na ɛyɛ anadwo a nipa ada bɛ awia deɛ ɛsɛ sɛ mo fa mpamokyɛw production team mesrɛ mo complain na abɛduru headquarters no mo hwɛ yie. Yɛnkɔ fa last one ɛ na ɛnɛ sɛ yɛsɛ yɛbɛpɔn 4 anaa 5 yɛnkɔ hello. Hello good evening. Good evening me dɔ wo din baabi a wofrɛ fi. Vɛ Mister Manu me kasa firi Kɔnɔwɔ. Yoo me dɔ mpakyɛw yɛntie o. Me me kakra a mɛsrɛ Honourable Sam John ne sɛ, wohu sɛ adeɛ no a yɛyɛ no nyɛ politics, ɔman no yieyɛ ne nyinaa yɛpɛ. Ɛduru ntumu ntumu kwan a ɔfaa so ɔgyinaa parliament sɔre gyinaeɛ no, saa adwuma wɔ ɔnyɛ saa adwuma no ma Ghanafoɔ. Ɛkwan bi a ɔbɛfa so ɔbɛtumi anya ahoɔden ne ɔpɛ pa na wɔn a wɔte TV so yɛ saa nneɛma nyinaa ɔbɛtumi asi ano kwan. Ɛba saa ɛbɛma yɛn nkwadaa no because ɛnnɛ hwɛ nkwadaa a ɛtotɔ cars akɛseɛ ne nyinaa TV so na wɔtena yɛ saa nneɛma no. Hwɛ nkwadaa a ɛyɛ sakawa ne nyinaa TV so na wɔyɛ saa nneɛma no. Hwɛ kwan a nnɛ mmaayewa fa so nya sika ne nyinaa TV so. Yɛbɛsrɛ Sam George ɔmfa ne nan nsi fam na TV foɔ no yɛ saa nneɛma no nyinaa wɔntumi mfa ne nan nsi fam na wɔmmra saa nneɛma no. Ɛba saa nkwadaa no obiara bɛpɛ adwuma ayɛ because wɔnim sɛ ɛnɛ wɔmpɛ adwuma nyɛ. Wɔnim kwan a wɔbɛfa so wɔbɛnya sika no na wakɔtɔ kaa na wɔde nhu adwuma akwadaa no yɛ. Wɔbɛfiri ɔmaame ntumi nka, ɔpapa ntumi nka because wɔn na nim kwan a wɔfa so nya na akwadaa no ɔde kaa no abɛsi hɔ. Nhu adwuma a ɔba no yɛ. Nso meanwhile na wakɔtɔ kaa na ɔde abɛsi fie. But sɛ Sam George tumi de ne nan si fam na ɔyɛ saa no, mmaamua no bɛtumi ayɛ dɛn afa adwuma ayɛ. Meda ase Nyankopɔn nhyira bye bye. Me nso meda ase fa last one ma me na mepɛ sɛ ɛkɔ so wɔ TV no so ne sɛ yɛkɔ ano no. Hello. Hello, Wanyima bi. Dramani. Ghana fo nyinaa tia adwuma pa a wɔbɔ ma Ghana man. Na wo te sɛ? Oh, Nyame adom na mo nso ɛ? Yɛ ho yɛ, na ɛsɛ awaresɛm no ɛ, ɛkɔ yie? Oh, maame. Mo afrɛfrɛ me a, bi koraa gye sika koraa nso mo amba. Ah, ebi mo nso asan agye sika no biom. Sɛnde sɛn na ofiri he na ɛba? Wo se? Wo sɛnde sɛn na ɛmaa nipa no? Baako, ba, ɛɛ, eh, baako firi Kumasi, the 2 million. Baako nso afiri ayɛ kuro no kɔ adesɛn fo Boase, 1.2. Mefrɛ no koraa wɔmfa. Mesoma yi m'ani. Mɛnya obi wɔ Kumasi ama no aba, wo deɛ sɛnde 500 brɛ me aa, mede no bɛba, why? Ma mentie o. Ayo mate. Eh, maame, ɔn papa na wobɛtena hɔ nom no, ɔn na ne nda hɔ. Na wote hɔ nom, ɔn na wɔhu obia na wɔsan sika de ama no. Ɔn wɔ sika hwɛ, papa, ɔsɔ ne nkɔda wae. Ɔnyɛ adwuma yɛ. Bro nya nyɛ adwuma. Oh w'ani da hɔ deɛ. Wo bɛ ka no korɛ wate. Wa sɛnde 2 million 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 mienu asɛnde 1.2 sɛ obi nfrɛ ɔbo ase mmra. Hey big mama. But wo nso wo case na case o. Ah na me de me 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 de yɛ adeɛ. Hey. Me sɛ ɔba saa send me message saa na me sɛ mo mbɔ sɛ yɛ. Okay, abusuafo, ma yɛtwa yɛn ho yɛde yɛn nkratoɔ kakra yɛba a yɛbɛba ba bɛtoa so ɛnnɛ dwumadi a na ɛrekɔ soɔ no nti yɛbrɛ no yɛbɛtwem kakra ama no akɔ n'anim ɛno nti mepakyɛw sɛ wohu sɛ yɛda so da TV no so a na ɛyɛ dwumadie no a ɛda Adom TV no ntia Enti taa mu twuku yɛn pɔn yɛ koraa afei na yɛretwa yɛn ho yɛ first ntwaho ɛna yɛrekɔ yi yɛbɛsan aba. Nhyira.